no deɛ, ɛyɛ me ara na ɛda so kuta no. Nti mesan kɔɔ ɛkɔ ka kyerɛɛ madam no sɛ, sɛbi deɛ ɛrekɔ no, sei ara na ɛrekɔ. Nti ɛmaa madam no, ɔyɛɛ n'abufu pa ara, ɛma no bɔɔ lɛtɛ maa me sɛ memfa mmra Central. Na sɛ barima no se wɔɔden a, yɛduru Central hɔ na sɛ wɔse wɔɔden a, ɔno wɔbɛhyehyɛ mmara ama no, wɔhyehyɛ mmara no ma no hɔ na sɛ wɔse wɔɔden na sɛ wɔmma a, ɔno ankasa wɔbɛhu deɛ ɔbɛyɛ. Enti mede lɛtɛ no baa hɔ maa yɛkaa ho asɛm. Sɛbi na me medwene sɛ barima no nni sika anaa wɔnni bi, enti nka mɛyɛ biribiara bɔkɔɔ ama barima no. Nanso mede adwene a mede dwene maa barima no nyinaa no, sɛ barima no ne me kasa a, ɔhunu sɛ me no, mentumi nyɛ hwee, nti no mede kɔeɛ koraa, yɛntumi nyɛ hwee. Ɛno koraa nkɔnkɔ da. Na mebaeɛ na meduaduam na menyaa ɛdan sɛ nka barima no mmra na nka ɔmmra na yɛn nyinaa yɛntena. Ɔpɔn deɛ wayɛ me Wonyaa nyinaa. dan sɛ wokɔ kɔhae dan. Mekɔsrɛɛ me maame baako. Ɛnam sɛ mehuu no na mekaa m'ahiasɛm kyerɛɛ no na ɔse ɛdan ne fi ɛdan wɔ hɔ yɛasi awie na obiara nte enti memmra na mma mɛtena mu. Mefaa no sɛ dɔpɛ ne bi na mekɔkɔtenaa mu. Enti mekɔe na mefrɛɛ barima no sɛ bra Bra me yɛntena mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobɛtumi ayɛ adwuma de Deɛ aboa wɔyɛ me. wo deɛ ɛneɛ yɛ a Deɛ wɔde ɛyɛ hyɛ a wo nyinaa wɔahyɛ akyi. me nyinaa akyi no. Wo ara woakɔpɛ dodɔ prapra mu sɛ Yes, bɛka ne saa. ɔmmra me yɛntena mu. Me ne barima no aba aba abɛtena dan mu. Madam, nnamfosɛm a wɔgu so yɛ no me kurom hɔ no a still abrabɔ bɔne no a wɔbɔ no kurom hɔ no, ɛno ara na wɔsan de abɛtena saa Kwadua Apagya kurom hɔ. Kyerɛ sɛ, wɔfa wei adamfoɔ a, menka ho asɛm. Sɛ wɔfa no adamfoɔ nso na ɔne no kɔyɛ adwuma ba a, Gye sɛ dɛm na mehu sɛ boy yi gyina. Enti eduu last time bi sɛ wɔsɔre yɛ no the whole day madam, boy no sɛ ɔne wo ko a ɛneɛ ɔmmɔ bɛ na wɔtwe fa no ɔnkasa ho a ɛneɛ kapene deɛ ɔmmɔ obi. Nti me ne nkwadaa no yɛretwe firi anɔpa pa kɔpem anwummerɛ. Na me meyɛɛ no na mahu sɛ mese merekɔ kurom akɔtɔ ɛmo bi ama nkwadaa no. Meduu hɔ na ɔne n'adamfo gyina baa mu gyina nam ho a sɛdeɛ wɔretɔ. Na madam Nyame anim nokorɛ ni na mehwɛ sɛdeɛ ɛsi yɛ no a na nkwadaa no tiri si hɔ me no a mede abufuo kɔ wuraa baa mu hɔ. Ɛnna mekɔka kyerɛɛ no sɛ, Wosɔre anɔpa yi sɛ na woayi ama nkoraa, wonyii hwee mmaa nkoraa. Nanso seesei woatumi aba abɛgyina baa mu ha na worenom nsa. Madam, me ne kunu no deɛ, menim sɛ ɛnto ho deɛ, ɔmfa nni agorɔ. Deɛ ɔpɛ biara, ɔka kyerɛ me. Ɔdi m'atɛm ara ma ɔno ahu sɛ wadi m'atɛm. Afei ma n'adamfo a ɔsan ka ne ho koraa no, ɛsan wɔ n'adamfo a ɔne no nom nsa kɔgyina hɔ nom saa nsa no nso dii m'atɛm ara ka kyerɛɛ me sɛ ɔbɛbo me. Ɔbɛbu me wɔ bɛ anim hɔ nyinaa. Okay. Na nti me manka hwee. Nanso seesei madam mepakyɛw deɛ mepɛ sɛ meka ne nyinaa ne sɛ, seesei no me mabɛpɛ dan de bɛrima no abɛtena kurom hɔ. Seesei bɛrima no aba abɛyɛ kurom hɔ nyinaa hene. Seesei bɛrima no yɛ. Wɔn mesere hene. Ɛbi a hene nkɔsɔ hene. Menim sɛ abrabɔ bɔne nsa nom ne ni abrabɔ ɛho abrabɔ ɛna ɛsɛ wɔbɛtena yɛ wɔde yɛ. Wɔ aber a me so suban no a okuta no no, me so memmpɛ saa. Osian dɛ me metse hɔ no, me maame me papa ammfa saa adze no abrabɔ no anntsetse me. 87.9 FM na wa wohwɛ wo berɛ no a wotumi sɛ ampa 12 abɔ apa ho sema 43 akoma mu nsɛm berɛ na asoɔ yɛ abadwafoɔ yɛatena aseɛ yɛ a yɛde ɛbrɛ mu no na ɛnɛ wia yi akoma mu nsɛm dwumadie yi a wotie no na meka kyerɛ sɛ yɛtwi deɛ bɔ Nyankoropɔn na ɛtie dwa soɔ Ɛna me maame akosua me si ne nan soɔ ɛna ɛɛm medi dwuma no ɛno nti no bɔ mmɔden a na wo nso baabi a wowɔ bia no ɛka yɛn ho baabi a wɔ bia titiri ne bɛnkyɛ yɛn mpitiripi ne mpatrapa bɔ mmɔden a sɛ wobɛka yɛn ho ɛɛ ne titiriw ɛyɛ hyia wo bisi asefoɔ ɛna afei nso no ɛyɛ kɔdeɛ pagyafoɔ ha mommɔ mmɔden a sɛ mobɛtwe abɛn mo radio no anaasɛ mo tv no mobɛkyerɛ ne mu no mohwɛ deɛ ɛkɔ soɔ. Na sɛ wonim Akoma nsɛm no mu FM. bi a, ɛberɛ a yɛrebobɔ so akɔ, yɛrebobɔ so akɔ no, na kyerɛ sɛ woafrɛ na waka akyerɛ sɛ deɛ aberanteɛ yi reka no anaasɛ deɛ ababaa yi reka no sei pɔtee na ɛteɛ. Hwɛ, yɛmpɛ deɛ ɔbɛdi adansekurumu, deɛ wɔnhunu yɛ wɔbɛka, Nyame anim nokorɛ nie. Sɛ wodi adansekurumu a, Twɛdeɛ mpo Nyankoropɔn mfa ho nkyɛ wo. Ɛno deɛ. Kae hunu sɛ wodi adanse koro mu, obi ahu wo a, Nyame deɛ wahu wo. Ɛno nti sɛ wonim sɛ adanse koro mu paa na ne wayɛ ready afa wo phone sɛ ɔbɛdi a mpakyɛw bɔ mmɔden ara fa wo phone no fa to hɔ. Yɛpɛ deɛ wɔbɛka nokorɛ paa yɛ a ɛwɔ asɛm no mu de akyerɛ yɛn na yɛatumi de yie ato yie. Nyame nhyira wo. Dwumadie wohwɛ bi wɔ Kings TV, Oseikrom TV, Onua TV ɛna afei Ɔdɔ TV ne nyinaa ɛwɔ Multi TV no so. Na sɛ wo phone so na ekura wo a, ɛneɛ bɔ mmɔden ara ne kɔ Facebook live, Akoma 87.9 FM, Akoma Akoma FM. 87.9 FM Facebook live no no no. Na mmom YouTube nso yɛ Akoma 879 FM, Akoma 879 FM, ɛno yɛ YouTube. Ɛno nti bɔ mmɔden ara na ɛkɔ so sisi a, na sisi akora deɛ o, Ɛneɛ sɛ mede m'ani kyerɛ Facebook hɔ a, wotumi sɛ, oo, yɛaboa dan mu papaapa. Ɛneɛ Shara sɛ woakoto, sɛ woakoto gyina so deɛ mu ɔden paa. Ɛna Shara baako, Doris Mensah, wɔne deɛ wɔatwerɛ "Please share, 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 share" no nkoa no, ɛnyɛ asɛm nketewa. Ɛbɛɛ hanu ɛna Doris Mensah, Nyame nhyɛ, wɔde ato soɔ. Na ɛyɛ Abɛfɛ Bonale Listowel, wɔn nso wɔde ne deɛ ato so, wɔhwɛ bi deɛ mu ɔden paa. Ɛna Hana ɛda so, Hana Abladoku, wɔn nso gyina so. Lila Anna ne Benfo ogyina so. Kyei Baafo Rebecca ogyina so deɛ mu ɔden. Sarah Naomi Beniako ogyina so. Sarah Adwoa Akoma Ahema FM. Delis, wɔn nso gyina so. Priscilla Ndwomɔ, ɛneɛ emu ɛden. Regina Ɔsɛe gyina so. Georgina Rains, Georgina Rains, wɔsi wɔhyɛ saa ama ne nanfofoɔ mu nso hyɛ bi. Georgina, yɛtwa purusɛ na awia yi. Priscilla Ndwomɔ, ɔno nso gyina so. Fidaios Adam, Fidaios Adam, wɔn nso gyina so, emu ɛden. Abugli Alice gyina so. Saa so ɛna Kwandam one, Kwandam one, wɔsi "Hi family, share, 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 ɛyɛ feelings." Nokorɛ paa, ɛno nti mo hyɛ. Ɔsɛe Dennis gyina so deɛ emu ɛden. Vicky di Royal, Naben Dog ogyina so ebi. Maame Aba Adepa, wɔn nso gyina so. Richard Kofi, Gloria John, Nana Ama Margaret Opoku, Solomon Kwabena Efa, wɔn nso gyina so. Nana Akosua Sika Papokuya, wɔn yere gyina so. Akosua Akoma May, FM. wɔn nso gyina so. Nnipa dodoɔ no na gyina so. Yɛda mo ase papaapa. Yɛwie bɛkɔ YouTube nso na emom no, hyɛ ne nso ɛma me sɛ saa abere yi ne mpempere yi nea wahyɛ me ataadeɛ yi a mete radio yi so, TV yi so, na afei mi di akoma mu nsɛm dwumadie yi ama mo no, ɛyɛ Josie Fashion. Nokwasɛm, Josephine ɛbɛpam wɔ ataade deɛ ma wedding, engagement, party, ɛyie wɔ Friday, wɛ wɔ adwuma mu, wɛ beebi a wokɔ bi ya ne kuro bi a wɔsɔ ne ama na ne kuro bi a wɔsɔ. Sɛ wohunu style bi na sɛ ɛfɛ, wohunu sɛ mehyɛ style bi nso na ɛfɛ, twa na ɛfa WhatsApp Josie, ɔbɛpam no kamakama yɛ a wonya ho asɛm nka na wɔde ama wo. Iraq, Afghanistan, India, Kurdistan, ɛhene fasta na awɔ mezɛwa da wode sɛnde no a, yɛbɛpam no afei DHL ɛde abrɛ wo baabi bi a wowɔ bi a. Ɛno nti bɔ mmɔden a ɛyɛ Josie Fashion, ɔwɔ bɔm so, Kumase bɔm so ha yi, wɔne Meet Me There Sport no ɛna Akoma ɛdi FM. nhwɛ no mu. Frɛ Josie Fashion ɛwɔ 0243 433 465, 0243 433 465. Awia yi, enyumakuo yɛ a asɔ yasene na yɛde akoma mu nsɛm dwumadie yi ɛbrɛ wɔ dɔso. Oliver Syria Mix, ɛyɛ Tom Brown papapaa. Yɛakyɛ sɛ ɛnɛ mekafo ɛde ama wɔ abusua no nyinaa edi Tom Brown yi bia tumi nsa pa. Wei yɛ transmogrified Tom Brown ɛna wudie no. San so na manso ɛba nka na gɛsɛ menka kyerɛw sɛ yadeɛ bi ade nne yi adokoro wuo sɛ bi akɔkɔ no adokoro abɛ bɔn mmɔdeɛ tutu mirika ma anam ɔto brɛ na yɛbɛtutu yadeɛ no ase dekudeku deɛ ma wo. Ɛneɛ taabea taakum ɛmɛɛmɛ yi ane taabea taakum musi yei na kyerɛ sɛ yɛhunu sɛ mpa ɛmɛɛmɛ gyina wɔnom nan so bɔ adwuma wurawura mi efiri wɔnom mi wura. Ɛno ano no, bɛrima deɛ fa abere ni agorɔ ɛbrɛ no so saa deɛ ni ɛni gya Akoma FM. ɔtumi ah bia yɛ kɔrɔ saa na ntumi sɛ mpa wɔbaa no abere bia no ntumi sɛ daddy, ɛdaddy saa pɛpɛɛpɛ. Ɛno ti Time Herbal Center de Time Herbal Mixture no ɔbɛ time malaria bɛkɔ na KG herbal capsules nso ama wɔn ahoɔden soronko na atl nwa ayɛ fɛ. Wɔahuhunu tuma no ani da hɔ na n'akua bɛba wobɛhunu ne deɛ hyɛ no ani da hɔ. Ɛyɛ atl 100% cotton fabrics ɛne yɛkafo ɛde ama wɔ. Na 21st Sound Clinic deɛ, yadeɛ bi a yɛfrɛ no sciatica ɛyɛ papaapa na yɛn ɛna yɛyɛ yadeɛ sciatica ne sa no mu experts. Saa nso ɛna ɛnɛ yi baa o ba ɛne yɛ Baa Herbal Center, Baa Herbal Center, Baa Herbal Center. Bɔ mmɔden anabrɛ na wotumi sɛ mpa yɛde abibiduro sɛ yadeɛ ɛma yadeɛ so feel. Piwak Natural Health, yɛn ɛne yɛde 3P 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 garlic mixture no Akoma abɛdwa so. FM. Ɔmanfoɔ di ho adanseɛ wɔ nua te hɔ a yɛ dan pomasom nonom na abɛhunu sɛ yadeɛ ho kyerɛ no sɛ wɔnom 3P garlic mixture no. Nnwumakuo wei ɛne nnwumakuo aka pii ɛna wia yi wɔnom asɔ yɛsene a yɛde akoma mu nsɛm dwumadie no ɛbrɛ wɔ. Ɛnɛ ɛyɛ continuation, yɛtoa so. Ɛnura Yɛne yɛn nua baa Afie Kyaa na ɛdi nkɔmmɔ akoma mu nsɛm dwumadie so, na yɛkɔ ahoma no so ne yɛn nua bɛrima Kwaku Fosu, ɛyɛ Abena Kyaa kunu, twetwe nkɔmmɔ na na ahoma no mu nyɛ nti yɛante no yie. Ɛnɛ deɛ bɛrima ɛna de ɔse ayɔyɔ, wɔwɔ fie ha live, mmarima sei ɛna mepɛ wɔn mo asɛm no, bɛrima a wɔbɛtutu ne nan firi baabi a wɔwɔ na wɔba no na ntumi nsa mpa bɛrima no wɔwɔ bi ka. Ɛno nti Kwaku wɔ ha sei. Na yɛma ne yere Afie Kyea asɛm a ɔde baeɛ no, ɛno ɔkaa ne deɛ. Ɛne yɛ Kwaku tɛn. Nanso ebia na afei na woretie bie. Ɛnora wantumi ante bi. Sɛ ɛbɛyɛ a wobɛte asɛm no ase na woahunu n'anisoɔ nti, Afie bɛbɔ asɛm no tɔfa na afei yɛato sɛmpa de ama yɛn nua bɛrima Kwaku Fosu. Afie Kyea. Madam. Ọba pa me mu aha. Eh, so madam. Hey, afia dwodwo. Afia wa dwodwo. Aha. Enura sɛ mefa sɛ baabi a ne yɛwɔ na yɛba ha no. Enura ne yɛwɔ outdoor, ɛnɛ yɛwɔ studio inside. Ɛnɛ deɛ wo ne me obi ani abɔnten hɔ. Enti ɛnɛ na ahye no bɛkɔ soɔ. Na asɛ ahuhunu kwaku no. Asɛ wamelo. Mepakyɛ ɛnyɛ saa. Anaa ne huhu atɔ so. Ɛnyɛ saa. Anaa ɛnu asɛm na bɛka na ɛnyɛ nokorɛ. Mepakyɛ ɛnyɛ saa. Oh saa ho. Nti vim ne da so gyina mu. Ɛwɔ mu. Afia. Madam. Bɔ wama ne yɛn. Ah, mepakyɛ o. Akoma FM. FM. Na mepakyɛ me ne na firi yɛ kurom hyɛ wo besi ase. Na mepakyɛ me me hu no sɛbi na medii kan ne barima bi tenae. Baa barima no, mehwɛ nneɛma a na ɛkɔ no a, megyaee na agya metenaa me baabi. Nti mebehu Kwaku Fosu no na ɔyɛɛ sɛ ɔne me bɛtena. Ɛna me ne no tenaeɛ. Nti me ne no tenaeɛ sɛbi abrabɔ a wɔbɔ nyinaa, wɔyɛ nyinaa, me, me, ɛyɛ m'ani, m'ani, m'anim dada. Ɛnyɛ obi a adeɛ a menim, menim ne nyinaa dada. Nanso me kunu no, mefa no sɛ bi a sɛbi yɛgye obi Akoma adeɛ yɛ FM. na ebi a yɛnye nsɛɛ no. Deɛ ɔteɛ biara no, nka me ne no bɛtena hɔ na anka agya yɛabɔ bra. Na me kunu no, sɛbi nnamfosɛm ne nsa ne nneɛma a ɛyɛ ne dɛ nti no, ɛnam sɛ wɔyɛ adeɛ na mekɔka a, wɔntie. Na wɔne me ko nso so a, wɔtumi ne me ko di m'atɛm. Enti wɔdi m'atɛm to me ho paa, Nyame anim nokorɛ ni, a ɛnyɛ asɛm ketewa. Wɔato me ho ara ma wɔno ara n'adamfo koraa a sɛbi wɔno ne me na ada tumi gyina hɔ ka kyerɛ me sɛ me me kunu se Ɔne me da a, gye sɛ ɔkata ɔkata ne hwene. Asɛm wei, Nyame anim. Na me kunu no nni hɔ, ɛna me barima no ne me koeɛ. Ne nyinaa nso gyina sɛ na barima no ne me adi kan ako. Baa ne ɔma yɛ wamma yɛ akɔnhoma sika, nti na merekɔ akɔpɛ no. Mekɔeɛ na ɔne ne nnamfofoɔ no na ɛte hɔ. Ɛna me me mekɔɔ ma me kunu no hɔ a me ne no rekasa no, me kunu ne me nyaa akasakasa wɔ hɔ. Ɛwieeɛ no, ɛmaa n'adamfo no nso de abufuo sɔɔ so ne me koe. Ɛma adeɛ kyeeɛ no, ɔno no yɛ fiewura na me kunu no hann dan wɔ ne fie. Ɛmaa nnipa no dii m'atam too me ho. Ɛnneɛ ɔkaa bi kyerɛɛ me, me nso mekaa bi kyerɛɛ no. Nanso deɛ ɔka kyerɛɛ me a ɛyɛɛ me ya kyerɛ me sɛ me me kunu se ɔne me da a, gye sɛ ɔtua ne hwene. Nti ɔkaa saa asɛm no kyerɛɛ me no, Nyame anim, ɛyɛɛ me ya yie. Me nso mennim sɛ nipa no, me ne no nyɛɛ hwee da. Na me me kunu na me ne no da. Nti sɛ barima no atumi aka saa asɛm no akyerɛ me deɛ a, Na ɛsɛ sɛ mibisa me kunu. Aha, na ɔrepɛ akyerɛ sɛn? Wobisa ne mu sɛ wo kunu se wɔne wo da a, agye sɛ otua ne hwene no, aseɛ Madam, kyerɛ sɛn? mepakyɛw, me deɛ, deɛ barima no ka kyerɛɛ me ne sɛ, Wo kunu koraa se wɔne wo da a, gye sɛ ɔkata ne hwene. Mennim deɛ nti a ɔkaa saa, sɛ bi a sei anaa sei, me deɛ, deɛ menim ara ne sɛ aberanteɛ no kaa saa asɛm no kyerɛɛ me. Nyame anim nokorɛ no, ɔkaa no, ɛyɛɛ me ya papa. Enti me meyɛɛ m'adwene sɛ me kunu ba a, Ka mɛbisa no. Akyire no, barima no ka kyerɛɛ me sɛ meba fie hɔ a, ne fie so so na na me kunu no teɛ, nti meba hɔ a, wɔbɛpira me, wɔbɛtwitwa me. Nti wɔkaa saa asɛm no kyerɛɛ me, Nyame anim. Ɛyɛɛ me ahomete. Nti wɔtumi bɛgyina efie no anim, me nso me ne ne fie no yɛ opposite, wɔtumi to me ho ara to me ho bɛyɛ 3 days, na barima no da so to me ho. Nti wɔto me ho na Ɛyɛ wo kunu adamfo me no. kunu adamfo no. Ɛhɛn, nti bɛyɛ hunu sɛ wo kunu adamfo. Me kunu adamfo no, nti Nyame anim, wɔto me ho saa maa me kaa sɛ, sɛ manhwɛ yie a, ebia wɔbɛtumi apira me wɔ abere a deɛ wɔreka no, wɔte soɔ nti mekɔyɛɛ case wɔ Abuakwa ɛma wɔn ba bɛkyee abranteɛ no. Nyame anim me, wɔn bɛkyee no ahomakye no, mekɔɔ me kunu hɔ na mekɔka kyerɛɛ no sɛ, asɛm ne sei ne sei, ne ɔno ɔbae, Asɛm wɔdii kan sei ne sei tee, ne sei ne sɛn? wɔdii kan tee sɛ anwummerɛ na ɔbae, wɔdii kan te sɛ me fie wura no ne mako. Ɛma mekyerɛ ne nsɛm no mu nyinaa sɛdeɛ ɛsi baeɛ, wɔnim ne nyinaa. Ɛnna mesan bɛka kyerɛ no ahomakye sɛ, Makɔ akɔ, sɛdeɛ ɔse ɔbɛku me anaa ɔbɛpira me nti, makɔyɛ case sɛ wɔn mmra mmɛfa no, ɛfiri sɛ mentumi mma, menim sɛ fie ha so na mebɛda, mentumi mma hɔ wɔ berɛ a ɔbɛpira me. Me kunu ka kyerɛɛ me sɛ, Adɛn nti na me merekɔyɛ case no manka ankyerɛ no? Ɛnna mese, Ɛno deɛ mantumi anka ankyerɛ wo, nanso so makɔ akɔ akɔyɛ. Enti Nyame anim, me kunu no bo fui yie sɛ makɔ akɔyɛ saa case no atia aberanteɛ no. Enti adeɛ kyeeɛ no, me kunu ka kyerɛɛ me, gyina m'anim ka kyerɛɛ me sɛ, Wɔbɛkɔ akɔyi aberanteɛ no, wɔn ba akɔgyegye sika kɔyi aberanteɛ no. Wɔne me wɔ abɔntene, nyɛ nyɛ sɛ fie koraa. Sɛ wɔba akɔyi aberanteɛ no. Enti wɔn a na me ne wɔn wɔ abɔntene wɔn kɔka kyerɛ me sɛ, ah, na adɛn na wo kunu, obi ayɛ wo adeɛ sei ne nti wɔtumi san gyina w'anim sɛ wɔbɛkɔ akɔyi aberanteɛ no. Sɛbi me nua no a ɔdi m'akyi nyinaa nso so na wɔn ne wɔn nyinaa na ɛwɔ hɔ. Ɔkae, me deɛ me anyɛ me ya. Nti me medii kan kɔɔ Abuakwa hɔ. Mekɔeɛ no apolisifoɔ no ka kyerɛɛ me sɛ, Wo kununom aba ha sɛ wɔrebɛbue aberanteɛ no. Na yɛte kaa anim koraa a yɛreba no, nsɛm a aberanteɛ no reka ne kaa anim no, na ɛnyɛ asɛm papa. Sɛ wo kunu paa ni na watumi asan adi anim sɛ wɔbɛbue aberanteɛ no deɛ, ɛnneɛ wo kunu hwɛ no yie. Kyerɛ sɛ wɔnni wo ho adwene papa. Apolisifoɔ no deɛ Apolisifoɔ wɔseɛ no, no no. mpakyɛ wɔka kyerɛɛ me saa. Sɛ deɛ me kunu atumi adi anim, deɛ aberanteɛ yi ayɛ me nyinaa ne nsɛm a waka akyerɛ me nyinaa, sɛ me kunu asan agyina hɔ sɛ wɔbɛbue aberanteɛ no deɛ a, Na sɛ me kunu nim sɛ wɔwɔ me ho adwene papa a, obetumi ayɛ saa adeɛ no akyerɛ me. Enti me kunu yɛɛ sɛ nka wɔmfii me. Mekɔtenaa hɔ, ɔyɛɛ sɛ nka wɔmfii me kɔ. Wɔn de wɔn pɛ bɛkɔ akɔbue aberanteɛ no afiri ayi no mu. Baa wɔn kɔɔ, wɔka kyerɛɛ no sɛ gye sɛ wɔn aba m'anim abɛpɛ biribi aka akyerɛ me ansa, ansa na wɔn abue aberanteɛ no. Enti Nyame anim, me kunu baa me, afei deɛ ɔbaa m'anim. Saa tam no ɔne me ako nti, ɔmpɛ sɛ ɔbɛkasa me nti ɔbaa m'anim ne me bɛkasae. Sɛ menya abotire na mewɔ kan na mempɛ sɛ mɛtwe ama aporofo ahu sɛ ebia mimmu barima no nti no, me ne no antwetwe pii. Ɔkae na migyee mu maa no na wɔbee aberanteɛ no. Nti yɛde aberanteɛ no kɔɔ fie no, wɔkaa sɛ anka yɛnkɔsiesie na sɛ ka biara a me kakra a mabɔ biara no, aberanteɛ no mfa ma me na anka meyɛ. Yɛkɔduruu fie a wɔfrɛɛ asɛm so san tenaa so a, aberanteɛ no se me kunu de ne dan ka nti wontua sika no. Nti wɔde sika no a wɔsɛ nka otua de yɛ papa ma wɔn no, wɔde te dan ne ka no. Wɔde te dan ne ka. Wontua sika no. Ɛma me kunu bɛkaa saa asɛm yi kyerɛɛ me na meka kyerɛɛ no sɛ, Me deɛ me me sɛ bi me menim dan ka a wode no. Enti sɛ me mabɔ ka ɔba bɛsia bɛrima akɛse akyɛ no mabɔ ka no makɔbɔ obi bosea de akye no na sɛ mo se wɔse wode dan ka na sɛ wontua ma me deɛ a nka mempene. Nka mɛsan de asɛm no akɔ ama apolisifo no asɔ mu ahunu aka bi ama me. Nti me kunu ne me kasaeɛ ara baa metiee me kunu no asɛm, deɛ wɔreka no, sɛ wɔse wɔnya sika a, me deɛ mɛtua wo ka ama wo. Ɔkaeɛ manka no bebrebee, me deɛ metee aseɛ maa no, ɛna ɛyɛeɛ. Ɛbɛpem nnɛ, sɛ nnɛ na me kunu bɛtua sika no deɛ a, Ɔmantua. Mpakyɛw mennim. Ɛmu hɔ koraa me kunu san ne me nyaa kasa a, ɔka kyerɛɛ me sɛ wokyee Kwadwo no, ɛdeɛn na wotumi de yɛɛ no? Wokyerɛ no ɛka a wobɔ yɛ nyinaa koraa no hwan na tua maa wɔ? Obiara ntua ma me. Mete ɔkae no mete aseɛ efisɛ mayɛ me ara mahu sɛ deɛ meyɛɛ manyɛ ayi efisɛ makye no na ɛka ayɛ me ka na sɛ obi de obi ka ma onipa korɔ sa Wɔno ne yɛ wɔno ne yɛ okunu n'adamfo no deɛ no. Me kunu n'adamfo no Ɛwɔ deɛ bɔ no. ne kwadu no awie yɛmfiri wɔn asɛ na ɛwɔ sɛ Mepakyɛw. wɔn wo kunu n'adamfo adeɛ wobɛka Mepakyɛw sɛ wo kunu ne deɛ ɛtɔ so mmienu no deɛ ɛtɔ so mmienu no a ɛsa ba no sɛbi me me na mewɔ kurom mehwɛ abrabɔ a na me ne me kunu te bɛsi ase hɔ no a Na abrabɔ no mmoa me. Sɛbi me kunu no pɛ na ɔpɛ nnua. Ɔkɔ a. Ɛde asetena na na wo kunu no de wo wɔ ayi Mepakyɛw, besia. asetena no ɔne me te ne sɛ sɛ bɛrima no me kɔ me me ne no kɔ na ɔkɔ pɛ nnua na ɔsoa mesoa nnua no ɔba besia mesoa nnua mmarima mu bi nni bi mesoa bi nyinaa de begu hɔ ma bɛrima yi kɔtɔn nnua no ba na aberanteɛ bɛma me sika ama bi a chop money kɔ bɛma me bi adie no madam Sɛbi, gye sɛ barima yi ma sika, eh, sika sɛ ɔne ɔde akɔtena baa. Ɔne ne namfofoɔ. Wɔde ayɛ dɛn? Wɔte baa. Wɔde kɔkyɛ wɔ baa hɔ anaa yɛ wɔde yɛ dɛn? Nipa wɔte baa. Ɔne ne namfofoɔ. Wɔn Me yɛ ankasa, dɛn? wɔn nom nsa. Me ankasa, me nhunu bie. Makɔ baa mu akɔ akɔto me kunu ne n'ako wɔ ho nyinara. Ama me me kunu no sɛbi ɛnyɛ adeɛ a ɛyɛ no asɛm wɔ ɔbɛka sɛ ɛyɛ asɛm foforɔ. Wɔ aberɛ a ebi koraa na ɔbɛyɛ saa adeɛ no na ebia mete fie na menni biribi. Ebia na mehia mpaboa na mennya bi. Ebia na menni ataadeɛ na ebia na mepɛ dress ebia na menni bi wɔ hɔ but me kunu no tumi de sika yɛ saa adeɛ no. Ɛwɔ ma kwaku ase ɔka dress no wotumi sɛ kwaku tumi tɔ dress dɛsɛ brɛ na wobɛsɛ woka dress wɔ sɛ Bɛrima ase yɛn kɔ yi. Eti madam mi ɛmu ɛnu deɛ nyamie. Wɔn drɔs nso wɔwɔ drɔs. Madam nyamie no nukuri ni ɛma saa deɛ na n'aberanteɛ no yɛ ɛwɔ nanfosɛm sɛbi si wɔn nya sika a mi deɛ mi wuli sɛ sɛbi wɔn ni bi a ka mi deɛ mi mom deɛ ɛnka mi nha wo sɛ kyenkyen a wɔn ni bi a ɔdeɛ yɛ baasɛ kakra ba wɔn nsam a Kyerɛ me biribi ma menhu sɛ sɛbi me kunu no, ɛnnɛ menni bi, but ɛkyena manya bi, nti afei deɛ sɛ wonni mpaboa a, gye kɔtɔ bi. Me kunu no nyɛ no saa. Afei deɛ ɛkɔ wie akyire koraa, abasaafoɔ mmaa bi wɔ yɛn kurom hɔ, madam. Yɛfrɛ wɔn sɛn? Abasaafoɔ mmaa. Abasaafoɔ mmaa. Ayi. Wɔn wɔ kuro Yɛ bɛn ne so? deɛ ataa hyɛ wo bisi ase. Hyɛ wo bisi ase. Ayi. Abasaafoɔ mmaa. Abasaafoɔ mmaa. Ayi. Mewɔ Kumasi, me sister ɛbɛ ɛbɛ ɛbɛyɛ ɛbɛsi fie bi wɔ kɔdeɛ, nti wɔfrɛ me sɛ mmra mɛyɛ adwuma. Me a mehwɛ abrabɔ no a mete bisi ase no a, Na ɛdene. Ɛduru baabi maa sɛ bi branteɛ no akɔhoma kora na ɔmɔ bi me ba bɛɛma a nnua a ɔkɔtwe yɛ sika ɛno na na megye didie kyɛ sɛ mea mehu sɛ me mu ayɛ ha na mete besiase abɔnten so bɛɛma yi di m'ani ɛwɔ hɔ nti medeɛ ahometeɛ ɛna mede du nika ɛbaa minista hɔ nti mebɛ minista hɔ a meyɛɛ no akyire na obi frɛ me sɛ maame. Mahu sɛ wo kunu ne abasaafoɔ mmaa no bi nam, enti yɛ fast na bra. Sɛbi wɔkaeɛ no, Ɛdeɛn nti na moato wɔn din abasaafoɔ mma? But wɔn ara na ato wɔn ho din. Oh, saa. Enti mede mmirika kɔɔ kuro no so. Mekɔeɛ no, mammusa me kunu na mammusa abaayewa no nso. But mebusaa m'adamfo bi na mede too n'anim sɛ sei ne sei na mateɛ. Na ɛkɔ ɛyi, wɔmmisa girl no ma me. Mebusaa girl, wɔ m'adamfo no nso busaa girl, ɔno nso ka kyerɛɛ me sɛ ɛyɛ ampa sɛ me kunu se ne pɛ but ɔno deɛ ɔka kyerɛɛ sɛ ne nua ne me nti wɔntumi ɛmfa ɛmfa no. Enti wɔkaa saa asɛm no kyerɛɛ me no, Nyame anim nokorɛ ni, me deɛ na me bo afu paa yie ɛfiri sɛ na mehwɛ sɛdeɛ asetena a mewɔ Kumasi na me kunu nnya bi mmrɛ me no a, Nyame anim, ɔte hɔ na ɔde yɛ bi a m'asɛm ne nsa nom no, na ɛyɛ adeɛ a ɛteetee me. Enti me deɛ m'ankasa na wɔkɔ, da no na adeɛ akye, yɛkɔpae nnua bi ɛna ɔyɛɛ sɛ me menni kan mfa apaafoɔ no nkɔ afuom. Nti me meyɛɛ sɛ mekɔtɔ aduane wɔ dwam, me mekɔduruu hɔ na sɛbi me kunu te saa mmaa no baako fie. Nti meyɛɛ no, mekɔɔ m'anim no na mesan baa m'akyi, mebɛɛ na me kunu te hɔ na mese, ah, na obi a so wosi yɛrekɔ afuom akɔ akɔyɛ adwuma na wabɛtena ha no, aha a wabɛtena woyɛ dɛn? Mekaeɛ no, me kunu no mpɛ sɛ ɔbɛsɔre firi sɛ me nka ɔhuu me koraa na nka mekaa saa nka ɔde buo anaa ɔde anidie bi koraa bɛsɔre afiri hɔ aba na nka wakɔ. Wamfiri me nti, ɔbaa no na ɛka kyerɛɛ no sɛ wo yere refrɛ wo sɔre kɔ. Ɛna me kunu sɔreeɛ ɛna ɔde bɛseneeɛ. Na me anim yɛbaa fie no, Ntɔkwa bɛrima anim bɛko yɛ pa ma madam sɛ ma bɛfrɛ no afiri baabi a ɔteɛ no madam bɛrima yi tuu me ho na nyame no me ankasa no nsɛm a yɛ a na me bɛrima no ka boro soɔ no yɛ a na mempɛ sɛ meba ha mpɛ sɛ ne nyinaa na mɛka. Wɔka nsɛm a ɛne ɛnyan kyerɛ wɔn ho. Ɛso yɛ na mea na mempɛ sɛ mɛka sɛ bi baabi a efi a me me papa te mu sɛsi ara no ɔbaa a ɔwɔ hɔ sɛ bi ɔyɛ me danse ni sɛ aberante ɔyɛ danse ni ɔtumi to me ho ka nsɛm a Nyame anim ɛya de kyerɛ me na yɛ a na biribi wɔ hɔ a na manya aboterɛ nti wɔto ho ma me papa koraa ka sɛ barima a wo ne da tumi ka kyerɛ wo sɛ ɔtumi ka kyerɛ me sɛ na ho apaapae nyɛ barima yi tumi ka kyerɛ me. Ɔse deɛ apaapae? Ah apaapae a ɛwɔ me ho. Ɛyi stretch marks no. Barima ntumi gyina hɔ ka wei nyinaa de kyerɛ me. Awoɔ tumi de ba. Hmm. Ɔbaa bia bi wɔ ne ho. Yɛnkɔ yɛ. Enti yɛn bɔ ne tɔfa na bɛrima no nso. Yoo, enti ɛbaa saa no. Tɔfa bɔ no menya ehunu. Nipakyɛ ɛbaa saa no, bɛrima no sɛ wie no, ɔno asa akyee me. Ɔsan de me kɔɔ Abuakwa. Ɔne me koo wɔ fie wiei no, ɔsan de soaa me sɛ me ne didi na tam, me manhwɛ yie a ɔbɛbɔ me apira me. Enti ɔno ara san de me kɔɔ Wadwo wɔ Abuakwa sɛ wɔn mfrɛ me na me ne di n'atɛm na ansa a ɔbɛbɔ me apira me. Wɔn frɛɛ me, Wadwofoɔ frɛɛ me wɔ Abuakwa maa me kɔɛ. Mekɔɛ na mekɔkyerɛ mu sɛ madam mpakyɛw ɛnyɛ biribiara nti ɛyɛ akɔhoma ho ɛna barima no nte n'ani nhwɛ me ne mmɔfra no nti ɛna ɛma me ne barima no ko na ɛnyɛ sɛ bi a biribiara nti na me ne barima no ko. Enti wɔn yɛɛ na wɔn kekaeɛ wɔn huiɛ na wɔn ahunu sɛ sɛbi bɛɛma no deɛ a ɔɔyɛ no still wɔda so gyina mu yɛ deɛ ɔɔyɛ. Na kyerɛ sɛ bɛɛma no teetee wo. Mepɛ sɛ Saa. Kwaku yɛ na ɔba mu bi. Mpakyɛw mate. Nti wo wo deɛ no yɛ pɛ sɛ yɛhu sɛ ne tɔfa bɔ no nyinaa ne Mepakyɛw sɛ ne tɔ bɛɛma no ateetee wo. Mepakyɛw Nti saa. wode baeɛ no deɛ na wɔnyɛ no Ne wo. tɔfa bɔ mu nyinaa ne sɛ ateetee nso ne nyinaa akyi no sɛbi Manyi barima yi amma. Ɛhaw ne ateetee bebrebe a yɛn nyinaa fa mu wɔ yɛn kurom hɔ, manyi no amma. Mesan benyaa baabi ba bɛtenae. Ɔbaeɛ no, me na mede no ba. Ɔreba Kumasi a, me na meyɛɛ sɛ ɔmmra mmra na ɔmmɛpɛ adwuma nyɛ, na anka agya wɔde aboa me ne nkwadaa no. Ɛnna mede no baeɛ. Yɛdii kan baeɛ no, madam, ɔbɛse kɔyɛ adwuma wɔ baabi, na mempɛ sɛ mɛbɔ baabi koro no din. Ɔbɛyɛɛ adwuma, nnipa no frɛ sii me so maa mepaa ne kyɛw sɛ, Mesrɛ wo, kɔyɛ adwuma no. Wose wonkɔ? Na mese, Kɔyɛ ma me. Ɔkɔyɛɛ adwuma no wɔ hɔ de ɛyɛɛ bosome baako. Wɔkɔɔ saa adwuma no mu, me ne me mma, me ara na menim kwan a mefaa so a me mma tena hɔ de didiiɛ ansa na bosome no reba abɛso. Ae, me ara na meyɛɛ adwuma yɛeɛ maa me ne me mma didiiɛ. Baa wɔwiee adwuma no, bosome baako no, wɔde pay no maa me. Pay no a ɔde maa me no so, mesan. Bosome baako pay no ɔde maa no yɛ sɛn? 5 million. 5 million na ɔde maa me no, madam, me ara na na mesan ma me barima yi sika firi saa bosome no a wɔhyɛ aseɛ no mu nyina ɛsan kɔsii saa bosome foforɔ no. Wɔyɛɛ adwuma no wieeɛ, ɔyɛɛ no ɔse sɛdeɛ papa no si yɛ no wɔntumi nyɛ adwuma no bio. Enti no wɔpɛ sɛ wɔba fie na mese sɛ wɔpɛ. Ne nyinaa yɛ atete. Mepɛ sɛ mehu sɛ ɛno a yɛtie ho nsɛm wɔ nyina. Mepakyɛw sɛ sɛ wɔn bɛkasa na wo abɛyi na. Mepakyɛw mate. Enti deɛ nti na wode ne ba. Mepakyɛw sɛsi a no deɛ mepɛ sɛ ɔhan dan ma me na me ne nkura no te firi sɛ sɛsɛ baabi a me me wuiɛ no a me ne ne ba bɛtena mu no sɛsɛ ɔbaa kuro no so no menim sɛ me kunu no no But menim biribiara nni hɔ a me kunu no yɛ na meka a wɔtie. Ɔbɛ a ɔbɛfa adamfosɛm ɛnneɛ deɛ me kura no deɛ wɔnye me yɛ wɔ hɔ no nyɛ papa. Wo deɛ wontumi nyɛ wobɛ me time no ɛnyɛ so time no kɔ bebree but sɛ sɛ wowɔ wobɔ wa ɛno a woka wo deɛ bɔ ne to Enti me deɛ bɛrima ne bɛbɛrima bia bɛbisa question ma wɔbɛyi ano bɛbi akyire no yɛnka asɛm no nwie ne yɛsane aseɛ. Mate. Enti deɛ nti na. Me deɛ madam pakyɛ deɛ me baeɛ nyinaa ne sɛ wɔn pɛ dan ama me baabi a meteɛ no sese yɛtu me ɛna Deɛ nti na yɛtu wɔ hɔ pakyɛw ɛna bɛrima no ɛne na me madam baako wɔ hɔ efie a yɛte mu no bɛrima no ne me kɔ wɔ fie hɔ a papa bi wɔ hɔ ɔfa ne nneɛma firi me ne fie ne ɔde akɔsi papa ne fie ɔfa ne nneɛma firi ne fie ne ɔde akɔsi papa ne fie eti me kɔ ada no me kɔ papa no yere ho kɔbu saa nsɛ madam Mepakyɛw o, me na mede me kunu aba saa kuro yi so. Efiewura no yere. Mepakyɛw, nyɛ efiewura no yere. Papa no a me kunu sa na na ɔkɔsa hɔ no. Nti mekɔɔ no ɔka kyerɛ sɛ, Madam, mepakyɛw wo na mede me kunu aba ha. Nanso sɛ me kunu fa ne nneɛma de ba ha a, adɛn mepakyɛw obi ntumi mmisa no sɛ, ɛdeɛn nti na wo ne wo yere na ɛteɛ na wasesa wo nneɛma aba ha? Enti sɛ wo kunu atwe ne nneɛma akɔgu obi dan. Mepakyɛw, wayi nneɛma afiri akɔgu papa no fie. Enti ne nneɛma ngu dan a mo mmienu mote mu no mu bio. Da a mebaa ha bɛyɛɛ ayi no, mekɔɛ na wafa safoa, ɔno afa safoa ayi nneɛma no. Kɔ papa no fie. Mo time aso anaa? Ɛdan na. Mepakyɛw yɛ time nso e. Na maame no se sɛbi wɔmpɛ dede, wɔmpɛ sɛ kyena no problem biaa bɛsi. Enti no yɛmpɛ dan. Na wɔde dan no ma yɛn koraa no sɛbi wɔnya problem wɔ ho. Okay. Enti yɛmpɛ dan. Enti mehuu sɛ sɛbi me kunu deɛ ɔyɛ no ɔno ara na ɛsɛ ɔbaa no nso ka kyerɛɛ me sɛ me kunu na ɛkɔɔ. Wo ne no wɔ mma sɛn? Me ne no wɔ mma mmienu. Mma sɛn? Mmienu. Mmienu mpakyɛw. Moatena mfie sɛn? Mepakyɛw yɛatena 17 years, baako wɔ 8 years, baako wɔ 6 years. Na kyerɛ sɛ wo ne no tenaa mfie sɛn ansa na mobɛwo mo ba bɛ mo ba panin? Mepakyɛw yɛn yɛn ba panyin no me meka bom na me me nfa nse sɛ mete 17 years koraa sɛ mete 8 years ne firi mu aka 9 years. Yes. Nti wo ne bɛrima no tenaa 9 years ansa na mowo wo ba panin? Saa ansa na mɛwo me ba Mepakyɛw o, panin. 9 years no woahunu sɛdeɛ bɛrima yi su si teɛ? Madam, mepakyɛw mennim sɛdeɛ me kunu si teɛ, but na menim sɛ ɛyɛ dɛ yi ara a Nyankopɔn tumi sesa nipa. Na Enti wonim ɛdɛ no? yi ara, mepakyɛw mennim no. Ɛwɔ kurom hɔ deda ansa na wɔrebɛse wo pɛ? Mepakyɛw mennim no, me ne Saa no firi suban no kuro ara na mu. na ɔwɔ mu? Mepakyɛw mennim no paa. Ɛdeɛn suban, ɛdeɛn na ɔyɛ wo? Mepakyɛw One. ɔto ɔnom nsa. Ɛhɛn. Ɔsan nom wii. Sɛ no na mekae no, ɔka ɔka kyerɛɛ me sɛ nsa no me ne no na ɛnom. Ɛno deɛ ɛbɛba, ɔno abɛka Mepakyɛw n'asɛm mate. bɛka ma no. Wɔyɛ Ɔno na sɛ ɛdi ɛno kan ara no na. adwuma na ɔde die. Ɛ Agyeku, Kwaku Fosu, na na apom te sɛn? Ɔbaa de adahoro ma me ho yɛ paa. Ho yɛ paa ɔhono. Yɛ paa. Wɔbɛn yi wɔyɛ ɔde ɛn. Mepakyɛw me yere no. Wɔyere no no. Woda wɔ ano. Mepakyɛw na me ne no na ɛteɛ. Wo ne no teɛ. Pakyɛw. Wo ne no tena fie sɛn? Me ne no atena almost 16 years to 17 years. 16 years. Mfa sɛ Yɛ kɔ ara ne sa. Mo kɔ ara ne sa. Mo kɔ ara ne sa. Ɔbɛyɛ bɔ kwaadu bebree ɛnura wɔbɔ wo kwaadu ɛnɛ deɛ wo ankasa wo te ha bi wɔbɔ wo kwaadu kwaadu a wɔbɛyɛ ɛde bɔ no kwaku woyi ano sɛ. Ma awia deɛ ɛyɛ bɔkɔɔ na deɛ maame me yere yi ɛka nyinaa no. Dodoɔ no ara yɛ sɛ wɔbɛgu m'anim ase, ɛyɛ bosomkansɛm because sɛ wɔne wɔde ka ka kyerɛ me sɛ me ɔbɛha me a waka akyerɛ me. Ɔbaa no sɛ ɔbɛha wo. Eti me ne ne nyinaa na firi hyɛwo besi ase wɔ kuro baako so. Na ɔbaa yi mehuu noɔ no a me ne ne te kurom a ɛwɔ deɛ wɔreka nyinaa ho. Me, me ne no teɛ, wɔ maame te fie hɔ, wɔ papa te fie hɔ, wɔ nuanom nyinaa te fie hɔ nom bi. Efie bɛn? Efie baako ɛyɛ ɛyɛ wɔ papa nua na ɛsi ne fie wɔ hɔnom na wɔ papa ɛte nti ayɛ sɛ deɛ ɔsi yɛ n'ankasa deɛ ɔnni fie hɔnom bi. Nti wɔ hɔ wɔ kyɛnkyerɛnkyɛ. Nti ɛyɛ me mekɔ yɛ a me me ne ne teɛ no me me ne wɔ maame ne abusua nyinaa me na mebɔ akɔnhoma ɛma saa wɔ ne onuanom ne a a wɔn ne nyinaa wɔn na abɔ akɔnhoma na mebɔ akɔnhoma ɛwɔ fie hɔ no kurom hɔ obiara nim a abaayɛ yi ɔmoa me saa tam nyinaa nso na menni menni sika saa but na ayɛ afuom dwuma akua adwuma na ɔba yi nso mekɔ afuom a ɔnkɔ nkɔgya me ɛfiri berɛ bi koraa me maame anim ɔka kyerɛ me sɛ ɛnyɛ nipa yɔnko no nwura ɔsɛ nyɛ nipa yɔnko no deɛ nwura Na nipa akɔ nwura mu ebesi bɛɛ didie. Nti ɛgya me de ɔka nsaa no asɛ abufuo ne adeade ɔka yɛ no still na nkwaraa aba me ne ne ntɛm nti na ɛsan sɛ nkwaraa no nti na mentumi nyaa n'akyiri die. Saa bere na ɔka saa na wo ne no awo. Na me ne no awo. Na wo awo da anaa wo ne no nkoa ne wobɛhyia na wɔn ma. Da me me deɛ me nwoo da. Baa me me hu no ɔno ne ɔno na awo mmienu. Okay. Ɛna mbɛtɔɛ na ne ma Ne ba no deɛ ne wanyini koraa no wɔ bɛyɛ 3 years 4 years ne 2 years difference na ɛwɔ nkwadaa no ntam. Baako koraa afei na ne wanante kakra. Ɛna me ne abaayewa yi te hɔnom. Ba abaayewa yi me meyɛ biribiara abaayewa yi wɔmmoa me. Wɔmmoa me wɔ adwuma yi mu. Mefiri hɔ no mekɔtee me maame kookoo wɔ yɛn kura baako wɔ Nkontommire akyi hɔ no baabi. Abaayewa yi am ammoa me saa, me ara na mekɔyɛ adwuma tee saa kookoo yi. Abaayewa yi nkɔ, ɛso sika a memenya nyinaa no, ɛno ara na mede ɛbɛbɔ akɔnhoma wɔ fie hɔ no. Na wɔnyɛ adwuma? Wɔnyɛ adwuma. Meyɛ a meyɛɛ no, mesan maa no sika de yɛ adwuma. Kurom hɔ obiara nim. Okay. Memmɔɔ ne dwetire koraa ɛwɔ hyia wɔ bisa ase hɔ. Memmɔɔ ne dwetire koraa, mabɔ ne dwetire bɛyɛ sɛ nwɔtwe. Ee, dwetire nwɔtwe. Ne nyinaa wahye no. Ne nyinaa wahye no. Ɛyɛ a nnipa nim fos fos nko a fos nko a fos nko a besena se wɔ nipa nim sɛ besena se fo tie. Yɛ a wakɔfa wɔsan bɛyɛ bodwa bodwa ɛwɔ ɛhɔ nom saa ta na mete maame koko na wɔn na na asan sɛ mewɔ na mede me sika ma no toɔ. Edu baabi kɔ ɔtam me sika so ɔde abɔ onua bi ɛbesena onua no bɛtua me baɛ ɛno ano. Ɔntua. Nti Na ɔbaa no. dwetire nwɔtwe no baako no a wɔbɔɔ no no woka sɛ ɔmfa nyɛ de adwuma. Ok, ɔno ara na meyɛɛ no sɛ ɔno ara adwuma a ɔno ankasa wɔ kyɛke a ɛbɛboa no no ɛna ɔmfa nyɛ. Ɛna ɔno akɔfa fos wɔfa a na ɔgya nneɛma no asi hɔ no sɛ ɔsoro a na ne mu yɛ ne ya. Sɛ sisi a koraa yɛbaa Kumasi hanom a wɔreka sisi a adwuma yi nneɛma no da so si hɔ nom sɛ mpaboa ɔfae koraa da so si hɔ nom sisi a. Ɛno nso yɛ sika a wode maa no. A mede maa no. Ebi wɔfaeɛ ɔse nneɛma no ɔsɔre na ne mu yɛ nea ɔtena fie bosome nnan dabi ɔsɔre a na wɔde no ada wɔn deɛ wɔn adeɛ a wɔn yɛ ho adeɛ ano nti sɛ yɛka sɛ adwuma paa deɛ a me ɔbaa no wɔmoa me wɔn sɛ mo me wɔtumi di ma tɛm wɔ kurom hɔnom yes abayɛ tumi di ma tɛm to me ho yɛ a menim sɛ kurom hɔ obiara nim di ma tɛm me meyɛ bɛrima me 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 ho anya akɔnɔ ne adeade ɛna mm. nso still wɔndi m'akyi ɛna m sɛ obi a sɛdeɛ wosi di m'atɛm no ɛne gyaa m'akyiri die because the way a me life is bɛrima me me ho nya akɔnɔ saa na ɛteɛ ɔhono ɛnso still wodi m'akyi sisi ya ne atɛmdidi a wodi me ne adeade a meka me me ne no kɔ tena ɛhɔnom no ɛɛ wɔka sɛ na meyɛ adwuma wɔ Kadanas Enterprise ɛwɔ adum hanom. Ɛna me first month a mede maa no no, ɛna asɛ na adwuma na menya kwan ɛmma fie mhm. na meda saa adwuma mu hɔ nom a ɛna wɔyɛɛ sɛ daabi sɛdeɛ ɛsi kɔ no a ɔnya kwan ɛne me ɛntena ofie no ɛdeɛ adwuma no saa deɛ a ɔmpene nti mebɛto bɔ ɔbaa no sɛ wɔwɔ adwuma no a wɔanya no a wɔkɔ akɔyɛ no ɛde sika bɛba no nka ɛwɔ sɛ nka adwuma wura no ɛma me kwan na nka meyɛ adwuma no a na maba fie but sɛdeɛ na adwuma no si teɛ no maa no na ɔno no ɛmpɛ me saa. Ada wokɔ a womma fie? Daabi na me me ɛte hɔ nom a nti bi a month bi a na maba wa ma maba fie saa na me saa ɛkɔ. Ɛna wose afie kyɛ ase deɛ hɔ no mepɛ hɔ atie bi. Ah, wɔn wɔse ɔmpene sɛ me me wɔ adwuma mu hɔ saa nka obenya nka tam biara no na nka me ne ne nyinaa ɛna ɛwɔ fie. Ɛna nse saa deɛ. Afie kyaa Madam. na akɔndɔ. Afie yɛ na akɔndɔ wo kunu kɔ yɛ adwuma bi sika ba na onya hɔ bɛ Madam. Wɔn bɛ hwɛ Madam. Yɛ nkwan. Yɛ sɛ ma nka mo. Ɔka kyerɛ me sɛ me nkɔnkɔ han dan ɛma no na baabi a ɔwɔ no ɛɛ dan no wɔnya bi. Na ɔse dan no 7 million ɛna meyɛ sɛ okay 7 million deɛ dan me mmehu yi ɛna ɛgye 5 million ɛfa kɔ na meba hɔ meba hɔ nom a na 2 million aka no meda ma efie wura no ɛna ɔgye ɔgye sika no kɔɛ nti mu a mesɛ twa next month metwa 2 months wɔ hɔ nom me meyɛɛ no a metwa saa month no mu a na meyɛɛ sɛ dabi sɛ deɛ asɛ adwuma no nhyɛsoɔ ne adeade no ɛwɔ mu saa no ɛnna megyae megyae adwuma no ɛnna megyae adwuma no na mebaeɛ because na me ankasa na meyɛ mason. Okay. Nti meyɛɛ no na ayɛ sɛ meba a mɛtumi ayɛ yɛ mason adwuma no kakrakra ɛnna agya nam so anam saa baa hɔ no nti me ne ne nyinaa na ɛte ɛwɔ saa ɛɛ ɛɛ kɔdeɛ akorofi mu hɔ no. Apagya hɔ na kyerɛ sɛ ɛhɔ no koraa no ɛyɛ fie a motua ka a mote mu na ɛnyɛ sɛ bi a wɔn akɔhwehwɛ fie sɛ dɔprapra bi mu wɔ fie ama na mote ba motua. Saa te matua me me maa ne sika na me wɔ adum ha na me sika no maa no ansa na me gyae akɔ nti me deɛ na me nsɛm akɔ ma ma han dan deɛ me nim sɛ ma han nti emu a yɛte mu no ansa na me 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 tena hɔ nom no ansa na fie wura no ɛbɛma mahunu sɛ ɛdan no sɛ ɛyɛ wɔn fa ɛdan biara ma na han. Oh, okay. Sɔmu. Wɔyɛ obu kata. Saa na saa na asɛm no teɛ. Nti meyɛɛ saa na asɛ abufuo ɛbaa me ne ne ntam bi da ɛɛ abufuo baa me ne ne ntam no. Ɔka kyerɛ me sɛ me ankasa memfa ɛɛ me menkɔ fie wura no hɔ ɛmfa sika biara ɛmfa ma fie wura no. Nti Mepaa efiewura no se ontumi mfiri fie hɔ nom. Anadwo berɛ, mesesa ɔma me sesaa me nneɛma too pono no mu ma me sesaa me Wo sesaa wo nneɛma? nneɛma anadwo. Efie kyɛ ma wo bɛrima yi sesaa wo Ɛsesaa me nneɛma? nneɛma efiri hɔ nom anadwo 12 o'clock. Atɔ wayɛ ayɛ saa atɔ so three times. Oh, wayɛ no apake wo nneɛma ama wo? Baako deɛ meyɛɛ mede me nneɛma ɛbaa hyɛwo besia ase ebiem. Akoma Asɛ FM. na ayɛ me fɛle sɛ Ɔbaa yɛ wɔ saa na ɔbɛsa akɔ back. Ɛna agya meyɛɛ yɛ ara na agya obi panyinfoɔ bi ɛkan ɛna agya me ne no ɛsa aka bom na mesa akɔ back. Nti saa deɛ no ɛyɛ adeɛ a atɔ so mmiɛnsa. So ɔbaa yi wo bɛto wo nneɛma ma wɔ sɛ tu kɔ? Sɛ menkɔ. Nti ɛno na mehu sɛ ɛgu mɛ sisi a ɛno a yɛ a ɛɛ wɔbaa hanom no yɛ a wɔka sɛ me me na masesa me nneɛma na mede akɔgu obi fie no wɔ maame wɔ hɔnom. Ɛna wɔ me wɔ wɔ maame ɛ wɔpamoo me a meyii me nneɛma na mefrɛ wɔ maame fon so sɛ wɔba no ɔnso waba hɔ nom ɛna wɔ maame wɔde fon no ma wɔ maame no wɔ maame ka kyerɛ me sɛ menya menya ne ba no menya me ne ba no akyi di na me kora no ahwɛ a mɛtete no aku no na menkɔ me baabi ɛna meka kyerɛ sɛ maame hwɛ ɛdan no Ɔbaa no, memaa no sika na ɔde han dan no. Baako duru saa bere no, woka kyerɛ me sɛ mensesa me nneɛma nkɔ saa saa bere yi kɔde apagya from Hyɛwo besia ase kɔde apagya hɔnom to besia ase na abɔ 11 something getting to 12. Ɛna ɔbaa no ka ho si abɔnten. Na wɔ wɔ Ɛna bɛrima tenten a ɛte sɛ wɔ. Obi ka ho si abɔnten sɛ sɛ wɔtwe kontompo wɔ asɛm wei mu a. Wanyɛ me saa. Sɛ madam sɛ wɔtwe kontompo wɔ asɛm wei mu a. Ɛna yɛka sɛ wiase no. Ebi a na ɛdi na bɛrima wei kontompofoɔ. Ebi sɛ wɔsi me ne ne nom nsa. Ɛna ɔde kɔ Ah wɔsi me ne ne nom nsa. Wɔ ɛwɔ nua baako han dan wɔ saa side hɔ nom. Ebia maame nkasa wie yɛ bi a mo ba nkyɛn no bɛba so na maame nti na asɛm na ase na etie fɔ nti ase asa. Wɔ nua baako han dan wɔ hɔ nom. Nti me me baayɛ no no alɔko ɛdan no ɛde king no ɛkɔ. Wɔ maame mu nyinaa te fie ɛwɔ ɛwɔ faako ɛwɔ hɔ nom. Ɛna mefrɛ wɔ maame sɛ maame mesrɛ wo deɛ sɛ wɔato mu koraa na wɔn no koraa na ɛmɛda a ade asa nka wo deɛ wɔmfa pin no koraa ma me na wo deɛ me nna ɛma adeɛ nkye na adeɛ kye a mɛtumi afa me nneɛma no akɔ ɛna wɔ maame sɛ daabi wɔn di matɛm papa menim sɛ obi etie ɛntɛm hɔ sɔfo ɛ kyɛ sɛ ɛntɛm hɔ fo nyinaa fi bɛhwɛ ɛko ɛne m'ase ɛne onua mu bi ɛdi matɛm yɛ menim sɛ obi etie ɛwɔ saa apagya hɔ nom no Nnipa retie wɔ ntɛm hɔ yɛ a wɔn nyinaa anim ɛna esiiɛ. Nti mesesaa me nneɛma no wɔamfiri wɔ maame no didi m'atɛm saa a wɔkɔdaa wɔn nua no hɔnom wɔ saa wɔne baabi wɔ maame ɛte sisiɛ no ɛna wɔn nyinaa kɔdaa hɔnom. Nti mesesaa me nneɛma no ɛna ɛmaa no a wɔka n'asɛm no maa no wɔ nansa yi no wɔn nyinaa si wɔwɔ apagya hɔnom. Yɛfɛ sɛn? Bɛhu ne din. Ne din na ɛɛ kakra. Nti mesesaa me nneɛma kɔguu me hɔnom sɛ ɛɛ me me adeɛ kye a na nka ma ma mafa kaa ɛwɔ kwan so hɔnom a na mekɔ. Nti me adeɛ kyeeɛ no a na mesesaa me nneɛma a mede baeɛ a wɔfrɛɛ me no. Oh, okay. Nti ɔbaa no ka kyerɛ me sɛ me awareɛ no paa deɛ me me nyɛ bɛrima me me wɔbɛware me bio. Oh, okay. Ɔsɛ wonyɛ bɛrima. Na wo na wonyɛ bɛrima. Woyɛ bɛrima. Ah, woyɛ bɛrima paa. Wogyina wo nan so paa. Wogye di. Wobɔ adwuma. Woyɛ hard. Nti ɔbaa no deɛ mamu watete me ma mese saa deɛ no deɛ. Sese yɛ ba atete no so because yɛhunu sɛ wo na wotete baa na sɛ baa na ɛtete bɛrima. Wɔbɛyi sɛ wotumi di n'atɛm wɔn mu adamfo di n'atɛm bi. Mepatwa wo mu adamfo bi a yɛfrɛ no Kofi Nsu. Kofi Dwo. Mepatwa me fie wura no no. Wo fie wura ne Kofi Dwo. Ɛde asɛm na aka kyerɛ Kofi Dwo a ɔka kyerɛ wo. Mepatwa menka asɛm biara nkyerɛ no da. Saa asɛm no koraa mɔfrɛ meɛ no saa asɛm no mekora me na me ankasa menim sɛ saa asɛm no mentumi nka bi mfa nkyerɛ ɔbaa biara wɔ wiase da. Oh yes. Because ɛnya me the way a me life me me atɛmdidie me ankasa me obi a mempɛ kasa nti wohu me sɛ me kasa no ɛyɛ saa na ɛte ɛno akɔ obi sɛ maboro ɛnyɛ boro na maboro ɛyɛ saa. Baako nim nom. Oh ɛnsa na me nim nom. Wi. Manom bi da but sese deɛ magyae. Na ɛnsa no na wo yere nom bi. Me pakyɛw daabi. Me dɛ wo me. Ɛna no sɛ wo ne ɛ me nana edi nkɔmɔ wo se wo yere twa bi nanso twa bi. Oh dabi ma ma nka nkyɛn ne sɛ wotwa bi. Ɔde ɔnom nsa no bi ɔho. Nkwa na ano. Wonyi ne sɛ nsa no sɛ wonom na woba fie a wobɛyɛ nneɛma bi a wonhunu a ebi a w'ani so bɛtete wo no wonhunu sɛ saa deɛ no wode ayɛ ɔyɛ. Mepakyɛw sɛdeɛ na nsa no mentumi ntwa nkontompo sɛ me na menim nom. Menim nom but na menom no sɛ bi a baasɛ Menom kakra bi a na ebi a mefiri adwuma bɛba na ma mayɛ mabrɛ a na agya matwa kakra na mede akɔ akɔ akɔtɔ akɔpɛ m'aduane mhm. na madi. Mhm. Nti sɛ me ankasa no medi mɛkɔ akɔnom nsa no maba fie na medidi wɔ baatɛm no ɛnte saa kyerɛ sɛ adum hanom nyinaa wohu sɛ bɛrima koraa frɛ me a mhm. na ayɛ no sɛ bɛrima no ɛbɛpɛ mpena ama me ɛne obi koraa frɛ me ama akɔyɛ adwuma a ɔse na wadidi nipa korɔ no atɛm mm-hmm. nti ɛyɛ adeɛ a obiara wɔbɛfa me koraa sɛ yɛbɛyɛ adwuma mm-hmm. yɛnkɔyɛ adwuma no mm-hmm. na abayɛ ɛredi na ɛredi na atɛm. Ɛfie wotwe ne nkunu woyɛ woyɛ ɛyi kurafoɔ wotwe kura. Mentwe kura efisɛ madam pato mehu bɛrima no sɛbi meka sɛ sɛ mmaa asɛm deɛ na meka sɛ wɔyɛ bi a na meboa. Baa menhu bi. Ɛkɔpem sɛ mehuu sɛ wɔne abasaafoɔ ma no startee saa adeɛ no a mede m'ani huiɛ ma obi bɔɔ me amaneɛ. Nyame anim, ɛno na ɛkɔfaa saa problem no de baeɛ. Na no wokɔhunu no ɔbaa bi dɛm? Mepakyɛw, mankɔhu no ɔbaa bi dɛm, but mekɔtoo no sɛ ɔne ɔbaa, meka kyerɛɛ no sɛ mekɔtoo no sɛ ɔne ɔbaa te hɔ wɔ fie. Wonnye nni sɛ koratwe nti na baabi a wo kunu kɔyɛ adwuma bɛɛ bosome bosome mmienu no, woka kyerɛɛ no sɛ seesei adwuma no wɔma fie nti wɔnyae na ɔmmɛtra fie? Mepakyɛw, madam, sɛ ma me kunu tumi ka saa asɛm no de kyerɛ me a, Papa no koraa yi wɔ ha a, kɔbɛyɛ me danseni paa yɛ me dɛ sɛ ma baabi a bea a na me kunu papa no se wɔnkɔ no, Abinkyi hɔ, yɛwɔ baabi wɔ hɔ a sɛbi ɛ nneɛma a yɛnsɛ mfata sɛ nsa nom ne adeade no, papa no de hɔ nyinaa gya wo sɛ tena hɔ na nka woyɛ mfa sɛ wɔkyeman wohwɛ saa hwɛ fie hɔ saa de ma no. Enti sɛ papa no nni hɔ na wopɔ w'adwuma anwummerɛ no a, na woakɔ hɔ. Enti me no mennim sɛ papa no adi ahunu Enti owu berɛ bi, adwuma mu hɔ, kraman, wose kraman ka wɔ adwuma mu hɔ, ɛna wofrɛ me sɛ afie a, kraman ka me, na mete kraman ka wo a, bɔ papa amaneɛ, ɛna ɔte papa no ka a womfii wo, enti me mmra mɛbɔ papa no amaneɛ sɛ kraman ka wo, na mete ei, sɛ wo ara deɛ aka wo naa ne ɔpanimu na ɛte hɔ, na me na memfiri fie mɛbɔ papa no amaneɛ deɛ, ɛdeɛn nti? Baa wɔkaeɛ no, mampopo me ti. Ada no anwummerɛ mekɔɔ hɔ, mekɔɔ akyi mɛwieɛ mekɔɔ hɔ, mekɔeɛ no ɛna meyɛ mete da mpakyɛw ma me ayifosu se kraman bi aka no na meba aba abɛhwɛ no. Nyame anim papa no didii m'atɛm sɛ me kunu yɛ kontompofoɔ kyerɛ sɛ wɔde adwuma mu ha hyɛ ne nsa, nneɛma firi Tema ha bɔ ɛreba abɛduru hɔ ama nneɛma no atwam ɛkɔ wɔ aberɛ a na me kunu nni saa efie hɔ. Enti sɛ me meka meka kyerɛ sɛ sɛ me kunu ka kyerɛ me sɛ kraman aka no na me meba abɛtwa saa kontompo no a, na me a meyɛ ni meyɛ ayi pa nti sɛ mesosɔ bɛrima no so ma bɛrima no gye adwuma no na sɛ wantumi anhwɛ nkoraa no a na me ara na mayɛ fi sɛ bɛrima no nyɛ nipa a wɔka nokorɛ. Nyame anim da no papa no di atam wɔ abere a wɔgyina hɔ bie. Enti hɔ na bɛrima no yɛ n'adwene sɛ wɔnyɛ adwuma no bio. Enti nyɛ wo na aka kyerɛ no sɛ wɔnyɛ adwuma no na ɔnya kwan no. Madam, Enti wɔn ankasa, wɔ, me ara na, me na meka sɛ, sɛbi, ɛwom sɛ aha ni aba, na mempɛ sɛ mɛka nsɛm pii wɔ deep sɛ meka bi asɛm me kunu no, baa me kunu no, ne suban bi a ɛkuta no no, Ne suban wɔnhwɛ bɛn na n'adeɛ. yɛhunu suban no? Na berɛ a Suban bɛn na wɔnsa ɛkura nom no? ne nneɛma no a wɔka sɛ wɔagyae no, wɔnhwɛ no yie na Ɛdeɛ, wɔnsesa. ɛdeɛ nneɛma na ɔsɛ wɔgyae yɛ? Mepɛ sɛ Wɔsɛ ɔsɛ wie no wɔgyae wɔgyae nsa no. nom. Ɔno a, ma, madam mpakyɛ, Wohunu ɔno sɛ ɔnnom. wɔnom wie no, ɛ, wo, da bɛn na wohunu sɛ ɔde, Mepakyɛ. wode w'ani hunu sɛ ɔnom wie no bi? Madam, mepakyɛ ɔno na ɛte hɔ no. Sese sɛ watu afiri mu hɔ saa da de afiri da a mebaayɛ no. Mekɔɛ ne ɔno afa safoa yi nneɛma afiri dan mu hɔ ate curtains ɛsɛ kwan no. Wa a wɔno ka kyerɛ me sɛ mɛyi ne nneɛma agu abɔnten. Yɛ a ne yɛka sɛ nipa duabɔ ngye. Sɛ wokɔ nom nsa so ba a, bɛrima yi deɛ nti na nti wokɔ nom nsa to ni baayɛ ɛne me bɛko bɔɔ me dua. Woka kyerɛ me sɛ me me se sɛ wo han dan da a, sɛ wo no so no sɛ sɛ bi wo wonyɛ me me sɛ wokɔ na metwe fon frɛ wo a, wofrɛ nsuo bɛ ahodoɔ bɛyɛ num, ɛnan wode bɔɔ me dua Yɛbɛbisa anadwo no. berɛ no. Ɛ, Kwaku, Me na aba. adɛn na wafa obi ba ne no atena mfeɛ 17, 17 years, na anyɛ ne ho adeɛ? Hmm? 17 years. Kyerɛ sɛ na menim sɛ mefaa ɔbaa no a awoɔ baa me ne ne ntam no a menyɛɛ ne ho adeɛ no, the way a ɔbaa no si behave a ɔmu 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 sɛ mmu me. Na adeɛ a ɛya paa sɛ bɛrima a ɔno kɔbrɛ ɛhwɛ wo, ɛbɔ wo akɔhoma ɛhwɛ wo ne wo mma nyinaa no, na wonwu no a ɛya paa sɛ nipa no ɛbɛsa ate sika akɔ akɔyɛ wo ho adeɛ. Adɛn dɛn deɛ wonya no? Ɛno deɛ me na menim sɛ mehwɛ sɛ anka bi a wɔbɛsesa afiri saa nneɛma no. Na nka eh, Nyame yɛ adom a, na nka eh, ma, ma, mayɛ saa adeɛ no afiri hɔ nom. Wo ne no tenaeɛ nyansa na wohunu sɛ baa yi wɔ mu adeɛ, nti ɔnyɛ ɔbaa a yɛyɛ ne ho adeɛ ma no yɛ yie. Wo ne no tenaeɛ nyansa ansa wobɛhu sɛ ɔmu adeɛ. Oh, me, ɔbaa no deɛ, me ne no tena beginning no, bɛɛ sɛ eh, awoɔ baa mu no na mehuu sɛ ɔbaa no startee, beginning no a me ne no hyɛɛ deɛ, na saa tam no nso na sika kakra wɔ me nsam a na metumi yɛ nti na wanso saa suban bi saa amfa nkyerɛ me. Ba awoɔ baa mu wieɛ no ɛna ɔba no startee saa behaving no sɛ ɔbɛyɛ saa nneɛma no. Eti wo se ɛma yɛhunu sɛ sei wakasa bebree kakra but menya nhunu kwaadu koraa a wode bɔ ɔbaa no sɛ bi a wɔyɛ sei wɔyɛ sei wɔyɛ sei di ade na ɔbaa no tumi de yɛ wo bɛrima yi pɔte a ɛkyerɛ sɛ wɔnyɛ ɔbaa yɛ wɔn ano. Wɔyɛ dɛn? Kyerɛ sɛ, ɛɛ, me ankasa no, ɛɛ, atɛmdidie no a ɔbaa no ɛyɛ a ɔdi meɛ no a mɛka sɛ, sɛ me ne obi koraa gyina hɔnom na sɛ ebi a me ɛɛ obi afrɛ me sɛ memmra na memmra mɛyɛ adwuma. Me madamfo baako, me ne madamfo baako kɔyɛɛ adwuma. Wɔba wɔfrɛɛ me maame mu nyinaa wɔ hɔnom, wɔkɔɔ hɔnom braa ne fie kɔbɔɔ wɔn dua sɛ ɛɛ mekɔɔ Cote d'Ivoire nyinaa. Bɔ ɔkɔgyina hɔnom bɔ nipa no dua ma ɛsaa de me bae. Ne saa de ofiri Cote d'Ivoire ba. Ɛma madamfo no yes ɛma me saa ba back. Nti ɛyɛ ade a girl no atete me wɔ saa nneɛma no kyɛ sɛ obi a me ne no bɛyɛ adwuma bi a ɛyɛ saa na meyɛ me sa na me ne me bra baako atwa fos ɛwɔ adum hanom. Saa ara ɔbaa yi ba hɔnom ara sɛ me me ankasa menim deɛ ɔbaa no wɔ n'akoma asi ɛpɛ sɛ ɔde kyerɛ. Yɛhwɛ asɛm bi wɔ adanseɛ. Wotumi de wo yere kɔ mpanimfoɔ bi anim kɔka kyerɛ wɔnom sɛ anyɛ bi a me yere yi wayɛ me sei ayɛ me sei wɔ mu adeɛ nti monhwɛ nka. Wobɛtumi ayi obi danseɛ. Ae me me wɔ papa wɔ papa mo wɔ papa koraa yɛ danseni a ɔpapa Ɛte fie hɔ nom a na me ne no ɔpapa nso ayɛ ɛkɔ asɔre ne adeade ne mpanimfoɔ bi yɛ a metumi de to wɔn anim ɛma wɔn ne no kasa but still ɛyɛ deɛ ɔyɛ no a ɛna ɔyɛ. Ɔda so yɛ. Mpakyɛw saa ne. Afia, Madam. ɛdɛn na wo ne bɛrima teɛ? Wo a wopɛ no, ɛno a yɛbisaa sɛ wopɛ bɛrima yi, wo so woda so pɛ no na wonni ne ni? Madam, mepakyɛw o, sɛ me kunu no ka kyerɛ me sɛ ebia menni ne ni a, me menhu ade koro nti a ɔse menni ne ni. Sɛ sɛbi madam, wofa yɔnkoɔ bi, na sɛ yɔnkoɔ no de wo rekɔ baabi bɔne, me mɛtumi akyerɛ no nsɛm bebrebee wɔ hɔ a sɛbi wafa yɔnkoɔ no a, ne yɔnko a ɔbɛfa no, sɛ ne yɔnko a ɔfa no yɛ yɔnko papa a wɔne no nam a sɛbi ɛbɛboa me a, menni asɛm ka. But abranteɛ yɔnko a ɔbɛfa no, madam, sɛ ankɔyɛ nsa nom, sɛ ankɔyɛ saa black wheel no a meka no, sɛ ankɔ ankɔyɛ miss aborosan no so a sɛbi ne yɛteɛ no, madam, Busa no, mese mempɛ sɛ mɛka ntɛm. Sister, yɛka nsɛm Madam, a ɔsi so ɛne ɛne me kunu no, ahe no da w'ani. me me kunu no ankasa no, menim sɛ Wopɛ me sɛ no, bɛka nsɛm a, ne kyerɛ sɛ wonni asɛm. Wɔntie afotuo wɔ me m'abrabɔ mu, kyerɛ sɛ me nso me no mehuu no sɛ, sɛbi me ne nneɛma a wɔyɛ nyinaa, mehyɛ mefaa no mehunui. Wɔnom But, nsa, yes, wɔnom wii, yes. ɛdeɛ bɛn bio na ɔyɛ? Madam, Ɔbɛkorɔ no. Ɔmmɔ korɔ no. Ɛdeɛn na ɔyɛ? But wɔde, ko, me ne bɛrima a ne wɔyɛ ne ne te wɔ soro hɔ no, abrabɔ a ne yɛ wɔbɔ, da ko mewɔ hɔ, bla no frɛɛ me ka kyerɛɛ me sɛ, Wo kunu ba a, merekɔ, ka kyerɛ no sɛ merekɔ ɛyi, Sapase junction, mekɔ akɔtwɛn no wɔ hɔ. Enti wɔkaa saa asɛm no kyerɛɛ me, me nso na menim sɛ boy no adwuma a wɔyɛ no yɛ sɛbi ɔyɛ onipa a ɔyɛ ne nsa ha na ɔyɛ korɔmfoɔ. Me a na menim, me deɛ ne ne wɔ nyina na m'ani hunu me tɛ. Berɛ a mekaa saa asɛm yi kyerɛɛ me sɛ wo kunu ba ka kyerɛ no sɛ merekɔ akɔtwɛn no wɔ Sapase junction. Enti metee m'ani yerae, me kunu bɛn na mese a, Wɔbae nso, wɔn nso abɛfa n'ataadeɛ ne ne nneɛma ahyɛ a wɔrekɔ. Ɛna mese, na worekɔ he? Ɔse, merekɔ kurom akɔyɛ adeɛ. Ɛna mese, ah, worekɔ kurom akɔ akɔyɛ deɛ adeɛ? Na wɔnim sɛ bra no nso adi kan akra me saa adeɛ no. Enti wɔyɛɛ sɛ wɔfa ne ho akɔ no, ɛna mese, daabi, memma wonkɔ, adeɛ a wokɔyɛ no, ka kyerɛ me na mentie. Baa barima no ne me yiyii so ara sɛ wɔnka nti, wɔde ahometeɛ rebɛsene akɔ. Ɛna mese, daabi. Nti no, wɔn na mebɔɔ mu kyerɛɛ no sɛ, bra nso na asi aka akyerɛ me sɛ wɔkɔtwɛn wo. Ɛhɔ nti megye di sɛ ɔno na wo ne no pɛ sɛ ɔne no nante bom. Enti me nso mempene ma wo ne no nyɛ dɛn? Nkɔ. Enti mekaa saa asɛm kyerɛ, afei deɛ me ne no pere so paa. Afei deɛ kyerɛ ɔhuu sɛ deɛ meka kyerɛɛ no no, sɛbi na ɛyɛ asɛm a me mekae no, ɛno ara na ɛda soɔ. Enti sɛ me me kunu no, sɛ wɔse me me mu no a, me menhu adeɛ a memfa mu no. Me deɛ mefa no sɛ, sɛ adamfo a ɔbɛfa madam mmoa no, me ne no wɔ mmamu mmienu. Sɛbi abrabɔ no nso nka yɛrebɔ akɔ yɛn anim, na yɛnsan mmɔ nkɔ yɛn akyi. Ɛna deɛ ɛbɛyɛ me ya ne sɛ, me nso m'abrabɔ a meteɛ no, sɛbi menyɛ meyɛ menyɛ ayɔnkosɛm, menyɛ nneɛma a meyɛ basabasa. Sɛ me kunu mɛfa barima na barima sɛbi me ɔka asɛm meka asɛm kyerɛ no sɛ me ha na wobɛkɔ no anaa adamfo a ne ne bɛnam no mmoa, mempɛ no. Barima no nso ntie deɛ me m'asɛm a mɛka baako sei mfa menyɛ adwuma. Ɛnso ɛbɛduru da bi na asɛm a meka no so no, na ayɛ adwuma wɔ mu. Kwaku, wo ne ɔbaa te, wopɛ sɛ wo ne no bɔ bra. Moatena 17 years. Nneɛma bi a ɛmma mo nkɔso abrabɔ mu wɔ sigyae, nnamfosɛm, nsa nom, wii nom, adɛn nti na wontumi ne no ntra ase na monkasa na wonnyae na wonhwɛ sɛ ɔbɛn nso bɛsesa? Na deɛ ɔka nyinaa yɛ nkontompo. Wogye di? Me, menyɛ, menyɛ obi a meyɛ nnamfosɛm. Wonyɛ nnamfo? Ɛyɛ adwuma asɛm sɛ me mekɔ akɔyɛ saa kyɛ sɛ wei sɛ ɛtoɔ koraa ɛretwa na ka me me ne no ɛda so ɛte a ɛyɛ the same thing no obi bɛfrɛ me a mɛ woanyɛ adwuma a mɛyɛ dɛ mɛnya bi ama ɛtu sɛ yɛnkɔyɛ adwuma no hɔ saa ɛti obi a me ne me kɔ akɔyɛ megye di paa menni sɛ mekɔ a wode wɔn mo tie sɛ mekɔyɛ adwuma a me wɔn ɔkɔ wɔn mo maame mo nyina nim. Nti wo ni dafo wo ni adafo bi a wɔn afrɛ wo na na wɔn akɔtena paa ne ɛde ɛde wo ni madam wo gye di madam wo ni dafo fo akɔtena paa na wɔn mu a na wɔn ne mo bɛtena fo ɔbɛ mu ɔbɛ ne mu wi no wɔn mu mu a so ni adafo a maame saa ɛɛ saa bia hɔ nom no me me ntɔn mentɔn saa nneɛma no ɛnneɛ wokɔ baabiara wo na wadɔ afuo no wo na wadɔ afuo no ɔmbɛtena mu ɛnyɛ ɛnyɛ mɛmɛ fuo ɛnyɛ mɛmɛ fuo no sɛbi mi mi na ɔba bɛtena mi kɔ gaa ɛhɔ no ɛyɛ ɛna mi mi wiɛ ɛna mi mi ka kyerɛ sɛ mi sɛ ɔnam fɔ ɔbɔ yi sɛ bɛtɔ adeɛ mu eti kasa kyerɛ wɔn mu maame mi ka kyerɛ wɔn no wo ka kyerɛ ne so anyɛ mi ka kyerɛ sɛ wɔn ka kyerɛ wɔn sɛ wɔn firi hɔ wɔn yere anka biribi saa nkyerɛ wɔn mɛpa kyɛw o ma ɛɛ bibi sɛ sɛ wɔn yere wɔn anka biribi saa nkyerɛ wɔn wɔn na aberanteɛ no a wɔn bɛgu ɔbɛnum saa wie no wunim wɔn no. Wɔn mu ankasa no ɔn sɛ ɛɛ wɔn a no wɔn ba bɛtena hɔnom no wɔn mu me kura mɛ mɛpamo wɔn efiri hɔnom ma efiri hɔnom no obi a nyɛ saa adeɛ no ebi mu because sɛ me na ɛyɛ obi asaase ɛna me de bɔdeɛ ekosisi ɛsoɔ nti me ankasa kura ɛyɛ ɛyɛ a na atam sɛ ɛyɛ a na me ni hɔ mɛkɔyɛ adwuma a nti obi kɔ kɔtena hɔnom a wɔ sɛ wowɔ hɔnom. So hu me wo ka kyerɛ me no wɔn a first ne wɔn ba bɛtena hɔ no mepamo wɔn nso efiri hɔ no mɛnhu. Madam ɔboa ɛdeɛ nneɛma na aso wo bɛrima wo yɛ a wosusu sɛ wo yere ɔkɔmpleni dodo ɛdeɛ na wobɛfie a wo yere ka sɛ ɔmpɛ gyae. Me me ankasa no kyerɛ sɛ wɔ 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 me menim adeɛ a meyɛ kyerɛ sɛ ɛyɛ aso wɔpɛ sɛ wɔne me nya trɔbo no ɛyɛ adeɛ a ɔha me nyinaa yɛ mpena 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 ɛno na da biara na ɔde ɛkɔfa saa abufuo no. Na wafa mpena wɔ yɛ. Memfa mpena. Mɛ mfa ɛyi wɔn a wɔn afɔ ɔmaa ne so ɛ. Wɔn a wɔka wɔn wɔka wɔn asɛm no ɛɛ mmaayɛ bi nso nyɛ me namfofoɔ ne wɔn. Madam ne namfoɔ ne wɔn mu. Ɛnyɛ wo deɛ Abaayewa ne kasa kyerɛ sɛ mede duabɔ hurahura abaayewa ne sɛ mede duabɔ hurahura gɛ ataare sɛ sɛ wagye me kun sika adi a me kun dua gɛ de gyina hɔ ka kyerɛ me pie sɛ sɛ wɔka sɛ wɔn de me kun sika a me kun tɔ nsa maa ne nom yɛ a na wɔboa sɛ bi eti. Wate. Ɛyɛ nokorɛ ma deɛ ɔka no a deɛ ɔka no ɛɛ sista no ɛɛ wɔn sɛ mɛka sɛ ntina na mɛntwa nkontompo a mesɛ nsa ma nom bi da no. Aba sɛ sɛ wagyae ahu. Mɛgyae. Wogyae yɛ nya sɛ. Nsan deɛ mɛ na nsan no deɛ. Wagyae wogyae yɛ nya sɛ. Na menyae. Nsa deɛ wonyae. Ba yɛn no deɛ wagyae. Mpakyɛ. Ɛno nom de last last day koraa de nom bi ɛdɛ. Mpakyɛ ɛno koraa deɛ megyaeɛ bɛɛ. 2 years koraa mu. Oh, saa wogye di wogye di kwaku fo so wogye di wɔyere na ɛsere wo no wɔsɛ ɛnu akyi abɛto sɛ wotwe ntampe wo so sɛ wogye ayɛ 2 years ni. Wayɛ sɛ waka kyerɛ sɛ ɔn sɛ yɛwɔ hɔ nom no asɛm wei sɛ a wɔka no wɔde ka de ma kɔ wadwu wadwu no wɔde ma kɔ wei ahanom ka wa 3,000. Ahanom ka wa 3,000 kwaku fo so deɛ twɛn mi na mɛ ba wate ɛmo kɔ a mɛma mo oliver syria mɛ sɛ ɛtɔ mbrɛ bi yɛ de yie paa. Ne sista aba yi sɛ mebɛsɔ deɛ gu no wɔkɔ abɔ nsuo o train ayi ayi aeroplane mu ɔho na kyerɛ sɛ gum na kyerɛ sɛ wɔde kɔ Oliver Syria mesi deɛ yɛ menni hɔ agorɔ koraa ɛno nti mesɛ wo adabɔ mmɔdeɛ no nso bɛgye me da Cayman Line Company Limited deɛ mete wɔn nso a wɔn asɔre paa na ɛnyɛ yizie ɛno nti Oliver Syria mesi ɛtɔn brown Yɛwɔ Oliver Tom Brown, Oliver Wayne Mix, Oliver Millet Mix, Oliver Special Mix, ɛna afei Oliver Mix. Nokwasɛm sɛ nnuane ahodoɔ a ɛwɔ mu no, wodi bi a ɛtumi ma wonya ahoɔden pa, siesie wo yie, ma w'apɔm ne wo kasa mu yɛ den, yi nyadewa ahodoɔ pii de firi nipadua no mu, bɔ yadeɛ so ho ban sɛ ɛmmɛ nipadua no mu, kyerɛ sɛ bɔ nipadua no ho ban paa. Ɛno nti wonya Oliver Cereal Mix. Hwɛ, seesei Poku Trading ne China Mall yɛde bi akɔ akɔguɔ Harriman Supermarket, Ahenema Kɔkɔben, Asafo Boakye Junction hɔ a immediate eh, left wobɛhu sɛ oh Harima supermarket ni ɛno nso yɛde bi akɔ akɔguɔ ɛno nti wohia ɛyɛ Oliver Syria Mix no bi a ɛyɛ fɛ 0507 169417 0507 169417 wobɛnya Oliver Syria Mix no bi. Yɛtwa yɛn ho aba yɛba a yɛn nua bɛrima Kwaku Fosu afrɛ nsuo nnan ɛde abɔ afia ɛkyɛ dua yɛbɛba abɛhwehwɛ mu. Middle, na adɛn na wote hɔ a woayɛ stiff saa no? Ee, ɔno kwa no no, gyama wabrɛ. Akos, sɛnea me nsa ne me nan mu twetwe me no, emu ayɛ titiritii. Mintumi mpo nsɔre. Wo ho nnɛ nwanwa. Ɛno a mefiri dwom baeɛ na meka kyerɛɛ wo sɛ matɔ 3P garlic mixture aba, enti nom bi ansa na woakɔda. Mehuu yi ara ne sɛ wada. Sɛ woannom. 3P Yɛ wɔn garlic a mixture. yɛba. Ɛma mogya a ɛdu mu afusane no kyɛ yie. Natural garlic papa bi na yɛde ayɛ. Aha! N'ano na m'adamfo Kofi mpo reka kyerɛ me sɛ Piwak Natural Herb foɔ abibiduro bi a wɔde aba, yɛfrɛ no 3P Garlic Mixture. Wo kotodwe ne w'apɔsowapɔso na asɔre a wo complaini no, sɛ wonom 3P a, ɛbɛdwane sɛ ahum. Aduro yi, ɛnyɛ mma apemfoɔ, ɛma a wɔma wɔn manofoɔ, anaasɛ nkwadaa a wɔnnya nnya mfeɛ dumienu. FDA agye adwadie nkratoɔ yi atom. 3P Garlic Mixture yi, wobɛnya bi wɔ ɔman mu pharmaceutical Akoma shops ne FM. herbal shops nyinaa mu. Wɔ Kumase, wobɛnya bi wɔ Misty Herbal, Kolinak Herbal, Apidan, Danny Herbal, ne Angelus. Frɛ Piwak Akoma wɔ FM. 024 89 288 24 anaa 020 100 0021. Hey, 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 hey. Ɛma no se dɛn koraa? Bɛma wayɛ mmerɛ koraa. Bɛma wayɛ mmerɛ koraa. M'atam. Enti wɔdi m'atam to me ho paa, Nyame anim nokorɛ ni, a ɛnyɛ asɛm ketewa. Wɔato me ho ara ma ɔno ara n'adamfo koraa a sɛbi ɔno ara ne me na ada tumi gyina hɔ ka kyerɛ me sɛ me me kunu se ɔne me da a gye sɛ ɔkata ɔkata ne hwene. Asɛm wei Nyame anim. Na me kunu no nni hɔ na me barima no ne me koeɛ. Ne nyinaa nso gyina sɛ na barima no ne me adi kan ako. Baa ne ɔma yɛ wama yɛ akɔnhoma sika nti na merekɔ akɔpɛ no. Mekɔeɛ ne ɔne ne nnamfofoɔ no na ɛte hɔ. Ɛna me mekɔɔ me kunu no hɔ a me ne no rekasa no, me kunu ne me nyaa akasakasa wɔ hɔ. Ɛwieeɛ no, ɛmaa n'adamfo no nso de abufuo sɔɔ so ne me koe. Ɛma adeɛ kyeeɛ no, ɔne no yɛ fiewura na me kunu no hann dan wɔ ne fie. Ɛmaa nnipa no dii m'atam too me ho. Ɛnna ɔka bi kyerɛɛ me, me nso meka bi ho, nanso deɛ ɔka kyerɛɛ me a ɛyɛɛ me ya kyerɛɛ me sɛ, me ne kunu se ɔne me da a, gye sɛ ɔtua me hwɛ. Enti ɔkaa saa asɛm no kyerɛɛ me no, Nyame anim, ɛyɛɛ me ya yie. Me nso menim sɛ nipa no, me ne no nyɛɛ hwee da, na me ne kunu na me ne no da, enti sɛ barima no atumi aka saa asɛm no akyerɛ me deɛ a, na ɛyɛ sɛ mebisa me kunu. Ɛhɛ na ɔpɛ akyerɛ sɛn? Wobisa ne mu sɛ wo kunu se wɔne wo da a, agye sɛ ɔtua ne hwene no, ase akyerɛ sɛn? Mepakyɛw, me deɛ, deɛ barima no ka kyerɛɛ me ne sɛ, Wo kunu koraa se ɔne wo da a gye sɛ ɔkata ne hwene. Mennim deɛ nti a ɔkaa saa, sɛ bi a teɛ ne sɛ me deɛ, deɛ menim ara ne sɛ aberanteɛ no kaa saa asɛm no kyerɛɛ me, Nyame anim nokorɛ ɔkaa no, ɛyɛɛ me ya papa. Enti me meyɛɛ m'adwene sɛ me kunu ba a, nka mɛbisa no. Akyire no barima no ka kyerɛɛ me sɛ meba fie hɔ a, ne fie so so na na me kunu no teɛ, nti meba hɔ a wɔbɛpira me, wɔbɛtwitwa me, nti ɔkaa saa asɛm no kyerɛɛ me, Nyame anim, ɛyɛɛ me ahomete. Nti wɔtumi bɛgyina efie no anim, me nso me ne me fie no yɛ opposite, wɔtumi to me ho ara to me ho bɛyɛ 3 days, na bɛrima bɛrima no da so to me ho. Nti wɔto me ho na Ɛyɛ wo kunu adamfo me no. kunu adamfo no. Ɛhɛn, nti bɛyɛ hu sɛ wo kunu adamfo. Me kunu adamfo no, nti Nyame anim wɔto me ho saa maa me ka sɛ sɛ manhwɛ yie a ebi a wɔbɛtumi apira me wɔ abere a deɛ wɔreka no wɔte so nti mekɔyɛɛ case wɔ Abuakwa ɛma wɔn ba bɛkyee aberanteɛ no. Nyame anim me wɔn bɛkyee no ahomakye no mekɔɔ me kunu hɔ na mekɔka kyerɛɛ no sɛ Asɛm ne sei ne sei, ne ɔno ɔbae, ɔdii kan tee, ɔdii kan tee sɛ anwummerɛ na ɔbae, ɔdii kan te sɛ ne fie wura no ne m'ako, ɛma me kyerɛ ne nsɛm no mu nyinaa sɛdeɛ ɛsi bae wɔ me mu nyinaa, ɛna me san bɛka kyerɛ no ahomakyen sɛ, makɔ akɔ, sɛdeɛ ɔse ɔbɛku me anaa ɔbɛpira me nti, makɔyɛ sei sɛ ɔmmra mmɛfa no, ɛfiri sɛ mentumi mma, menim sɛ fie ha so na mebɛda, mentumi mma hɔ wɔ aberɛ a ɔbɛpira me. Me kunu ka kyerɛɛ me sɛ, adɛn nti na me merekɔyɛ case no manka ankyerɛ no? Ɛna mese, ɛno deɛ mantumi anka ankyerɛ no, nanso so makɔ akɔ akɔyɛ. Enti Nyame anim, me kunu bo fuu yie sɛ makɔ akɔyɛ saa case no atia abranteɛ no. Enti adeɛ kyeeɛ no, me kunu ka kyerɛɛ me, ɔgyina m'anim ka kyerɛɛ me sɛ ɔbɛkɔ akɔyi abranteɛ no, ɔbɛkɔ akɔgyegye sika akɔyi abranteɛ no. Ɔne no wɔ abɔnten, nyɛ sɛ fie koraa, sɛ ɔbɛkɔ akɔyi abranteɛ no. Enti wɔn a na me ne wɔn wɔ abɔnten no ka kyerɛɛ me sɛ, ah, Na adɛn na wo kunu, obi ayɛ wo adeɛ sei ne nti wotumi san gyina w'anim sɛ ɔbɛkɔ akɔyi aberanteɛ no? Sɛdeɛ me nua no a ɔdi m'akyi nyinaa nso so na me ne wɔn nyinaa na ɛwɔ hɔ. Ɔkaeɛ, me deɛ me anyɛ me ya. Nti me ne dii kan kɔɔ Abuakwa hɔ. Mekɔeɛ no apolisifoɔ no ka kyerɛɛ me sɛ, wo kunu no aba ha sɛ wɔrebɛbue aberanteɛ no. Na yɛte kaa anim koraa a yɛreba no, nsɛm a aberanteɛ no reka no kaa anim no, na ɛnyɛ asɛm papa. Sɛ wo kunu paa ni, ɛnna watumi asan adi anim sɛ wɔbɛbue aberanteɛ no deɛ, ɛnneɛ wo kunu yɛ no yie. Kyerɛ sɛ wɔnni wo ho adwene papa. Apolisifoɔ no deɛ Apolisifoɔ no, mpakyɛ wɔka kyerɛɛ me saa. Sɛ deɛ me kunu atumi adi me anim, deɛ aberanteɛ yi ayɛ me nyinaa ne nsɛm a waka akyerɛ me nyinaa sɛ me kunu asan agyina hɔ sɛ ɔbɛdi aberanteɛ yi ha. Na sɛ me kunu ɔnim sɛ wɔwɔ me ho adwene papa a wɔbɛtumi ayɛ saa adeɛ no akyerɛ me. Enti me kunu yɛɛ sɛ nka wɔmfii me. Meka kyerɛɛ wɔn, ɔyɛɛ sɛ nka wɔmfii me, nka wɔn deɛ wɔpɛ. Ɛbɛkɔ akɔduru aberanteɛ no afiri ayi no mu. Ba wɔn kɔ, wɔka kyerɛ no sɛ, gye sɛ wɔn aba m'anim abɛpɛ biribi aka akyerɛ me ansa. Ansa na wɔn abɛn aberanteɛ no. Enti Nyame anim, me kunu baa me, afei deɛ ɔbaa m'anim. Saa tam no ɔne me ako nti ɔmpɛ sɛ ɔbɛkasa me nti ɔbaa m'anim ɛne me bɛkasae. Sɛ menya aboterɛ na me ɔkae na mempɛ sɛ mɛtwe ama apolisifoɔ ahu sɛ ebia menni barima no nti no, me ne no antwetwe pii. Ɔkae na megyee mu maa no na wɔbee aberanteɛ no. Nti yɛde aberanteɛ no kɔɔ fie no, wɔkaa sɛ nka yɛnkɔsiesie Na sɛ ka biara a me kakra a mabɔ biara no, aberanteɛ no mfa ma me, na anka meyɛ. Yɛkɔduruu fie a wɔfrɛɛ asɛm so san tenaa so a, aberanteɛ no se ne kunu de ne dan ka, enti wontua sika no. Nti wɔde sika no a wɔsɛ nkotua de yɛ Tua de ma me no, wɔde te dan wɔde te dan no ka, wontua sika no. Ɛma me kunu bɛkaa saa asɛm yi kyerɛɛ me na meka kyerɛɛ no sɛ, Me deɛ me me so bi, me menim wo daa ka a wode no, enti sɛ me mabɔ ka, ɔba bɛteɛ, bɛrima akɛseɛ kyɛ me mabɔ ka na makokɔ obi busua de akye no na sɛ mo se wɔse wode daa ka na sɛ wontua ma me deɛ a, nka mempene, nka mɛsan de asɛm no akɔ ama apolisifoɔ no asɔ mu ahunu aka bi ama me. Nti me kunu ne me kasaeɛ ara baa metiee me kunu no asɛm, deɛ wɔreka no, sɛ wɔse wɔnya sika a, me deɛ mɛtua wo ka ama wo. Ɔkae manka no bebrebe, me na mete aseɛ maa no ɛna ɛyɛeɛ. Ɛbɛpem nnɛ, sɛ nnɛ na me kunu bɛtua sika no deɛ a, Ɔma ntua. Mpakyɛw mennim. Ɛmu hɔ koraa me kunu san ne me nyaa kasa a, ɔka kyerɛɛ me sɛ wokyee Kwadu no, ɛdeɛn na wotumi de yɛɛ no? Wokyee no, ɛka a wobɔeɛ nyinaa koraa no, woa na tua maa wo. Woantua ama me. Mete ɔkaeɛ no, mete aseɛ ɛfiri sɛ mayɛ Me ara mehu sɛ deɛ meyɛɛ manyɛ ayi, firi sɛ makye no, na ɛka ayɛ me ka na sɛ obi de obi ka ma onipa ko Ɔno ne yɛ ɔno ne yɛ okunu n'adamfo no deɛ no. Me kunu n'adamfo no deɛ no. Ɛno bɔ ne kwadu no awie. Yɛmfiri wɔn a asɛ na ɛwo sɛ Mepakyɛ wɔn wo kunu n'adamfo adeɛ wo Mepakyɛ wo kunu no deɛ ɛtɔ so mmienu no deɛ ɛtɔ so mmienu no a ɛsa ba no sɛbi me me na mewɔ kurom mehwɛ abrabɔ a na me ne me kunu te bɛsi ase hɔ no a Na abrabɔ no mmoa me sɛ me kunu no pɛ na ɔpɛ nnua. Ɔkɔ a. Ɛdeɛn asetena na na wo kunu no de wo wɔ ayi Mepakyɛw, asetena na ɔne me te ne sɛ, sɛ barima no ne kɔ me ne no kɔ na yɛkɔpɛ nnua na ɔsoa mesoa nnua yi ɔba bɛsia mesoa nnua mmarima mu bi nni bi mesoa bi nyinaa de bɛgu hɔ ma barima yi kɔtɔn nnua no ba na aberanteɛ bɛma me sika ama bi a chop money kɔ bɛma me bi adie no madam Sɛbi, gye sɛ barima yi ma sika eh, sika sɛ ɔne ɔde akɔtena ba a, ɔne ne namfofoɔ. Wɔde ayɛ dɛn? Wɔte ba a. Wɔde kɔkyɛ wɔ baa hɔ anaa yɛ a wɔde Nipa kɔ sɛ wɔte ba a, ɔne ne namfofoɔ, wɔn ankasa, wɔn nom nsa. Me ankasa me nhuu bie, makɔ baa mu akɔ akɔto me kunu ne n'apo wɔ ho nnana. Ama me ne kunu no sɛbi ɛnyɛ adeɛ a ɛyɛ no asɛm wɔ ɔbɛka sɛ ɛyɛ asɛm foforɔ. Wɔ aberɛ a bi na ɔbɛyɛ saa adeɛ no, na bi a mete fie na menni biribi, ebia na mehia mpaboa na mennya bi, ebia na menni ataadeɛ na ebia na mepɛ dress bi a na menni bi wɔ hɔ but me kunu no tumi de sika yɛ saa adeɛ no. Ɛwɔ na Kwaku ase woka dress no wotumi sɛ Kwaku tumi tɔ dress bɛyɛ sɛ berɛ na wobɛhwɛ a woka dress wɔ sɛ bɛrima ase yɛnkɔ yi. Eti madam me ɛko ɛno deɛ nyame. Ɛfa dress nso ɔworɔ dress. Madam nyame no nokorɛ ni ɛma saa deɛ no a n'aberanteɛ no yɛ ɛwɔ nankosɛm sɛ bi sɛ. Ɛyɛ akoma yi te 7.9 FM so ano aso egu a wotie no ɛhyɛ ne nso ɛma me sɛ yɛkɔ kɔgye nkratoɔ kakra. Nyame nhyira wo sɛ wasan ɛne yɛatena. Kings TV, Osei Krom TV, Onua TV ne Odo TV dwumadie yɛ live ɛwɔ hɔ a kyerɛ sɛ ɛnɛ wohwɛ Nkoranza Ɛdwaso filling station Owura Emmanuel Noble ne n'adwumayɛfoɔ mekasa yi wɔnom abue atom wɔ hɔ Aribot Atetutu Kotwi Borɔfo Adu wabue de atom Harima Supermarket Ahenema Kɔkɔben Ɛdɛm Adepa Information Centre Kotwi Afɛntia wabue atom Spain foɔ bɛnya bi atie a na ɛyɛ Big Love Radio ɛnɛ yi wɔnom nso aboa dan mu paa yɛ a wɔn retie Nyame Nayɛ Information Centre Den Bertman Salon ɛwɔ Sɔka ɛɛ Sɔkɔban hɔ ɛ ɛneɛ wɔnom TV no sɛ bɔ yi ɛna dɔm atwa ahyia hɔ ɛna wɔnom ɛhwɛ bie Nyame no mboafoɔ Information Center ɛwɔ Abinkyi ɛ Mister Owusu Adum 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 Africa Market Bronx New York sɛ meka sɛ nnɛ yi wɔnom nso abɔ adan mu wɔnom abi atum na ɛnɛ wɔn hɔhoɔ kɛseɛ paa bi wɔ hɔ a sɛdeɛ ɛteɛ bia no wɔbɛkyerɛ n'adwene afa asɛm yi ho ansa ɛna ɔbɛkɔ a wakɔ mɛma ne kurom foɔ nyinaa te ne nka sɛ nɛ wɔwɔ ayi Akoma FM studios live ɛkyɛman YBT ne ne yere ɔbaa pa enterprise pankorɔ no masalachi young billionaires ekuo no meka sɛ wɔnom nso etie Akoma mu nsɛm divine fashion wɔnom ɛbi atum bi ɛnɛ yi wɔnom nso etie Matt fashion ɛwɔ pɛkyi number 2. Ataa Beauty and Decor, wɔn nso wɔ dwe so sɛ mekasa yi, wɔn nso retie no live. Ɛ memmra me nua bɛrima yi so. Kwaku. Madam. Ɛ ɛdeɛn na ɛsii yi a ɔba a wo ne na wo mma mu mmienu wofiri nsuo bɔɔ ne dua sɛ wɔnwu nya nkwadaa no nyanka? Ma, deɛ nti a ɛmaa me me mekɔbɔɔ saa dua no yɛ sɛ ɛberɛ a me ne no wɔ hɔ a abufuo bi baa ntɔkwasɛm wɔne me nyaa no wɔse makɔ akɔfa mpena me me wɔbaeɛ na me ne madamfo bi gyina hɔnom bɛrima ɛna ɔse Bra no a wɔnam no wɔpɛ m'asɛm nti once na me ne no nam no deɛ ɛyɛ m'asɛm nti na ɛneɛ me ne no nam. Ɛmu ara na asɛ wɔrehyɛ aseɛ sɛ wɔgyigye wɔka kasa na meyɛ sɛ ɛnyɛ sei ɛnte saa nti na asɛ wɔde abufuo wɔn nso sɛdeɛ ne kasa teɛ no ayɛ abufuo abufuo ayi saa nti me mekɔ fie no na wɔsɛ ɛneɛ sɛ ɛneɛ me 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 mafa wɔn mpena na me mete hɔ nom na menka nokorɛ deɛ a menkɔ mbaabi. Nti yɛkɔɔ fi mekɔɔ fie no na abayɛ atu ato pono no mu atu pin no ayi me nneɛma agu hɔnom ɛkɔ ɛna ɛnam so ma mebɔɔ dua no wɔse sɛ sɛ wɔse mema wo sika wɔse sika no a mede ama no no ma maama no sika biara amfa nhan dan ɛna mebɔɔ no dua sɛ sɛ me mema wo sika ɛmfa nhan dan no a ɛne nsuo no nkum mm. ɛna mebɔɔ saa dua no mm-hmm. because sɛ ɛyɛ deɛ ɔyɛɛ no me wamma yi me nneɛma anadwo berɛ 12 o'clock abere a me so mede sika no ade ama wampa sɛ ɔfa han dan no nti sɛ ɛneɛ wo se ɛnyɛ nokorɛ deɛ a ɛne nsuo no ɛni yɛ me ne wo ntam asɛm ɛno na ɛnam so a mebɔɔ saa dua no. Na obi a ne na ɔba wo ne no ɔma mmienu. Ɛɛ maame sɛ me wɔn sɛ me ne no wɔ mma mmienu ba saa anadwo brɛ 12 o'clock na meyɛ hɔhoɔ no saa ɛna me so me so me mekɔ da abɔnten na obi nso kɔ nwi anka ɔno nso aku me sɛ me so meyɛ nipa saa nti me me wu deɛ Edua no mo dane. Mpakya meyɛ saa kɔ dane. Mo saa dane dua no. Mo bɔ kaa na mo de dane yɛ. Mpakya. Mo kɔ tua sika na mo de dane dua no. Mpakya. Wɔ abira wo yiri si mo nya bi koraa mo na kɔ homa but mo nya bi kɔ ma nkurɔfoɔ di ɛde dane dua. Meboa. Ɛyɛ wɔ ɛyi afia ne ɛyi kwaku ne kunu yi wɔn awofoɔ ɛwɔ ha sɛ yɛbɛmu wɔn apagya wɔn nkakra yɛne awofoɔ no ni nkɔmɔ ne yɛmmisa wɔn sɛ nsɛm a ɛrekɔ so because wei yɛ asɛm bi a nka yɛtena ase ɛɛ mi mi nim ɔbaa ne nhyɛ da ne case bia bɛrima ne nhyɛ da ne case bia na wɔwie a na afei yaba abɛbi so ɔbaa no deɛ nti sɛ dan no wɔne n'agyan no wɔ han fama no a ɛ mame mɛmu ha. Ndaase me nua. Na apom te sɛn? Kristo adom me ho yɛ. Wo deɛn ne hwan? Wo ba ne hwan? Ɛɛ Afia. Wo ba ne Afia? Mpatsɔ ae. Okay. Ɛm Afia de asɛm bi abɛto w'anim sɛ ɔne ne kunu Kwaku Fosu teɛ no, anyɛ bi a wɔmfa nidie ma no didi n'atɛm. Bebree me dɔfo. Ɛyɛ bebree, ɛyɛ me dɛ bebree sɛ moafrɛ saa asɛm yi a moka. Asɛm no na ɛha me bebree nneɛma bebree mu. Ɛfiri sɛ m'ase no koraa no, ebuo koraa wɔmfa buo mma me ankasa. Ɛna mepɛ sɛ akwadaa no papa koraa ɔde buo ama no. But mefa no sɛ yɛn nyinaa firi kuro baako nti mepɛ n'asɛm paa. Nanso obuo nnim ma me. Kyerɛ sɛ mprɛ biara ɔne ɔbaa no bɛko biara no, me ho asɛm ɔdi m'atɛm ka deɛ ɔpɛ. Ɔpapa ɔdi n'atɛm. Ɔmmu yɛn. Ɛmaa ntɔkwa ntɔkwa wɔ yɛn mu no, mekɔɔ yɛn kurom hɔ. Yɛ bi baa na mekɔɔ hɔ. Nti mekɔeɛ no, na wɔn ako sei a, ɛna mebɛka kyerɛɛ me na meka kyerɛɛ no sɛ, mennim deɛ me ba no yɛ n'akyi. Mɛbusa bɛrima no. Adekodeɛ nti a ntɔkwa no aba no, mɛbusa no. Mefrɛɛ m'ase baa fie hɔ. Wɔn nso wɔte me kunu fie na wɔn nyinaa te. Nti mefrɛɛ no baa hɔ sɛ, Kwaku, mewɔ Kumasi na fie afrɛ me aka nsɛm bebree akyerɛ me na me deɛ me no. Ɛyɛ nsɛm bɛn saa na Ɛyɛ a sɛ wɔne ne ko. Ɛɛ, da biara wɔne no ko, wɔntɔ mpaboa, wɔntɔ hwee, wɔnyɛ biribiara nti ntɔkwa ntɔkwa no dɔɔso. Nti mefrɛɛ me ba no ka kyerɛɛ no sɛ, me, mempɛ sɛ medi me ba no asɛm akyi. Mɛfrɛ bɛrima no na mabisa bɛrima no ano asɛm. Deɛ ɔno ɔbɛka no, ɛna mɛnya bi agyina soɔ. Nti mefrɛɛ no sɛ, Kwaku, da biara me ba a, megyina w'afa sɛ biribiara nti a, wo ne no wɔ nkwadaa mmienu nti nya aboterɛ na ne no ntena. Na bra no a yɛrebɔ no, yɛmmɔ nkɔ yɛn akyi o, yɛbɔ kɔ yɛn anim. Nti sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wo mma no nnya nyɛ basabasa nti no, ɛne akwadaa yi ntena. Me a wofaa no no, sɛbe memmɛdaa wo sɛ ma me kaku na ma me sempoa, wontɔ mpaboa maa me da, wontɔ duku maa me da, nti ne nyinaa mepɛ w'asɛm nti no, mede akwadaa no ahyɛ wo nsa. Enti sɛ ɛbɛyɛ no ntɔkwa a, mesrɛ mo, twa biribiara so, na ɔde pɛ sika bɛyɛ me ho adeɛ, na obiara nhu seesei. Maame, m'ase gyina m'anim ka kyerɛ me sɛ wɔbɛpɛ sika de ayɛ afie ho adeɛ, wɔde bɛyɛ kraman ho adeɛ, mede Onyankopɔn ka me yam sekan. Sɛ ɔbɛyi ɔbɛpɛ sika de ayɛ afia ho adeɛ no ɔde Kwaku bɛ yi a wɔnkasa. Kwaku yi a ɔgyina ha na Wɔka wɔka sɛ wei no wonim n'ano mpo bue. nea meka me nsɛm si kan sɛ ɔbɛpɛ sika ayɛ afia ho adeɛ no ɔde bɛyɛ kraman ho adeɛ in fact nam sɛ ah Kwaku asɛm bɛn na woka no sei Santini ba medɔ wo nti na me akwadaa me ba no ɔyɛ ɔyɛ biribiara na na megyina w'akyi sɛ ɛnyɛ hwee yɛn nyinaa firi kuro baako nti no ɛyɛ nyinaa yɛnka mmom nti deɛ woka no woka kyerɛ sɛ ae aso deɛ maka no no Ɛnna afia no kaa sɛ, Saa na woka deɛ, ɛnneɛ sum no na wɔnkɔ ne baabi no ase. Woka kyerɛɛ no sɛ wɔne wo nyɛ adwuma na wɔsum wo, nti wonni kaprɛ ba abɛsum no. Asɛm no da me tirim bɛsi nnɛ, ɛnnɛ nyinaa asɛm no da me tirim. Na saa ara ɛnna mefrɛɛ me kunu ka kyerɛɛ no sɛ, Yaw, tie deɛ Ofosu ka no, ɔse ɔno deɛ ɔmpɛ sika nyɛ ɔba no ho adeɛ. Na ɔba no bɛka saa asɛm no kyerɛ wo, anyɛ bi a wotumi kɔhyia Kwaku abusua ne wɔn di nkɔmmɔ. Maame, wo maame na ɛte ha no, Wɔne yɛn ani nhyia. Maame a ɔte hɔ no, wɔne yɛn ani nhyia. Wɔne yɛn yɛ aka. Fie no koraa na ɔwaa ne ba no, ɔne me mfiri ha nnu ha. Enti me, me ba menkɔ ne fie ɛfiri sɛ maame no, me maame a ɔwoo me paa, maame ɔdidi me maame atɛm. Enti nyɛ adeɛ a yɛtumi kɔ ne fie na ka biribi akyerɛ no. Na, na ɔhaw bi wɔ mo ntam ansa na mo mma yi kɔ akɔhyia Ɔhaw biara nni hɔ. Ɔhaw biara nni. Me ara me nuabɛrima koraa na mefa no sɛ m'akyiri mma bɛyɛ nurse no mu no, sɛ yɛka awadeɛ nko a, anka maame, me nuabɛrima na ɛware no. Nti na mefa me nua maame sɛ akumaa. Saa na na mefrɛ no wɔ kurom sɛ Akuma, saa na na mefrɛ no. Me maame frɛ no Asew. Ansa na me nua no tuu kwan kɔɔ aburokyire koraa a wɔbaeɛ wɔbɛwuiɛ no, awadeɛ no amma so nti na maa nkwadaa wei kɔhyɛɛ hɔ a wɔn mmienu kɔwareɛ no. Nti me nua yi kɔware no, na me ne no nni asɛm. Me ne no nni ntɔkwa bi a yɛayi. Afia kɔwaree ne ba no, asɛm a ɔgyina hɔ, maame yi gyina hɔ ka kyerɛɛ Afia ne sɛ, ne ba no sɛ, Afia awo mmienu wɔ nkyɛn. Ɛna ne ba no akɔfa afie ato ne ho so, ɔkɔhwɛ nkurɔfoɔ mma. Nti ɛfiri hɔ no, maame yi, ɔne ne ba no anyɛ da kɔɔ da. Ɛtɔ nnɛ yi ara. Nti ayi biara nnim, ɔdɔ biara nni yɛne yɛn nua ntam. Nti wantumi ankɔbɔ ɔma amaneɛ. Okay. Mm-hmm. Nti montumi ansiesie asɛm no na woma ɔba no san tena na obi a mm-hmm. bɛrima aka kyerɛ ɔso ɔde bɛyɛ ɔba ho adeɛ deɛ nka ɔde bɛyɛ kraman ho adeɛ ɔdɔ na wɔnyina hɔ na wɔntete wɔn ntam bikɔ wɔanya awadeɛ mm-hmm. ɛyɛ mpena Sɛ wɔn ntam tete a, Bible anaa Nyankopɔn ntumi ntwe obi aso Mo, me ma dɔfo, no nyɛ yie. waka, Adɛn na wo ne wo ba no ankasa sɛ ɔmpɛ ne baabi nti ana ɔnya waka bi. Me ba no, ɛ, asɛm wei baeɛ na mebaeɛ, mebaa Kumasi bɛbɔɔ onuanom a ɛwɔ ha amanneɛ, ɛne me wɔfa baako amanneɛ sɛ, mekɔɔ abusua ase no, asɛm a Fosu ka ni o, sɛ ɔmmɛyɛ afie ho adeɛ no, ɔsɛ ɔbɛnya sika de ayɛ ne ho adeɛ, ɔbɛyɛ kraman ho adeɛ nti ɛbɛyɛ ne dɛn? Maame, mefrɛɛ me ba yi, awadeɛ wei mu nti, me ba no, obi a bi koraa na ne bo afu me. So ɔhu. Sɛ ɔpɛ ne kunu. Ɛde baabi a na ne bo afu me. Wɔmfii me o. Me ma pia nko anka me se nka mɛma ne wale bɛrima no so meka me bɛn ɛna na me mpɛ n'asɛm ɛna ɔwɔ adeɛ na metaa no me ho deɛ menka. Okay. Da bia na mɛmɛ sua deɛ ɔbɛyɛ ara na wɔyɛ. Okay, me ba ma me. Wo ba no Kwaku. Kwaku adi mfeɛ sɛn? Osu ɔwɔ bɛyɛ sɛ 30 something. 30 something oh. Maame na wo nso wo ba no wɔ sɛ 20 something. Me ba no ɔno nso ɔwɔ 30 saa wɔn ba wɔ 32 fosu no ɔboro 30 something. Na ɔno agya nso wɔkɔ 40 years ɔno ara fosu no nso ɔkɔ ɔno nso ɔkɔ 40 years. Ɛnyɛ yi wɔ sɛ 40. Wonya nuru 40. Okay mama yɛnhwɛ nsɛm yi a ɛdi ahim ɛkɔ bɛ nyina no abɛtɔ w'anim. Mepaakyɛw daabi. Mepaakyɛw nea atɔ m'anim no yɛ ntɔkwa bi a wɔn wɔ yɛ kurom hɔ nom wɔn koeɛ. Me dɛ mewɔ hɔnom ara na mehwɛ sɛ mebɛyɛ aba fie, me fie, me mete me fie nko na ɔno nso te ne fie nko. Nti wɔbaa bɛduruu fie hɔnom akwansima na ɔbɛ ɔbaa no papa sa so na waba na wafrɛ me ba no sɛ ɔmmra. Ɛhɔ ara na me ba no tu teneeɛ. Wanka asɛm biara ankyerɛ me ɛna ɔtu teneeɛ na ɔkɔeɛ. Mɛte ara ne sɛ yɛse dabede wɔn ako abobɔ nnua. Na ɔbaa no bɔɔ barima no na barima no nso bɔɔ no bie. Ɛnneɛ saa no deɛ ɛha papa no, ɛna ɔbɛfrɛɛ me ba no sɛ ɔmmra na wɔn mmɛdane. Obiara ammɔ me amaneɛ, ɛna me deɛ mede te hɔnom ara. Enti awadeɛ no a ɔmaame reka wei mu nyinaa sɛ wɔse ne wɔse ɛyi sei ne sei no, saa a wɔn te yɛ kurom hɔ no, wɔn tenaa hɔ kyɛɛ. Ɛma Hyɛ wo besi ase mpakyɛ o. ae, wɔn tenaa hɔ kyɛɛ ma wɔn nuanom nyinaa koraa na wɔn ne no na ɛteɛ, ɛma wɔn didi bom. Ebi wɔ hɔ koraa a me ba yi, yɛanoa aduane, wobɛhwɛ ara na me ba yi asan aba me fie na Waba abɛdidi wɔ hɔnom sɛ adɛn a wɔsɛ yɛn ayɛ aduane no mewɔ afiase a ansome nti Oh. maba hanom na meba Ne yere abɛdidi. tumi nnoa aduane sɛ aso no Mepatɔ na ɔne ae nkwadaa no adi na na bɛrima ae no na waba me ne fie na waba ama me wɔboa na megyina hanom a wɔnka. Mede mmafuo me maame maa me kookoo wɔ mepatɔ yɛfrɛ hɔ nkontommire. Mede maa me bɛyɛ tie ne ɔnni adwuma. Mede maa no tee kookoo no na ɛso paa ɔtumi nya bɛyɛ 20 bags nti yɛkyɛ a ne deɛ koraa no Ɛbɛyɛ tete ba tete ɛyi tete million deɛ ebi koraa a ɛbɛbo 35 million wɔbɛnya. Wɔbɛɛ yi koraa yɛresesa kookoo no me me ma ntaafoɔ bi wɔ hɔ baako aba ha bi wɔn mu na ɛsesa kookoo no wɔbɛɛ nsesa bi. Obi wɔ hɔnom a n'afu ayi na ne nneɛma a ɔbɛfa de ayɛ aduane nyinaa ɔbɛyɛ sɛ wɔhohoro mu na ayɛ ntɔkwa. Mese munnyae mɛhohoro mu. Enti wɔn yɛɛ saa ara maa sika a wɔbɛnya wɔde bobɔɔ kiosk so wɔretɔn nneɛma a wɔse wɔmaa me sika da no wɔbobɔɔ kiosk so wɔretɔn nneɛma. Nneɛma no so wɔtɔn yɛ o so wɔantɔn yɛ o kiosk no na akye asi hɔ. Akyire yi sista baako wɔ hɔ ɔne ne kunu kɔtwaa abɛ. Wɔtwaa abɛ no sika a me ba yi nyaaeɛ wɔne no kɔkoo wuram hɔ Ɛmaa wɔbaa no koraa bi kaa ɔbaa no a wɔne no retwa abɛ no maa wɔbɛka kyerɛɛ me na mese sɛ yɛte hɔ ara ɛho ara no no a wɔse mempɛ no asɛm ɛno no wowo a me mma yɛn brɛ wo nnoɔma de bɛhwɛ wo wɔn tumi wo bɔ mu na me ara na mefa adeɛ kɔ nsuo nnipa nnan ne awoa bom da ko na me ara na mehwɛ yɛn me ma masi wontumi maa hɔ nkaa sɛ me ba ma me nua bi na anaasɛ m'akumaa bi awo na me deɛ mebɛsɛ nsuo de ama na adeɛ ɔdɔ ɔkɔ wo a na abɛpɛ obi sɛ obi na ɛmmra na amɛhwɛ wo Enti me no, nea ɔrekeka ne nyinaa no, ɛnni mu saa. Ntɔkwa deɛ, wo ne wo kunu no ko. Mennim nea enti a wo ne no ko. Ɛno nyinaa akyiri no, wokɔ, wo ne no koeɛ a wokɔɔ Kumaseɛ no, wowɔ hɔ ara na abɛfaa barima no de no kɔeɛ. Me koraa, obi ammɔ me amaneɛ. Ɛna abɛfaa no de no kɔeɛ. Na afei sɛn na wose obi se wo ho nyɛ, wɔse nyɛ, ne nyinaa akyiri no na asan abɛfaa no de no kɔɔ Kumasi o. Enti mokɔtenaa Kumasi hɔnom no, nnoɔma a wode yɛ no nyinaa, me deɛ mennim, na wɔn a yɛte fa hɔnom no deɛ, Wɔbɛtumi afrɛ bi ama yɛaka ho asɛm akyerɛ no. Me ba nsa deɛ Nyame anim ni, wɔnim ɔnom. Nanso so nyɛ obi a ɔnom nsa de di nnipa atam kasakasa basabasa no, nyɛ saa na me ba no teɛ. Ɔno koraa ɔnom nsa koraa a, na wayɛ sɛ nsuo nwunu. Me me koraa metu no fo ara sɛ nsa nsa no, mempɛ no saa. Nti ɔno ɔnom sɛdeɛ wɔrekɔnom ane na ne nam mu didi di atam sɛdeɛ ebinom yɛ no, nyɛ saa na me ba no nom nsa a wɔyɛ. Nti deɛ ɔreka ne sɛ wɔse wɔnom nsa na wɔne no ko no deɛ, mennim. Wɔbɛyɛ nea ɛmaa me koraa adeɛ baako a ɛyɛɛ me ya ne sɛ wɔmaa meka sɛ mempɛ n'asɛm no. Me me kunu tuu kwan kɔɔ baabi, na Gola akyiri hɔnom, na mennim hɔ, ɛna mebɛn n'ani anim hɔ. Wo na mekaa sɛ wɔn yɛnkɔ na yɛnkɔpɛ baabi koraa a me kunu wɔ, nti mekɔeɛ no yɛkɔtoo no. Na Gole, ɛwɔ ayi yɛfrɛ hɔ sɛn, Nyinahini akyiri hɔnom baabi. Enti mebɛn n'ani a ne na kɔ hɔ pɛ na mese me yɛnkɔ. Enti yɛkɔeɛ no, Na afei deɛ me kunu no nsɛm a ɔkaeɛ na kyerɛ sɛ obi na abu no kwasea ama ne ho akyere no na kyerɛ sɛ meyɛɛ no ɔse afei na madidi paa anya biribi ayɛ nti twɛn me na me ne wo nyɛ adwuma bi ne yɛnkɔ. Enti mebaeɛ no na mebɛyɛ ayɛ afuo ama borɔdeɛ no koraa bi aberebere wɔ mu ɛna mebaeɛ na mebɛka kyerɛ wo sɛ seesei baabi a yɛkɔeɛ no sikasɛm ho ayɛ den wɔ hɔ nti me ɔse memmɛka nkyerɛ wo sɛ kɔ afuom na kɔtwa borɔdeɛ na tɔ bi na fa bi didi na wo nuanom nyinaa nso kaa ho wɔ na mowɔ hɔ Nketewa ne mpanin, ebi awo, ɛna mo nyinaa mote hɔ, ɛna hɔ ara wɔkaeɛ no, ɔbaa yi se wɔnkɔ, na mewɔ hɔ no wɔde afrɛ obi abɛto m'anim sɛ wɔyɛ ano, wɔne wɔn na ɛte fie. Wɔaka akyerɛ me sɛ menka nkyerɛ me ɛ wɔn men wɔnka nkyerɛ me sɛ menkɔfa okunu mmrɛ no. Kyerɛ sɛ wɔte hɔ no wɔpɛ sɛ biribiara bɛrima no Wɔse kɔ wo me wɔnka nkyerɛ wo na aha kɔfa ne kunu menkɔfa ne kunu mmrɛ no wɔ abere a ɔwɔ papa hɔ na ɛyɛ adwuma no o, menkɔfa okunu mmrɛ no. Na me sɛ ah Na wo koraa papa panin mu me koraa madi wo ho yaw wo preachi wɔ ayi information nyinaa na wo bɛ bi ka asɛm sei akyerɛ wo nti wo maame wanwo wo ntumi nyɛ wo maame adeɛ anaa wo nyɛ wo papa biribi na wɔka asɛm sei akyerɛ wɔ no ɛyɛ wɔka saa ɔbaa saa toa so mprɛnsa na mammua no na ɔno ara de kɔeɛ. Wɔ mu ara na me ba yi baeɛ. Na bɔɔdeɛ no a wɔnkɔtwa no, wɔse wɔnkɔ. Nti wɔ mu ara na ɔne onuanom kɔeɛ a yɛkɔtwaa yɛn adeɛ se yɛyɛ ndɛn ansa na me kun, me ba yi ne okunu, ɔpapa reba. Ɔba yi, wa, ayi, wo, wo, wo ba yi ayere yi, wabue n'ano adi w'atɛm pɛn? Atɛmdie deɛ, me ara m'anim deɛ, ɔnnii m'atɛm deɛ, nanso so ɔne barima no ko a, ɔdi m'atɛm, ɛfiri sɛ wɔn nte me fie, nso mete ma yɛbɛka kyerɛ me. Nso me deɛ menim sɛ mpanimfoɔ se, Awadeɛ deɛ, yɛde yɛn maame ne yɛn papa na ɛde kɔ. Enti sɛ me ɔdi m'atɛm koraa no a, ɛnyɛ adeɛ a me mewɔ biribi ka a me mekɔko soɔ. But Ɛna. woate sɛ wo ba barima yi nso tumi di n'ase ne ne ne. Ɛno nyinaa, wɔ maame no koraa, wɔnte hɔ sɛ me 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 koraa mete kurom hɔnom no, obi ɔntumi deɛ ne nyinaa, obiara tumi ka bi kyerɛ ne yɔnko a, enti me deɛ mennim ho asɛm biara ka. Enti berɛ a wɔn Nti sɛ me deɛ asɛm me yi wo koraa baeɛ ɛnyɛ me yi, ya. abusua yi montumi nhyiaeɛ nsiesie Sɛ yɛ. obiara mmɛka biribi nkyerɛ wo a, wobɛyɛ dɛ woatumi akɔka biribi ama no ayɛ yie. Enti saa na akɔyɛ. Okay. Wɔno wɔne n'adeɛ saa te hɔ. Yɛako awie no, yɛsaa te hɔ. Yɛdi atɛm o, yɛnni atɛm o, wɔne no te hɔ. Maame yi kunu, wɔne ne nyinaa na ne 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 wɔne ne ba no teɛ. Ansa na wɔbɛfa no de no aba Kumasi. Na sɛ wo ne no ko na sɛ ɛnyɛ ma wo a, nka wobɛtumi asan afa no akɔ Kumasi. Wode no akɔ Kumasi na sɛ biribi akɔsi hɔ a, ɛhɔ deɛ mennim hɔ asɛm. Ɛna ɔno me bɛɛ koraa no ɔno asɛm bi saa ɔntumi nka nkyerɛ me. Enti nea ɔbɛka ayɛ ara ne sɛ wɔse ɔbaa no asesa ne nnoɔma agu hɔ anadwo enti wɔntumi nkɔ nkɔ baabiara bio no wɔkɔyɛ adwuma bi baabi. Nti sesei paa sɛdeɛ mo ntam si te nti ɔba no ɔba no koraa yɛ ready sɛ ebia oh ma sesei matotɔ nneɛma kakra bi mepɛ sɛ mede kɔyɛ ɛɛ afie ho adeɛ a mobɛpene sɛ ɔnkɔyɛ ne ho adeɛ? Oh Mobɛtae ɛno deɛ ɛneɛ ɛyɛ ɔbarima no asɛm. Mobɛtae n'akyi? Ɛyɛ ɔbarima no asɛm. Mobɛtae n'akyi? Ɛna meka sɛ ɛyɛ barima no Sɛ asɛm sɛ barima no ɔtumi de yɛ sika saa ba deɛ sɛ a mekɔyɛ ɛbɛyɛ ɔba dɛn? Mentumi nni akyire. Oh, mobɛdi akyire. So ɔn sɛ wɔne Okay. n'ako yɛ ntɔkwa deɛ sɛ yɛ Okay. hɔhoɔ wɔ Ɛno awadeɛ ara mu na tam mepɛ sɛ biara. mehu. Nti ɛno deɛ mentumi nka ho asɛm saa Okay. sɛ bi a merekɔgu obi awadeɛ. Nyame nhyira wo. Mama, Mama. sɛ bɛrima yi aba sɛ mekɔyɛ fie ho adeɛ, ɔbɛ ɔbɛpene? Mama mempene. Mempene kyerɛ sɛ adeɛ baako a mekura wo maame ka deɛ ɛyɛ me ya ne sɛ aduabɔ no asɛm no ɛbaeɛ no Mercy antumi ammɔ me amaneɛ da. Me ba no antumi ammɔ me amaneɛ da. Nti asɛm no kɔsii kɔmfoɔ bi hɔ wɔ Heman anim. Mercy baako wɔ fɛ anim na duabɔ no kɔsiiɛ. Kɔmfoɔ no frɛɛ wɔn bisaa wɔn sɛ, na woabɔ wo maame amaneɛ? Barima yi sɛ wɔn deɛ wɔmmɔ me amaneɛ nti kɔmfoɔ no nanom ano. In fact, kɔmfoɔ no twaa barima yi papapapapa. Kɔmfoɔ no koraa yɛɛ n'adwene sɛ, sɛ ɛba asɛm biara koraa na deɛ ɛyɛ no a, ɔbɛtumi abɔ mu aba abɛka. Nti sɛ wonkɔwale obi ba na wonyɛ yie. Sɛ ɔba nnɛ sɛ ɔde gold na ɛbɛba koraa sɛ ɔkɔyɛ efie ho adeɛ a, mempene. Oh yeah. Ɛyɛ. Na sɛ wɔmpene nso na wɔn hyehyɛ hɔ nso. Maame. So wɔmpene awari Maame nso nsa na wɔpɛ na so wɔbɛtwɛ ne. Maame na wohuru me nsa afiri me ba ne anka mɛka ntam kɔ agu me ba no so. Fi sɛ dɔɔso ma me koraa. Akora ma hwɛ yɛ koraa aboadeɛ wɔ mu no. Ɛnyɛ yi wɔbɛwu. Ɔpapa sɛ ɔnim bi ɔmfa ho. Me nso menim bi. Mate. Onua no nyinaa nim bi. Maame me da Ɔnkɔ ne ase. baabi no Ae ano. na mehia nsɛm kakra bi na afiri mu. Ae, Ɛfa no kyɛ sɛ ano. ɔhaw no mo de Ɛdɔɔso. mu bi ne deɛ moyɛ ɛde afa ho sɛ mobɛsiesie anaasɛ mobɛyɛ sɛ nti Ɛyɛ. afie wo ne nkuruma gye aduane mu nso asɛm baako pɛ na afei mabɛdwafoɔ mmerɛ maso ɛba clinic na mekafo wɔnom de ama wɔ ɛnɛ awia yi ɔyɛ mansoa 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 sɛ nka kyerɛ sɛ wo a wokora ne sɛn yadeɛ bɛn na ɛsɛ sɛ ɛdokoro sɛdeɛ akɔkoro dokoro bɛ ne sɛ wɔ da ebia no wakɔ clinics ahodoɔ no nanso ankɔ ankwasi aga sɛ sɛ deɛ Bɔ mmɔden ara kɔ Mansoa Herbal Clinic na hɔ no wobɛhunu sɛ sɛ dadeɛ bi twa dadeɛ bi mu, sɛ ɛwawa de bɛyɛ sɛ mfeɛ du, mfeɛ dunum nanso awoɔ abɔ mu te sɛ deɛ fifire abɔ aboa dɛnkyɛm a ɔde ne deɛ hyɛ nsuo aseɛ no a, Mansoa ase bra na ɛnni gyina wobɛhunu sɛ oh, afrope bankye na ɛgyam na kyerɛ sɛ wo nso woatumi ahyɛ maternity bi anaasɛ stroke Anwidwoeɛ yadeɛ na ɛha wo, ɛyɛ diabetes anaasɛ fibroid na ɛda wo yam o, ɛ ɛ prostrate bɛrima woanhwɛ yie de rɔba bɛto wo bɛrima mu, ɛnaasɛ hepatitis, deɛ ɔse yɛnni aduro no, mesrɛ wo adasene who na ɛka kyerɛ no sɛ ɛ hepatitis aduro ɛwɔ Mansour Herbal Clinic, ɛneɛ sɛ kidney wo saa no ɛna ɛha wo aba ho nso a, bɔ mmɔden na bra na adɔktafoɔ mu akunini ne ani ntini ɛna wɔnom wɔ hɔ ɛnnɛ wɔnom hwɛ ama yadeɛ ase atutuo. Na yɛ branches deɛ ɛyɛ dumienu. Nkran, Fadama, Bɔmden Washing Bay hɔ, ɛhɔ ne Abutue na Kumase nso, yɛabɛbue clinic foforɔ koraa wɔ Anwnaga Junction, Asukwa New Road, yɛne Melcom Warehouse na ɛdi nhwɛanimu. Frɛ 0503 528011, 0503 528011 anaa 0549 648362, 0549 648362. Kwaku, wo ne bɛrima, ma memmisa wei, woda so dɔ yere? Mepakyɛw ma sese deɛ afiri afiri me mu a. Ɛdeɛ na afiri mu. Me ne ho dɔ afiri me mu. Mm. Nti wo mpɛ ne biom? Abi me mentumi mentumi because ɔbaa ɛpɛ wa a wontumi nyi wo nneɛma sɛ kɔ menwale obi mu. Nti mm. ɔbaa no ebie n'ano kaa saa no me so ɛnam so nti me so magye atum. Sɛ wonyi ni so akɔnya baa foforɔ bi tɛ kɔ na hɔ na gya wopɛ baabi akɔ na ade biribi yi wo ano. Mpakyɛw daabi ɛnte saa. Na wokɔ iwo san akɔfa baabi o. Mpakyɛw sesei deɛ mɛnya aboterɛ ama me ama. Yee Kwaku bua. Kwaku bua. Eh, wo ne wo yere ti eh, na wɔtwe koraa wotumi ɛkɔ eh, road bɛɛ sɛ bɛɛdu. Oh, me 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 nyɛ ne saa. Eh, wonyɛ ne ntɛntɛm saa. Mm, Adɛ w'ani nye saa deɛ no. Ɛnyɛ bebree saa. Ɛnyɛ bebree saa. Saa ho. Afia. Madam. Woda so dɔ kunu? Mepaakyɛw o, sɛbi me ankasa no, sɛdeɛ mede barima no si ɛregye a, ɛne ateetee bebrebe ne atɛmdidie bebrebe a sɛbi me maame ka, ɛsɛ me maame te ha a, n'ani abere a wɔreka ho asɛm no, sɛbi ɛsɛ wɔma ɔbaa no, barima no maame no, menyina n'anim sɛdeɛ wɔreka, mennidi n'atɛm. Mepaakyɛw, ma, agya, mepaakyɛw, me ankasa no a mete hɔ seesei me no, mepaakyɛw sɛ menyɛ akwadaa, nti menim Enti wo da so dɔ wo kunu, wonya wonya ma ya no yie. Mepakyɛw menim deɛ mentumi nka biribiara nso so wɔ ha, menim deɛ ɛwɔ me tirim. Afiase no nti na ɔde ba ha o. Mentumi nka biribiara wɔ ha. Wɔn maame na ɛteɛ mu ee no. Mepakyɛw me deɛ madam. Nka kyerɛ wo. Madam mepakyɛw. Madam. Wobɛgyina mu bɛyɛ third person. Madam mepakyɛw, wonyɛ third person kyerɛ sɛ sese bɛrima no ankasa no kora ɔno ɔte hɔ no, me deɛ ɛna ɛnora meka saa asɛm no kyerɛ mo but meka wieɛ no, me ankasa no nsɛm a ɛsan firi akyire na ɛsan baeɛ no, nea mehu sɛ Ɛmfa nsɛm a ɛfiri akyire ba a yɛmfa mmɔ bere o. Madam. Obiara ne n'adwenkyerɛ no, ɔyɛ Ɛwɔ obiara me ne a me n'adwenkyerɛ. Sɛ wofeel sɛ ɛbɛboa wo a wobɛfa, wofeel sɛ ɛboa wo a Ɛno nti na wobɛgyae. meka sɛ, Obiara te ne sɛbi deɛ ho. mɛtumi aka akyerɛ wo Enti. sɛ mepɛ bɛrima no, nso ebia na me ara m'akoma mu nso na mempɛ no. Ɛna mɛtumi aka sɛ mempɛ no, nso ebia na m'akoma mu na mepɛ no. Enti ɛwɔ me ara me tirim. Ei, ɛne afia woda so pɛ. Me deɛ madam, me deɛ. Afia deɛ woda so pɛ. Bɛ ɛnyɛ sɛ mepatɔ ɛnyɛ sɛ bi a ɛpɛ asɛm. Ɛno deɛ daabi meka sɛ pa ɛna meka no meyɛ pɛ asɛm deɛ. Eti wɔnyɛ dɛ ma wo. Yɛ hu wɔnyɛ dɛ ma wo. Me deɛ ɛsɛ sɛ deɛ mehia pɔtee a mede baeɛ nti ɛne sɛ wɔmpɛ baabi ma me ne nkoraa no ntena. Na ɔpɛ baabi ma ne nkoraa no ntena na ɔbɛtoa wɔ hɔ. Mepatɔ wɔmmɛtoa me hɔ. Kwaku wɔse pɛ baabi ma ɔne nkoraa no ntena. Kan dan ma no. Me me se deɛ. Kwaku han dan ma no. Ɔni na tra 17 years onyɛ ne ho adeɛ. Han dan ma no ɔne nkora ne nkɔtena bi. Ma ɛsɛ deɛ me kora no me me pɛ sɛ wɔde me ma no kora ma me. Dabi nkora no panyin anya 8 years. Dabi for now deɛ. Kwaku wo ne ɔbaa no atena 17 years me bɔ o. Ma me mmi so asɛm bi na mabɛdwafoɔ mmerɛ 17 years anyɛ bia no sɛ wo nua baabi na bɛrima bi bɛfa no ne nna tena 17 years wɔsi magyaa ne nsa nsa saa wɔn kɔ a ka anyɛ bɛrima no so wad. Oh, me ɛne sɛ ɛɛ sɛ me koraa no na me me menim sɛ sɛ me me koraa na me me bie ma no ɛka kyerɛ no sɛ magyaa no a anka yɛbɛka sɛ nka mensum no. Mm-hmm. Na sɛ sɛ ɔno woso no ne ne ti ɔno ɔno no ɔnka sɛ ɔgya ɔno no me me dɛ ɛno ɔno no kan ɔno no kan ɔno no kan ɛna nam so a mekɔ yɛ ɔde kɔ yɛ wɔka no wɔ ho wɔka no yɛ ni meba ɛno a yɛbisa ɔyere no ɔfɔ ɔbɛsa ne watena meba ɛno a yɛbisa ɔyere no ɛwɔ afidi kɛseɛ wɔ esu wiase amansa nyinaa tie bi ɔka so ɔda so dɔ no kura ne ne bɛtena ama na nkurɔfoɔ bi koraa bo afu. Ɛnɛ yɛbisa wɔ ɔbaa yi wɔntumi nka na kyerɛ sɛ still wɔdɔ no wɔ hɔ na ɛnɛ wɔsan suro so ɔkae bɛbɔ no akyie nti wɔnkae. Kwaku sɛ wose wontumi ne ne ntena bie mu di a 17 years wontumi mma baa ne nkɔ nsansa saa ɛwɔ sɛ wosum no pɛ baabi mu ɔne nkora no tena na obi afa ne wei. Ma ɔdɛ me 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 mɛ mɛyɛ ho biribi deɛ mɛ mɛyɛ a mɛ mɛyɛ mmɔ mpaeɛ nsɛ Nyame. Nneɛma atotɔ yie a, mɛpɛ baabi de ama no na ɛto atwa. Ok, yɛbɛka ho asɛm, enti mobɛpagya mo mu kakra ma mema badwafoɔ abɛtena ase. Ɔse nneɛma atotɔ yie a, ɛɛ, ɛsɛ nneɛma bɛtɔ yie, sɛ ntɔ yie, yɛ deɛ yɛwie a yɛne no bɛka no berɛ a ɛwɔ sɛ ɔyɛ biribiara de ma ɔbaa 17 years. Ɛɛ, anyɛ biara no, ɔmu adeɛ o, sɛ ɔbu adeɛ o, wasiw nneɛma, wano aduane ama wadi pɛn, wo ne no da pɛn. Wɔn nso ayɛ biribi ama hmm. pɛn. Nti no, sɛdeɛ ɛteɛ bi a wɔ sɛ woma no biribi, wontumi nnyae no saa ɛma no nkɔ saa saa. Ɛyɛ 3P garlic mixture, 3P o 3P. Ɛkwi abra bɛgye adwa na me no na ɛyɛ 3P garlic mixture no. Yɛ ne ntɛm, yɛ ne ntɛm. 3P ɛyɛ yi pi work na kyerɛ na ɛde 3P garlic mixture aba. 3P, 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 3P yɛ adu papa. Enti pɛ bi na no nom na ɛbɛboa wo paa. Ɔbaa a wayɛ ase wim sɛ wim, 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 wotumi nso wayɛ ase no ɛyɛ wo ya yie. Pɛ 3P oo 3P, 3P bɛma wo mogya no adi afurusiane wɔ wo mu yie ama wo nan no a wode pempem hɔ sɛ hɛ, Ananse akye me, police akye me, hwan? Ananse ɔyɛ police? Ka ho nyinom 3P na ɛnyɛ wo mu adwuma. 3P bɛma wo shape no ayiyi kamakama ama woayɛ hiya wei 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 ɛwɔ kurom, wei ɛwɔ kurom. Biribiara deda n'akwan so. Ɛyɛ 3P nko ara. 3P na woyɛ ɔbaa mu a, barima mu a. Mese ebi wɔ hɔ sɛ ɔto ne mpaboa mu a, ɛyɛ den. W'afu no ayɛ duadua dodo. Entumi ma wonnya wo nan yie. Menim 3P. Ɛno nti ɛyɛ 3P o 3P. Mesrɛ wo da P work no akyerɛ adeɛ. Yɛte wɔnom so ne asɔre pa. 3P garlic mixers aduro wei no, ɛyɛ natural ankasa. Aduro a yɛamfa Yɛnhwie nsuo angu mu. Ɛyɛ Ɛno natural. ne sɛ yɛkyinkyin muo. Ɛno akyinkyin mu no na yɛde ayɛ aduro no. Yɛwie yɛ yɛamfa ansi gya so. Ɛno nti no sɛ woada nnuro no deɛ dɔɔso. Nanso 3P garlic mixture deɛ oh, Ɛda mu ɔda da ɛda fua. mu fua. Baako da apem mu pɛ bi ɛkɔnya. Ɛno nti no sɛ ɔma wo nsa nka bi na stroke ne ndwendwea yadeɛ no ne saa asrantehyerewa no nyinaa bɛfiri hɔ a, na ɛyɛ 3P. Hwehwɛ bi ɛwɔ Dani Eba, Missy Eba, Kwale Naka Eba, Apidank. Angelus no sɛ wada yɛ afrɛ Piwak Natural na gye wɔn mu adupa yi bi, wei nyɛ kotobakum aduro, wei yɛ adupa, frɛ 0248. 0248. 92. 92. 88. 88. 24. 24. 0248. 0248. 92. 92. 88. 88. 24. 24. Anaa 0201. 0201. 00. 00. 00. 00. 21. 21. 3P garlic mixture wei egu glass bottle mu ɛna ne nhyiamu no ɛyɛ kɔkɔɔ ɛna yɛde garlic boyii ɛde ato hɔ. Ɛ ɛyɛ 21st clinic. Yare a ne din yɛ huu, yɛfrɛ no sciatica. Woahu sɛ wɔto ase no, ɛtwe wo sɛ wi, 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 ɛde bɛforo wo nan. Wonim sciatica? Hɛ, ɛno ɛsɔ wo wo to no mu, na ɛsɔ wo ntini no mu, na ɛbɛpem wo nan so, na ɛtwe wo sɛ wi, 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 wi. Ɛnyɛ asɛm ketewa o. Oh, asɛm. Eti ka ho ka ho kɔ 21st love or fans or machine bɛn na wopɛ sɛ yɛ wo ho adwuma a ɛntumi nyɛ eti ka ho kɔ. Yo, 21st clinic deɛ mesrɛ wo ɛda bɔ mmɔden na brɛ no ɛberɛ a yɛde mfidie treat woɔ no Na afei nso, yɛsan ma wɔ bibiduro nom. Ɛno kɔba ne sɛ yi a, yadeɛ biara nni hɔ a ɛtumi hinta nipadua no mu. Wɔse na n'aso yɛ den sɛ mmakube, nanso saa yadeɛ no bɛdwane. Yɛn branches yɛ Dunkwa, Dome Market, Avidu dan no mu, Kumasi, Ɛhwɛ Overseas, Wotra Fa Radio, yɛ nie, Sunyani, Techiman, Gɔɔ so sɛ hwe, wobɛhunu 21st Clinic, 21st Canteen. Ɛhɔ na aduane papa wɔ, fufuo papa, adwene papa. Yɛn maame wɔ ha yi, ɛnnɛ mese mede no bɛkɔ bi. Sɛ ɔno ɔno waba. Ɔbɛkɔ akɔdi fufuo ɛne adwene nkwan yɛ mmere ka ho Awurade hey wɔte wo sɛ wɔte papa paa aduane papa deɛ ne deɛ dɛ ɛyɛ canteen 21st ka ho ɛhɔ na aduane papa wɔ hɔ. Ɛno ti fɛ 21st clinic wɔ 0540 0540 311 311 0540 311 311 Ɛyɛ Time Herbal Center. Yɛde bere ato wo yareɛ no soɔ, w'ape tete na ate akɔ, wontumi nte bi ntumi nwum, ntumi nte bi nwe, wo honam dua nyinaa atutu, fever yi haw, ka wo ho pɛ time oo time, yɛde berɛ ato yareɛ wei so. Nokwasɛm sɛ time herbal mixture aduro no nie nti sɛ wɔgye KG herbal capsules deɛ a, ɛbisi immune system no yie pa, nkwammɔ yie wɔ nipadua no mu a wɔko tia yadeɛ no, ɛma wɔn ho yɛ den kura K47. Nokwasɛm sɛ yadeɛ bi reba nipadua no mu a bɛhunu pow a, Na kyerɛ sɛ yadeɛ no away wɔn wɔkorɔ no sɛ yɛ time herbal mixture OKG herbal capsules o wobɛnya bi OKG herbal mbrɛba Abidjan house ato nso bɛn akɔ junction Kwalena Kebab Dani herbal Misty herbal PFA Hadley Ozone chemist ɛne Apidan Bowura chemical ne herbal shop bia mu wobɛnya bi frɛ 0244 0244 417 417 669 0244 417 417 669 669 ɛyɛ ATL. Ee ntoma ɛf. Fɛ na ani da hɔ. Wotumi hu sɛ yes, woapue a woapue nnipa mu. Enti ntoma deɛ wopɛ sɛ wokɔ apontoɔ bi ase na yɛhyɛ wo na yɛsan hyɛ wo biom a, ɛyɛ ATL. Nsan wɔn ho nkɔbɔ pɔ na wanyɛ saa a ɛbɛha wo. ATL yɛ ntoma bi a ɛfɛ, ɛfɛ, ɛfɛ. Wokɔ asɔre anaa woreyɛ ayie bi na wonya wɔn ntoma no bi na wode pue hɔ a, yɛhu sɛ yes, barima a barima, ɔbaa a ɔbaa. Nokwasɛm, ɛneɛ wo wedding no, wo engagement no, office no, party no, Friday wear no, Ma no nyɛ ATL fabrics, ɛyɛ 100% cotton, yɛn nneɛma no nyinaa no ɛyɛ quality ankasa, designs ne colours no wotumi sɛ ɛbrighte ɛgyinagyina mu. ABC English was ATL, Kale Spice, Daviva ɛna afei Treasure fabrics ne nyinaa ɛka ho bi. Na wopɛ customized fabrics nso ɛbɛyɛ bi ama wo, ne titiriw schools ne churches ne organizations, associations no ebia mopɛ anniversary cloth, Corporate cloth anaa te sɛ uniforms a, ne nyinaa no yɛbɛ customize bi de ama mo. Na Facebook follow yɛn www dot atfabrics dot com yɛwɔ 40 Kwame Nkrumah Avenue, Adabraka, Nkran, GA dash 105 dash 1217. Wohwehwɛ yɛn a wobɛhunu yɛn frɛ 0244 0244 334 334 406 406 anaa 0544 0544 268 268 974. 974. Ɛwɔ online ɛyɛ atlfabrics dot com. ATL ɔsɛ bringing fabrics to life. Ɛyɛ taabea takom. Taabea takom adu papa no no taabea takom yɛka takom wia na ɛyɛ mmarima aduro ɛyɛ mmarima aduro barima deɛ wasa na kyɛ sɛ yɛsɛ yɛka kyerɛ sɛ wasa Wahu, ɔ, ɛ, ɛnyɛ, ɛnyɛ biribiara na ɛma ahwehwɛ o. Wotumi bɔ adwuma wɔ mpa so, wotumi wie wura, ne yɛfrɛ wo me wura, na adeɛ no yɛ nko ara deɛ a, ɛyɛ taabea taako mu. Enti barima a wasɛ biara, Pɛ bi na nom na ɛbɛboa wo. Nokwasɛm, Yɛn nua baa fie kyɛ abɛtena ha yi a Sure! sɛ bɛrima wɔ so ɔyɛ no ayakade ayakadeɛ nso wɔtu kɔ baabi a na wɔsan akɔtwe bɛrima nneɛma abɛgu mu. Adepa gu hɔ. Wɔbɔ adwuma su. Adepa da Taabea ahem. Ɛna bɛrima yi anonom. Taabea Yɛ taako bia nti ne ho gya yie. Sure! Ɛno nti no sɛ wo ada wo deɛ yɛ taabea taako bɛrima yɛ a wo bɛrima mu ayɛ mmerɛ sɛ kontomire a yɛde aka gya. Wohia taabea takom no bi. Ɔbaa, mesɛ ɔnonom taabea zɛne kɛɛ na ɛhɔ nkye. Ɛkye saa, ɛkye saa, ɛkye saa. Ɛreyiyi akosua kumaa no mu. Ɛreyiyi deɛ ɔbɛsra wo bi a ɛnyɛ wɔ hɔ no afifiri mu na ama hɔ no ayɛ kama na wode agye ade pa. Na wode agye adeɛ no nti taabea ɛba me nsa so nonom bi. Malaria ne yadeɛ nkaeɛ ase bɛtua na ɛyɛ eh, saa aduro yi yɛ eh, pharmacy ɛne ɛba shop bia mu bɛnya bi frɛ 0243 0243 68 68 61 0243 0243 68 68 61. Ɛneɛ na na wia yi Mikafo Ba Herbal Center. Ba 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 ah Dr. Ba Dr. Ba Dr. Ba nnompe mu nkasɛɛ no deɛ abubububu deɛ woyɛ no hwee nyɛ yie no haa ba Dr. Ba Dr. Ba Dr. Ba mesi papa wɔ wo sɛn ho ana wokɔwu nnompe no ɔtumi toa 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 hyehyɛ baabi a abubu no nyinaa hyehyɛ hyehyɛ mu eti papa wɔ deɛ mete ne so a na masɔre wɔbɔ adwuma ɔbɔ adwuma na gonorrhea na ɛha wo stroke na ɛkyekyew bɛrima a wafa nam mu yareɛ ɔbaa a wafa bie ka ho na ɔbɛsiesie wo dɔkta wei deɛ mebɔ ne din a mesi masɔre Ɛyɛ nse nokwasɛm. Dɔkta Bassey Musa sɛ anyɛ bia wo nsa wo nan yɛ na ayɛ titiritii anaa woanya kaa akwanhyia bi, wofiri kube so dua so abɛhwe fam ama nnɛ yi wo nnompe no mu gya yi abu. Bɔ mmɔden na kɔe. Nea ɔtoɔtoɔ nnompe yɛ Dɔkta Ba, wɔyɛ expert ankasa. Na awɔɔso a wagyeɛ paa deɛ oh, ɛnneɛ sɛ yɛka a na ɛnyɛ asɛm ketewa. Dɔkta Ba anaa dompe mu expert, ɛno nti bɔ mmɔden na brɛ. Wo spinal cord no ne ho atwetwe ma wo nsa, wo nan no ɛkasɛn no, ɛkyɛ sɛ ato afere ho anaa? Wo deɛ wo haw no wo kotodwe nna ho no, wo nsa yɛ titiritii, wo nnompe mu yɛ wo ya, wo sisi, wo pa, wo gyepe, ne nyinaa bɛkɔ akɔwie ɛyɛ Baa Herbal Centre. Dɔkta Baa Kakye, stroke anaasɛ gonorrhea, ɛdam, etwa yadeɛ yi bi anaasɛ yafunkuro yadeɛ, ulcer, bɛɛma wayɛ mmerɛ wɔ mpam, mese bɛɛma a wokɔ sini anim a seesei a na wagyae mu ato hɔ no kwa, wo ho ɛmmɔ bɔ na ho ahyi sɛ prafɔtɔma, baabi a wobɛhia yɛ Dɔkta Baa, Baa Herbal Centre. Wɔbɛboa wo ɔdrɛse koro paa ɛma atumi nsa mpaebae nie. Ɛno nti hwehwɛ no akyiri kwan. Yɛwɔ ultra modern machines ɛwɔ hɔ ɛnnɛ yi yɛde ɛyɛ adwuma hwehwɛ nipadua no mu ɛhunu yadeɛ koraa kɔ akɔhinta de ama wano aduro. Baa Herbal Center wɔ Kumasi Atonsu Agogo, Agogo Hospital no nkyɛn hɔ ara ɛneɛ papa yi wakɔgye n'atenaeɛ. Kɔ na kɔsra no, kɔsɔ no hwɛ. Frɛ 0244. 0244. 083. 083. 482. 482. 0244. 0244. 083. 083. 482. 482. 0272. 0272. 500. 500. 012. 012. 72. 0272. 500. 500. 012. 012. Akyɛfo aba na wɔsɛ Yarewa nyinaa bɛdwane. Nokwasɛm, me mama bɛgyafo akɔ aba ɛnɛ wie ɛɛ Pastor Julius mu akɔ aba. Baa me de so. Ne ma bɔ atea ne ma ba na ne kua me mu akɔ aba. Yɛn na mama. Na deɛ ɔhyɛ mfimfini na deɛ ɔno ankasa bɛbɔ ne din. Na ɔno aga baabi ofiri baayɛ. Baayɛ. Me me mmɔ. Ɔbaa fɛfɛ. Awia yi wo din de sɛn? Akos. Aha! Akosua di twuwa papa bi. Wɔn na ne wɔte adwa mu no. Ɛnɛ Kwaku Fosu ɛne ne yere abrɛgya wɔn ho bɛkyerɛ wɔn sɛ yɛ maame agye na adwa. Ɛneɛ ɛɛ papa yɛnhwɛ. Maa meda ase. Ɛɛ Kwabena Efa wɔ Spain a wotie na Agnes nso Osu Ansa nso wɔ Italy wotie. Nyame nhyira wɔn. Ɛnɛ deɛ yɛ maame no firi Amsterdam aba yi deɛ na ayɛ sɛ ɛɛ wɔn de ice aba. Na na ɛɛ sister sister Rachel nso so ɔna ɔbɔ ayi ayi ne oyi wo ne wɔn pictures a mo twitwa nam sɛ yɛ wura bɛyɛ mo ɛyɛ abɛ ketewa ase a mo fɛ. Wɔn ba yɛ ɛni wɔ fi dada mu. Ayi wɔn yiyi pictures am sɛ wow wow. Ma nyame nhyira wo paa but wado so wado so ɛ afia kyan ne ɛ ɛ ɛ kan sɛ kwaku issue yi ma in fact in fact nteaseɛ aba mu. Mama hwɛ awareɛ yɛ ɛ yɛkɔ no hia yɛkɔ no sɛ ehia sɛ yɛware ɛna yɛwareɛ nyɛ sɛ bi a ɛɛ obi ware nti ɛsɛ me nso ware nyɛ sɛ me mfɛfoɔ nyinaa ɛkɔ agya me nti ɛsɛ me nso mekɔ bi ɛne ade ma ade a asɔke me nnɛ paa yɛ afia wɔ 32 years ma ɔkyɛ 50 years ne abaaya. Kwaku nso ɛwɔ 30 something. Na Kwaku 30 something sɛ ɔyɛ n'anim a ɔkyɛ akɔkora bi a ɔhu ɔhu deɛ ɔyɛ n'abrabɔ ma ɛya sɛ nipa bɛbɛ wiase pa na ɔnhu n'abrabɔ sɛdeɛ ɔbɛsi atoto no afa. Mama da bia mo anam kɔmpleni o. Mo anam kɔmpleni sɛ ne deɛ awarefo deɛ na mentena ho ma menkɔwu ne adeade. Sɛsɛ ɛnɛ mpɛ sɛ mebisa mmaa nyinaa question sɛ ɛma woɔ na ɛya na mmarima woɔ na ɛya na munyia no munyia no sɛ mmaa woɔ na ɛya na yɛyɛ nhwɛ sɛ mmarima nso awoɔ na ɛya because sɛ ɛfie te yi na wɔtumi ba bɛbɔ paa bi sɛ oye wo kunu ɛne wo te ɔmfa wo nyɛ sɛbisɛbi ebiri na ɔde wayɛ ta sɛdeɛ mo ka no no ɔtoo sɛbisɛbi ayɛ ase atɛm nyinaa ɔdi w'atɛm ɔyɛ nnamfosɛm Nnamfosɛm nso deɛ, obiara nim sɛ mama sɛ yɛyi wii nom, nsa nom, ne sɛbi akorɔnosɛm ne adeade firi hɔ a, nipa bi a ɔbɛyɛ afokusɛm no ma ɔno deɛ ɔbɛtumi abɔ bra wɔ abrabɔ mu. Enti nka wohunu saa nneɛma wei nyinaa wɔ ne ho a, maa mebisa sɛ, afie na so yɛ dɛ wɔ saa awareɛ yi mu? Wo nso koraa ne no tenae 9 years ansa na mobɛwo. Ansa na moba bɛwoɔ. Enti saa suban wei nyinaa no ɛda adi. Wontumi nka sɛ na wonnim. Wonnim. Ɛbɛsi saa ɛnnɛ yi. Enti mebisa ɛyɛ gyimie anaasɛ ɛyɛ ɔdɔ ntrasoɔ? Ok, sɛ ɔno koraa na ɔdi kan kaa sɛ ɔno ɔhu sɛ gyimi na wagyimi nti waka ne yie. Waka ne yie sɛ gyimi na wagyimi. Bɛtɔ ma sɛ nyɛ sɛ nipa yɛ sɛ gyimi na afie gyimi a saa wɔ yi wontena se ni na ɔhwehwɛ wɔ ase o. Ɛma mo bɛyɛ ɛdɛ wiase mekyɛ sɛ mo gye dɛn mo gye dɛn paa wiase. Mo gye dɛn wiase sɛ sɛ bi aware a ɛma mo se nnɛ ne abɔ bɛtuo tei ne akunu ma ɛyɛ wɔ bi o. Aberanteɛ a ɛte hɔ yi nsɛm no nti hwɛ de wayɛ. Wɔwɔ wato sɛ kɔfee. Nsɛm no mu aberanteɛ 30 something years onua 40 years kura ɔbɛka sɛ obi akoko ame nana ɛte pɛn soɔ. Hwɛ sɛ deɛ ɔsi teɛ. Ɛdeɛ nidasoɔ paa na ɛwɔ mu na afie yɛ bisa wo sɛ enti woda so bɔ nku na wototo ayampeɛ sɛ yie atoto paapaa so sɛ yie ama wobɛhɛmɛhɛmɛhɛmɛ na anadwo ɔmo kɔ yɛ akɔ ɔmo sɛ ɛkɔ akɔda. Na wobɔ wobisa afia ɔsɛ wɔyi ne nneɛma ato agu. Woyi ne nneɛma to gu abɔnten no ɛna bɛrima yi sɛ ɔno na ma wo sika de kɔ han dan. Enti sɛ wo sɛ wɔyi ne nneɛma sɛ ɔma wo sika bi adeɛ ɛna ɔde nsuo bɔ dua. Ma aberante yi si asɛm so sii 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 na mehwɛ sɛ nka afie bi tumi aka sɛ ma sika no deɛ wɔde ma me wɔnyɛ dan pɔtee na meyi ne nneɛma to gu yɛ no ɛno ɛho sika ɛnyɛ no a afie ntumi anya mɛkyerɛ sɛ dan no a berɛ yi ma ɔkura sɛ gye kɔ han no ɛno mu ɛna ano ne teɛ ɛna wɔyi ne nneɛma to agu mete ma ma ewiase nyinaa bɛka kyerɛ sɛ afie yɛ nipa bɔnefoɔ na ɔno yɛ ayɛ a ɔde gya awareɛ mu ɔn sɛ bɛ akwaku ka asɛm ɔse ɔbaa mete sika de ma ho die deɛ mentena hɔ ama wo nsan ama bu m'animtia and disrespect me wanka saa asɛm no a mama deɛ ni bɛma bia na sɛ obi ho ti yɛ bia ni hɔ a ɔbɛsɛ m'anim fufɛ bi ama baa sɛ gyidi owia no wasa ato sɛ ɔwɔ kwasia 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 bɔ ho nta ohun sɛ panto na wakɔ asa abakyerɛ na wasa bɛyi sika ahyɛ sɛ bɛma bi hɔ bɛsa sɛ sɛ nkurutu dwuma no eti baa deɛ ɔne bɛma te mama na ofi sɛ ɔyɛ nneɛma a ɛmfata a Ɛyɛ simple aware na ɛsɛ wogyae. Wɔyɛ mpratwe nyɛ awareɛ. Wogyae ɛyɛ yie obi ankyɛw. Na ɛno bɛboa wo sɛ wobɛyɛ sɛ asɛ wopɛ sɛ wohyɛ bɛrima no so ɔfa a ɔsɛ nyam ɔfa a nipa nyina bɛka saa hwɛ a wonya nso ne bi a suban a wɔde no di no ɛna ama wo nso saa nneɛma no afi ho aba. Mɛsrɛ fia ɛne atiefo tie ma mmaa bebree wɔ saa suban no mu sɛ megyaa bɛrima paa de ase abɔ ne dua de ataa ho sɛ sɛdeɛ ɔtie biara mɛsrɛ ma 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 mewie ne sɛ Akwasi, afotuo kakra na mebɛtu no. Solomon se nsa nyɛ. Sɛ wɔyɛ sɛdeɛ w'abrabɔ yɛ a, Akwasi, anidasoɔ bi nni hɔ a bɛtumi aba afiri hɔ aba wɔ abusua mu bio. Mɛsrɛ no sɛ ne yɛ a 30 something deɛ wonkɔ akyiri biara saa. Sɛ ɔsesɛ n'abrabɔ a, ɔbɛnya baabi agyina. Na sɛ ɔde nsa nom ne wii nom ne saa nea ɛhia ne ho a wɔne fra deɛ a, ɛnneɛ na ɔno ɔbɛtwa ne nkwa so. Hwɛ sɛsei deɛ aberanteɛ mono paa, hwɛ deɛ w'abrabɔ a wɔde si hɔ. Ɔmfa nya afotuo na ɔnkɔ nkɔtoto nneɛma yie. Na yɛsi fam a yɛbɛboa wɔn. Na ɔmo fi sɛ ɔmo ntumi nware a, maa mo de awareɛ wei deɛ menye ntom. Na sɛ yɛbɛgu no a yɛagu no na wa wa compensate na wapɛ ne baabi akɔtena. Okay, medase papaapa Pastor Julius ɛne ɛte ne nka no. Nana Akua. Maako, ɛnnɛ na mate nnwom bi ase. Ɔse ɔdɔ ma nipa gyimi aah ɔnɔ ma nipa gyimi aah ɔdɔ ma nipa gyimi aah ɔdɔ ma nipa gyimi ɔdɔ ma nipa gyimi ampa ɔdɔ ma nipa gyimi ɔfɔdi abɔnsa na bɔyɛ ɔho. Ɔdɔ ma nnipa gyimi yɛ maako a na nka susuwam paa sɛ Afia, Afia, hwɛ kwan a wode Kwaku afa soɔ. Wo deɛ maako, asɛm no wo kaa no matɛɛ m'aso, kyerɛ sɛ wobisa na wode wuram na wode wuram na wode wuram after sɛ ah maame yi yɛ good, ɔyɛ good, kyerɛ sɛ wayiyi nsɛm no kɔna kɔna no nyinaa de aba abɛpue na Afie wɔ ne mfomsoɔ, Kwaku wɔ ne mfomsoɔ, na ɔmo maame nom so asɛe asɛm no koraa. Maamefoɔ no mmienu nyinaa asɛe asɛm no. Na wɔn bɛtenaa ha no, na nka maakɔ menhwehwɛ afie maame sɛ, ɛɛ ɔne no awo mmienu. Enti nka ɔdeɛ biribi wɔ hɔ koraa ɛna ɔkaa sɛ sei a yɛabɔ amanneɛ na nka yɛntwa so. Maame yi, Kwaku maame nso bɛtenaa ase no nka ɔnka nkyerɛ ne ba no sɛ Kwaku, nneɛma a woreyeyɛ yi ɛnyɛ me mfoa so, enti gyae deɛ woreyeyɛyeyɛ no. Sɛ wobue w'ano ka kyerɛ ɔbaa a wo ne no awo mmienu maame sɛ me ba bɛyɛ ne ho adeɛ deɛ, ka mede bɛyɛ kraman ho adeɛ deɛ a, woanyɛ adeɛ. Enti gyae deɛ woreyɛ no. Kwaku, wokae sɛ w'ase bɛrima yi, ne fie na na woteɛ. Ɔmaa wo dan ma wobɛdaa mu bɛdi ne oh. Ɛbɛfaa ne ba nyinaa yɛɛ dɛn? Ɛkaa ho. Sɛ woahunu. Ah! Ah! Maako, adeɛ a yɛ a papa no koraa mabu no ne sɛ, bɛrima bɛn na ɛde ne dan bɛma woɔ na wasan de ne ba asan aka hoɔ asan ama woɔ? Ee! Di na di. Wo wobɛnya bi wɔ he? Enti wɔn nyinaa wɔ adwene pa ma wo. Enti kɔ na kwaku sesa wo adwene. Wo nsɛm a kɔ wo sekyerɛ ka asɛm bi akyerɛ obi a ɔse wo mmu adeɛ. Nso asɛm a woka no na yɛ nokorɛ. Kwaku ɔbaa yi ahunu sɛ ɔne wo bɔ bra a ɛbɛyɛ yie. Afie se Ɔne obiara, wo nko ara na ɔne wo bɛtena. Enti enti kwaku, yɛsi ɛyɛ a mmarima ntie nneɛma kakra. Mmarima nya ego na ɛwɔ wɔn soɔ no, na wɔn pɛ sɛ wɔn asɛm a wɔn bɛka no, ɛno nko ara na ɛyɛ final. Kwaku, ɛnsa nom nyɛ. Sɛ wɔba a wɔmpɛ woɔ no, yɛntu wo no mfiri ɛhɔ na wɔnsan mmɛfa wo nni n'akyi bio o. Wɔsan nyaa dan no, wɔbɛfa wo abrɛ wo sɛ bra bɛtena ne nkyɛn. Kwaku mesrɛ wo, nsa nnom, nnamfosɛm no, nyɛ, te so ma me. Wɔn a na wɔbɛnom wii no, na obi de ne dan koraa ma wo, na mankɔ ɔnni hɔ, na wɔte sɛ wode wiifoɔ abɛtena ne, ne, ne fie akyi, na morenom, na morenom nsa a, yɛnto mu. Yɛbɛto mu. Sɛ wɔ, ɔ, ɔde ama wo hann koraa a, wɔbɛto mu. Enti ɛnyɛ ne sɛ obi de ne dan ama woɔ, ne fie ama woɔ, na wɔsi team na siesie mu ma no na wo deɛ wode wii ɛne ayifoɔ mmarima ɛbɛba abɛpene akyire hɔ na da koro na da koro na da koro na yɛbɛwia wɔn a maako na yɛyɛ ne dɛn nti kwaku yɛpusu wɔ a nti mpusu nti yɛmmoa wo a yɛmmoa wo mmarima bi wɔ hɔ a wɔn nyae saa ego no a ɛwɔ wɔn soɔ no na abrabɔ no ɛnyɛ ɛno ani Mo se ɔbaa wa bɛɛma ware sikani baa ɛyɛ yiye saa ara nso so so ho na bɛ ɔbaa nso so wɔ sika na wɔ ware bɛɛma a ɔnni bie na wɔ boa no kakra a ɛyɛ yiye oh enti kwaku sɛ yaa na ade bɛkɔ sɛ yaa abrabɔ no sɛ yaa na ade bɛkɔ akɔ yie oh enti to wo bo ase ɔbaa n'ani abere nyinaa maako bisaa no no ɔse maako m'ani abere nyinaa ne sɛ ɛnyɛ sɛ mehyɛ me kunu so Ɛnyɛ sɛ meteatea me kunu, ɛnyɛ sɛ medwoodwoo barima yi, medɔ barima yi, na mmom ɔntie m'asɛm kakra ma me. Enti nsusuw ampa ara sɛ Kwaku, yɛmfa no sɛ wobaeɛ na afie abo, afie ano nwui, afie ano nkokee, ɛna wɔakɔfa ne girls aba aba abɛgu hɔ, ɛna wɔn nom wui, ɛna wɔn nom kokee, ɛna wɔn abɔ adan mu, ɛna wɔn nsa, enti Kwaku nka ɛbɛyɛ wo dɛ? Enti Kwaku nka w'ani bɛgye? Bible se Ade a wopɛ sɛ obi nyɛ ma wo no, yɛ saa ma wo nua. Na yɛ saa ma no. Enti Kwaku, gyae yodom yodom no, na gyae sɛ waka wo tiri aka, Magre, magre, na yɛte wo twa yɛn twa, mɛfa kyerɛ wo, wagyae no, wogyae no da bɛn, eh, megyae no yɛ 2 years, eh, me nsa no nim bi da bɛn, eh, nsa no deɛ mewɔ mu, ma yɛn nsekyere nka nokorɛ nkyerɛ wo. Na wobɛkɔ ara, wobɛkɔ akɔpem ɛnnɛ. Yɛ w'adwene yiye. Bra na bɛpa Marko. Ma ne mmra bɛpa maame no akyɛw. Anyɛ biara no, wawo ba ama wo, ama woabutu ne so ama moawo mmienu, na woka kyerɛ no. Yaw na maame no de kasaeɛ no. Ɛnyɛ sɛ awɔre no, ɔmpene so, na mmom yawdie sɛ wobue w'ano. Wohu sɛ wobisaa ne maame sɛ, Afia adidi w'atɛm da? Maame no se, Dabi, ɔnnidi m'atɛm da, na mmom wo deɛ wokɔ ne maame hɔ na wotumi kɔka kyerɛ w'ase sɛ, mede ba bɛyɛ ne ho adeɛ deɛ, mede ba bɛyɛ kraman ho adeɛ. Woate asɛm wei bi da? Kwaku ka wura dan mu ha, Kwaku wura dan mu ha, bɛpa maame no akyɛw, na daakye wonni hɔ a, maame no atumi anaa biribi asi seesei a, ɔbɛsɔ ne nananom nsa na ɔde wɔn aba abɛ efie hɔ, wɔn awura hɔ. Enti ka nokorɛ kyerɛ no, ma maame no nka nokorɛ. Kwaku maame nka nokorɛ na ɔnka ho na ɔmo mpa maame no akyɛw na ɛɛya na yɛnka asomdwie mmra yɛno asomdwie ɛɛboa no na asomdwie mmra na ɔmo tena a ɛbɛyɛ yie baabia anwoyɛ baabia. Ɛna ɔyɛ. Ɛyɛ sɛ the devil you know is better than. Ah! Maako. Ɛna saa de yɛ mo nya complain nso yɛ. Yɛ na mo te ho a mo kasa bebree bɛ ne mo nya yɛ. Yɛ bɛ ka. Ha Jesus yɛ bɛ ka. Dabi dabi dabi. Mo nya yɛ. Alaska Alaska wɔ so original wallpapers papapa fie ni hɔ ɛno nti mesrɛ wo ada sɛ wopɛ wallpaper Wallpaper ɛneɛ ɛmfa baabia na mmom fa w'ani kyerɛ Alaska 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 Star Enterprise ɛne yɛ wallpapers no Germany Canada Spain USA France Italy Denmark Sweden ɛne yɛakɔfa yɛfiri hɔ de aba nti ɛyɛ original ankasa nansa yanom akɔfa bi abɛgugu aborosan bi ase woduru hɔ ɛsɛ oh wei yɛ original wallpapers mepakyɛw Wokɔ kɔtɔ bi a ɛnni gyina, ɛbɛhoa. Adeɛ bɛkye na wabɛwura wo saloon hɔ no, anaasɛ wo wo studio hɔ no, anaa wo restaurant hɔ no, w'asɔre hɔ, banking hall hɔ, ɛ ɛyi ɛ president wo office hɔ no, recreational center hɔ no, wobɛwura hɔ bisa sɛ, ah, na me office yi ni? Aane. Woankɔ Alaska woankɔgye original wallpapers, ɛno nti na ahoa saa no, wonnya Alaska original wallpapers no bi. Na wobɛhunu yɛn yɛwɔ Mrs. Anokye Plaza, yɛbɛn Prudential Plaza ɛwɔ ɛ Adum. Wo deɛ ɔpɛ no baako yɛde bɛma wo dodoɔ mu nso bra yɛn nie Alaska Star Enterprise yɛn na yɛyɛ original wallpapers papapa ahefie ɛno nti frɛ 055 411 4878 055 411 4878 Me name ehm Akosua Twitwi Ɔbaa hemaa papa bi. Wotutu taataa yɛn. Ɔhemaa fata ho. Ɛsɛ no. Ɛɛ ɔbaa pa yɛnhwɛ yɛn nua baa ɛm afia ɛne ne kunu yɛ asɛm yi a ɛnɛ yi wabɛpie so. Ebɛtoo kakra deɛ but mafa mu adwene. Ghana mmarima no binom Yɛ a na wɔde ato wɔn tirim sɛ wɔkɔ aware a wɔn na control. Dabi, aware nyɛ saa. Aware yɛ nua. Wobɛfiri wo maame hɔ, wo maame na edware wo firi nkwadaa bɛdu no wɔnhu wo bi, but wo yere na ebi hu. Sɛ mokɔ aware na bɛrima ka asɛm na ɔntie a, ɔbaa nso ka na ɔntie a, ɛm sɛ na ɛha adwe. Because kɛ wɔn a wɔnom eleven wɔn ha adwe eleven. Papaapa. Eleven fo no. Na sɛ kakra a mɛsa aka no koraa sɛ megyina maamefoɔ no so. Ɛm sɛ nkwadaa no kɔ ɔmo pɛ ɔmo ho. Okay. But maamefoɔ no nka. Maame baako no wura fie hɔ na ankɔyɛ yie. Nti wotumi sɛ biribi wɔ hɔ. Nti deɛ mehu ne sɛ sɛ na ɛsɛ ɔmo twa so because abusua no mmienu mpene. Nkwadaa no nso no deɛ baako no wii baako so ano ɔya ɔbaa no ka n'adwene. Kyerɛ sɛ ayɛ nsɛm bebree. Nti deɛ mehu ne sɛ ɛɛ wɔn nte wɔn ho ase na abusua no nka wɔn ho so wɔn nka wɔn ho so wɔn mu no. Okay. Obi enye free. Na wɔn mu na wokyia wɔn ma wie. Ah, mekyia Amsterdam fo. Uh, mekyia Mama Doreen. Felicia. Resurrection asafo nyinaa. Mekyia wɔn. Yɛma yɛ Sister Ruth so. Sister Ruth, yɛmoa ha. Bɔkɔɔ deɛ. Na baabi a wofiri baayɛ. Mefiri Germany. Me sister panyin. Okay. Na wofiri hɔ ba no na president sɛ woba abɛka deɛ kyerɛ. Ɔsɛ ɔkyea wo. Oh, ɛndeɛ megye ne so paa. Wo ne adwuma a woyɛ. Adwuma pa dam ase. Nyame nso nhyira mo sɛ aberɛ bia no ɛɛ mo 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 brɛ no yɛ na mo hɔ no adwuma no kɔ wei na kɔ wei kɔ wei. Nanso ne nyinaa akyi mo ba a motumi nya berɛ san bɛtena ase montumi ahwɛ ne live a monya berɛ bɛtena ase na afei mohwɛ yɛ ɛɛ wɔ YouTube ne Facebook nyame ɔnhyira mo papaapa oh saa ɛne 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 abɔ adeɛ mu ha sei no wo a wonni akosua bi a yɛawo kosua bi obi na atwe ne ti mpakyɛ yɛ akosua yɛ boa papa bi ɛhɛn ɔba pa yɛnhwɛ yi awia yi ɛɛm yɛn nua baa yi ne ne kunu. Ɛdi mmom ba ne fakyɛ wɔ hɔ wɔ nkwadaa aba mu awie me me susuiɛ deɛ nka nkwadaa wɔ mu nti nka awofoɔ no mfa wɔn no deɛ no nto nkyɛn na nka wɔn nhwɛ nsiesie asɛm no okay because awaregyaeɛ ɛyɛ mmom ɛyɛ but nkwadaa wɔ mu a ɛyɛ a na ɛha adwene ɛsɛe nkwadaa bebree okay nti no me me afa mu deɛ nka wɔn nhwɛ na nka wɔn nka nsɛm na nka because ɔbaa no ɔpɛ ne kunu ɔpɛ ne kunu bɛrima no koraa ɔpɛ no na ayesɛm na ɔyɛ okay because wonnya sɛ ɔbɛɛ tenetene o Sɛ ɔte aseɛ? Wonnya so ɔbɛyɛ tenetene because wo baabi a wokɔ no ɛyɛ a kɔbɛmo akɔ hɔ. Nkwadaa nso wɔ mu a wɔresua o. Nti ɛsɛ sɛ ɔtu wo fo. Nti sɛ ka me pɛ mu deɛ a monhwɛ na mo ne awofoɔ no nso nkasa because maame no wontumi nware wo ba no. Deɛ aba biara no woyɛ dɛn maame no yawdie wɔ ne mu. Nti sɛ Ɛyɛ ɔbaa ne maame. Ɔbaa ne maame no. Nti sɛ dwatoa ne yɛbɛkɔ, yɛn ara na yɛbɛfom yɛn ho. Wokɔ asɔre sɛ kɔbɔ mpaeɛ a, wonkɔhyia Nyankopɔn wɔ hɔ, ɛna wonkɔhyia abonsam wɔ hɔ. Ɛyɛ yɛn ara. Nti no mɛsrɛ Akoma sɛ sɛ FM. yɛbɛtumi aka ama no ayɛ yie deɛ a, sɛ yɛka na ɛnyɛ yie deɛ a, obi ntumi nnom nsuo mma ɛ Obi nnom aduro. aduro mma ayarefoɔ na anka yɛn mu ahwɛ atwa. But Okay. yɛka no bɛyɛ yie deɛ a. Wɔn a mo na abɛkyia wɔn awia yi na wɔn ahunu sɛ na wɔabɔ de mu wɔ Akoma FM studios. Wowɔ ha sei. Mekyia Brɛfi Kɔtɔ, Okay. Stuttgart. Mekyia M'adoma. Mekyia Stuttgartfoɔ nyinaa. Eh, Stuttgartfoɔ nyinaa yɛkyia mo. Amsterdamfoɔ nyinaa yɛkyia mo. Na kyerɛ sɛ na yɛne mu na edi dwuma no wɔ fie ha. So ahunu. Eh. Yɛkyia Ah, Ghanafoɔ nso nyinaa. Mekyia mekyia Okunkwam Gladys. Okay. Ampɔtea, me maame. Yɛkyia mo, yɛkyia mo. Eh, yɛdi dwuma no kɔpem sɛ yɛbɛwie. Ɛno nti, eh, yɛntwa yɛn ho mmerɛ. Yɛnkɔgye nkratoɔ. Yɛba a, na yɛbɛkɔ ahoma no so na afei eh, yɛne yɛn afɛfoɔ nso de di nkɔmmɔ. Ɛnɛ wo na bɛfa kɔ so. Sika a, me deɛ mehu sɛ sɛ wonni bi a, ka me deɛ me mmom deɛ ɛnka me nha wo sɛ kyenkyen a wonni bi a wodeɛ yɛ. But sɛ kakra ba wo nsam a, Kyerɛ me biribi na menhu sɛ sɛbe me kunu ni. Ɛnnɛ menni bi, but ɛkyena manya bi nti afei deɛ sɛ wonni mpaboa a, gye kɔtɔ bi. Me kunu no nyɛ no saa. Afei deɛ ɛkɔ wie akyire koraa amma mu. Abasaafoɔ mmaa bi wɔ yɛn kurom hɔ, madam. Yɛfrɛ wɔn sɛn? Abasaafoɔ mmaa. Abasaafoɔ mmaa. Ayi. Wɔn wɔ kuro Yɛ bɛn ne so? deɛ ataa hyɛ, wo bisi ase. Hyɛ wo bisi ase. Ayi. Abasaafoɔ mmaa. Abasaafoɔ mmaa. Ayi. Mewɔ Kumasi, me sister ɛbɛ ɛbɛ ɛbɛyɛ ɛbɛsi fie bi wɔ hɔ deɛ, nti wɔfrɛ me sɛ me na meyɛ adwuma. Me a mehwɛ abrabɔ no a mete bisi ase no a, Na ɛdene. Ɛduru baabi maa sɛ bi branteɛ na akɔhoma pɛ na ɔmo de me nipa abɛɛmaa nnua a ɔkɔtwe yɛ sika ɛno na na megye didie. Kyerɛ sɛ mea mehu sɛ me nua yɛ ha na mete besiase abɔnten so bɛɛma yi di m'ani ɛwɔ hɔ nti me deɛ ahometeɛ ɛna mede tu nika ɛbaa minista hɔ nti mebaa minista hɔ a meyɛɛ no akyire na obi frɛ me sɛ maame Mahu sɛ wo kunu ne abasaafoɔ mmaa no bi nam, enti yɛ kɔ so na bra. Sɛdeɛ wɔkaeɛ no, Ɛdeɛn nti na moato wɔn din abasaafoɔ mma? But wɔn na ato wɔn din. Oh, saa. Enti mede mmirika kɔɔ kuro no so. Mekɔeɛ no, mammisa me kunu na mammisa abaayewa no nso, but mebisaa m'adamfo bi na mede too n'anim sɛ sei ne sei na mateɛ, na kɔ ɛɛ ɔmmisa girl no ma me. Mebisaa girl, m'adamfo no nso bisaa girl, ɔno nso ka kyerɛɛ me sɛ ɛyɛ ampa sɛ me kunu se mepɛ, but ɔno deɛ ɔka kyerɛɛ sɛ ne nua no, mentumi ntumi ɛmfa ɛmfa no. Enti wɔkaa saa asɛm no kyerɛɛ me no, Nyame anim nokorɛ ni, me deɛ, na me bo afu paa yie, ɛfiri sɛ na mehwɛ sɛdeɛ asetena a mewɔ Kumasi na me kunu nnya bi mmrɛ me no a, Nyame anim, ɔte hɔ na ɔde yɛ ɛbi a m'asɛm ne nsa nom no, na ɛyɛ adeɛ a ɛteetee me. Enti me deɛ m'ankasa na wɔkɔ, da no na adeɛ akye, yɛkɔpae nnua bi, ɛna ɔyɛɛ sɛ me mini kan mfa apaafoɔ no nkɔ afuom. Nti me meyɛɛ sɛ mekɔtɔ aduane wɔ dwam, de mekɔduruu hɔ na sɛbe me kunu te saa mmaa no baako fie. Nti meyɛɛ no, mekɔɔ m'anim no na mesan baa m'akyi, mebaa na me kunu te hɔ na mese, Ah, na obi a ɔfo so wosi yɛkɔ afuom akɔ akɔyɛ adwuma na wabɛtena ha no, aha a wabɛtena woreyɛ dɛn? Mekaeɛ no, me kunu no mpɛ sɛ ɔbɛsɔre ɛfiri sɛ me nka ɔwoo me koraa na nka mekaa saa nka ɔde buo anaa ɔde anidie bi koraa bɛsɔre afiri hɔ aba na nka wakɔ. Wamfiri me nti, ɔbaa no na ɛka kyerɛɛ no sɛ ɔyere refrɛ ɔsɔre kɔ, ɛna me kunu sɔreeɛ ɛna ɔde bɛseneeɛ. Na me anim yɛbaa fie no, Ɛtɔkɔ bɛrima anim bɛko yɛ pa ma madam sɛ ma bɛfrɛ no afiri baabi a ɔnim anim madam bɛrima yi tuu me ho na nyame no yɛ ankasa no nsɛm a yɛ ana me bɛrima no ka boro soɔ no yɛ ana mempɛ sɛ meba a ampɛ sɛ ne nyinaa na mɛka ɔka nsɛm a ɛne yɛ nyan kyerɛ wo ho ɛso yɛ ana meyɛ na mempɛ sɛ mɛka sɛ bi baabi a ɛfie a me papa te no sɛsi a no ɔbaa ɔwɔ hɔ sɛ bi ɔyɛ me danse Mr. Aberante ɔnam te wɔtumi to me ho ka asɛm a Na me no m'agya de kyerɛ me, na ɛyɛ a na biribi wɔ hɔ a na manya aboterɛ nti wɔto ho a papa koraa ka sɛ bɛrima a wo ne da tumi ka kyerɛ wo sɛ ɔtumi ka kyerɛ me sɛ ma wo ho apaapae nyɛ bɛrima tumi ka kyerɛ me. Ɔsi deɛ apaapae? Ah apaapae a ɛwɔ me ho. Ɛyi stretch mark. Ayi bɛrima ntumi gyina ɔka wei nyinaa de kyerɛ me. Awoɔ tumi de ba. Hmm. Ɔbaa bi bi wɔ ne ho. Yɛnkɔ ɛ. Enti yɛn bɔ ne tɔfa na bɛrima no nso. Enti ɛbaa saa no. Ɔbɔ no menyɛ ehunu. Ìpàtɛ ɛbaa saa no bɛrima no sɛ wie no ɔno saa kyerɛ no. Ɔsan de me kɔɔ abura kwa. Wɔne me koo wɔ fie wiee no, ɔsan de soaa me sɛ me ne redidi na tam, me manhwɛ yie a ɔbɛbɔ me apira me. Enti wɔne no san de me kɔɔ wadwo wɔ abura kwa sɛ wɔmfrɛ me na me ne redi no atɛm na ansa a ɔbɛbɔ me apira me. Wɔfrɛɛ me, wadwofoɔ frɛɛ me wɔ abura kwa maa me kɔe. Mekɔe na mekɔkyim sɛ madam mpakyɛw ɛnyɛ biribiara nti ɛyɛ akɔhoma ho ɛna barima no nte n'ani nhwɛ me ne mmɔfra no nti ɛna ɛma me ne barima no ko no ɛnyɛ sɛ bia biribiara nti na me ne barima no ko. Enti wɔn yɛɛ na wɔn kekaeɛ ho yie na wɔn ahunu sɛ sɛbi bɛɛma no deɛ a ɔɔyɛ no still wɔda so gyina mu yɛ deɛ ɔɔyɛ. Na kyerɛ sɛ bɛɛma no teetee wo, mepɛ sɛ kwaku yɛ na ɔba mu bi. Mpakyɛw wate. Nti wo wo deɛ ne yɛ pɛ sɛ yɛhu sɛ ne tɔfa bɔ no nyinaa ne sɛ bɛɛma no ateetee wo. Mpakyɛw Nti wode baeɛ no deɛ na wanyɛ mu. Ne tɔfa bɔ mu nyinaa nti ateetee nso ne nyinaa akyi no sɛbi bɛɛni bɛɛma yi amma ɛhaw ne ateetee. Ateetee bebrebe a yɛn nyinaa yɛfaa mu wɔ yɛn kurom hɔ no, anni no amma. Mesan bɛnyaa baabi ba bɛtenae. Wɔbaeɛ no, me na mede ne ba, wɔreba Kumasi a, me na meyɛɛ sɛ wɔmmra mmra na wɔmmɛpɛ adwuma nyɛ na anka wɔde aboa me ne nkwadaa no. Ɛna mede no baeɛ. Yɛdii kan baeɛ no, madam, ɔbɛse kɔyɛ adwuma wɔ baabi, na mempɛ sɛ mɛbɔ baabi korɔ no din. Ɔbɛyɛ adwuma, nipa no frɛ sii me so maa me paa ne kyɛw sɛ, mesrɛ wo kɔyɛ adwuma no, ɔse oo kɔ na mese kɔyɛ ma me. Ɔkɔyɛɛ adwuma no wɔ hɔ de ɛyɛɛ bosome baako. Wɔkɔɔ saa adwuma no mu, me ne me mma, me ara na menim kwan a mefaa so a me mma tena hɔ de didiiɛ ansa na bosome no reba abɛso. Ɛɛ, me ara na meyɛɛ adwuma yɛeɛ maa me ne me mma didiiɛ. Baa wɔwiee adwuma no, bosome baako no, wɔde pay no maa me. Pay no a ɔde maa me no so, mesan. Bosome baako pay no, ɔde maa no yɛ sɛn? 5 million. 5 million no a ɔde maa me no, madam, me ara na na mesan ma me barima yi sika firi saa bosome no a wɔhyɛɛ aseɛ no mu nyina ɛsan kɔsii saa bosome foforɔ no. Wɔyɛɛ adwuma no wieeɛ a, ɔyɛɛ no ɔse sɛdeɛ papa no si yɛ no, wɔntumi nyɛ adwuma no bio. Enti no, wɔpɛ sɛ wɔba fie, ɛna mese sɛ wɔpɛ. Ne nyinaa yɛ atete. Mepɛ sɛ mehu sɛ Ɛ ɛno a yɛtie ho nsɛm wei no. Mepakyɛw, sɛ wɔ Seesei a. ɔno bɛkasa na wo abɛyi ne ho. Mepakyɛw, mate. Enti deɛn nti na wode no baa? Mepakyɛw, seesei ara no deɛ, mepɛ sɛ ɔhan dan ma me, na me ne nkwadaa no te, firi sɛ seesei baabi a me ne wuiɛ no a me ne me ba bɛtenaa mu no, seesei ɔbaa kuro no so no, menim sɛ me kunu no no. Bible yi, biribiara nni hɔ a me kunu no yɛ ma me ka a wɔtie. Ɔbaa a ɔbɛfa adamfosɛm, ɛnneɛ deɛ me kura no, deɛ wɔnyi no yɛ wɔ hɔ no nyɛ papa. Wo deɛ wontumi nyɛ, wobɛ ne time no, ɛnyɛ so time no kɔ bebree, but sese wo wobɔ wɔ ɛno a woka wo deɛ. Enti me deɛ Bɛrima ne bɛbɛrima deɛ bɛbisa question ma ɔbɛyi ano, bere bi akyire no, yɛnka asɛm no nyɛ mmiɛnsa bi aseɛ. Enti di nti na. Medeɛ madam pakyɛ deɛ mebaeɛ nyinaa ne sɛ wɔmpɛ dan ma me baabi a meteɛ no sɛsɛ yɛtu me ɛna no Nti ne yɛtu wɔ hɔ. Pakyɛw ɛna Ne wɔ no. bɛɛma no a ɛne nani ba madam baako wɔ hɔ efie a yɛte mu no bɛɛma no ne me kɔ wɔ fie hɔ a pa papa bi wɔ hɔ ɔfa ne nneɛma firi me ne fie ne ɔde akɔsi papa no fie ɔfa ne nneɛma firi ne fie ne ɔde akɔsi papa no fie enti mekɔ ada no mekɔ papa no yere ho kɔbusa no sɛ madam Mepakyɛw o, me na mede me kunu aba saa kuro yi so. Efiewura no yere. Mepakyɛw, nyɛ efiewura no Papa yere. no a wo kunu Papa no a me kunu sa nneɛma a ɔkɔsa wɔ no. Nti mekɔ no ɔka kyerɛ sɛ, Madam, mepakyɛw na mede me kunu aba ha. Nanso sɛ me kunu fa ne nneɛma de ba ha a, adeɛ mepakyɛw wobɛtumi bisa no sɛ, ɛdeɛn nti na wo ne wo yere na ɛteɛ na wasesa wo nneɛma aba ha? Nti sɛ wo kunu atwe ne nneɛma akɔgu obi hɔ. Mepakyɛw, wadi nneɛma no pii akɔgu papa no fie. Nti dan a mo mmienu mote mu no. Berɛ a mebaa ha bɛyɛɛ ayi no, mekɔɛ ne wafa safoa, ɔno afa safoa yi nneɛma no. Kɔ papa no fie. Motaa mo aso anaa? Ɛda no. Nso yɛtaa mo nso e. Na maame no se sɛbi wɔmpɛ dede, wɔmpɛ sɛ kyena no problem biaa bɛsi. Enti no yɛmpɛ dan. Na wɔde dan no ma yɛn kwa no sɛbi wɔnya problem wɔ ho. Enti yɛmpɛ dan. Enti mehuu sɛ sɛbi me kunu deɛ ɔyɛ no ɔno ara na ɛsɛ ɔbaa no nso ka kyerɛɛ me sɛ me kunu na ɛkɔɔ. Wo ne no wɔ mma sɛn? Me ne no wɔ mma mmienu. Mma sɛn? Mmienu. Moatena sɛn? Mpakyɛw yɛatena 17 years, baako wɔ 8 years. FM so akoma mu nsɛm dwumadie no ɛno ano ɔsɔ egu so a wotie na mmom no ma menkae wo sɛ ebia wowɔ haw, wowɔ amaneɛ, wowɔ problem bi, ɛɛ wo kunu, wo yere, wo ba, sɔfo bi, ɛɛ mallam bi, kɔmfoɔ bi, occultic, ɛhaw no ɛte sɛn, sɛn na ɛteɛ ankasa, wo nua tutu mmirika ma na ma ɔto na bra Akoma 87.9 FM. Woba a akoma mu nsɛm abadwafoɔ yɛbɛgye w'asɛm no, yɛbɛtra so na yɛbɛdi akyire. Ɛɛm Kwaku yi a yɛde no aba ha yi, wɔse me, mensi hɔ nnɛ nsi hɔ kyena. Nanso so sɛdeɛ yɛsi ne nnipa kasa nti, sɛdeɛ asɛm no si teɛ biara ne nnipa no bo adwo. Wɔse sɛdeɛ mo ne me ka yi deɛ, ɛɛ mɛba. Nti wode bɛrima no akɔ baabi na bɛrima no ɔse o, menkɔ ampa, wankɔ. Wɔbaa no wode no akɔ baabi, menkɔ ampa, wankɔ. Nti asɛm no anwie ka. Wo deɛ bɔ mmɔden ara na fa no bra, na favour ne adom bi nti, yɛne nipa no ka sɛ ɔbɛba ama yɛatena ase na afei yɛatumi apɛ wo haw no ano siberɛ de ama wo. Ɛno nti baabi a wowɔ a wohwɛ yɛn biara, sɛ wohwɛ yɛn wɔ ɛɛ Kings TV, Osei Krom TV, anaa Onua TV, anaasɛ Wɔdɔ TV soɔ, Facebook, YouTube ɛna wohwɛ saa berɛ yi a, bɔ mmɔden ara na ɛbra. Yɛwɔ Asokwa, yɛne Mall ɛna ɛdi nhwɛanimu wɔ Kumase, Asokwa Yɛne Kumasi Mall no na ɛdi nhwɛanimu na mmom sɛ woreba na woyera kwan a, yɛafrɛ producers wɔ 0246 824549, 0246 824549 anaa 055 3672173, 055 3672173 ɛna 0246 903987, 0246 903987. Wofrɛ numbers yi a, Yɛbɛgye wo so na afei yɛakyerɛ wo kwan no. Papa, mmom yɛbɛkɔ. International Power Praise Chapel, Prophet Kingsley Gyamfi Akakye. Prophet Kingsley Gyamfi n'asoɛeɛ ɛna in fact yɛkɔ akɔgye mmoa paa de afiri hɔ. Ɛyɛ spiritual problems nyinara ne hɔ ɛna yɛkɔ akɔgye no. Sɛ wopɛ protection a honhom fam, honam fam a ɛyɛ Prophet Kingsley Gyamfi n'asoɛeɛ. Afei nso sɛ woyare eh, stroke anaa diabetes anaasɛ bi a sɛbi ɛdam anaasɛ bi a wontumi nwo a ne nyinaa ɔbɛbɔ mmɔden ano aboa wo. Problem bi wɔ hɔ a ɛyɛ sunsum mu asɛm. Ɛno na ɔde Bible nokwafo no ɛwɔ mu nkɔ bankum nkɔ nifa sesie na wanya baabi afiri na afei waboa ma ho nnuro. Afei nso wopɛ adwuma wabra wo mfɛfoɔ application letters watwerɛ a wonya mmoa biara bɔ mmɔden paa na kɔ na nasoɛ no ɔmmoa wo na wotumi ɛma wonya adwuma ɛnyɛ. Afei nso wopɛ sɛ wotu kwan ɛkɔ aburokyire wabra visa wonya bi da afei yɛtwa ntoro ato so yɛso akɔbɔ korɔ no wakɔfo obi ba yɛso wɔ ɔbayifo ne nyinara Bible nokwafoɔ no bɛhwehwɛ mu ama wo na afei baabi ɛsɛ sɛ ɔde to no ɔde ato. Sɛ wopɛ adwuma paa na ayɛ anaa wopɛ sɛ w'adwuma nyini from day to day, time to time a, ɛno nso ɛyɛ ɔno no ɛhɔ ɛna ɔma yɛ saa ɛmmoa no. Bɔ mmɔden na kɔ Prophet Kingsley Gyamfi hɔ te sɛ deɛ waba ɛɛ Santase runabout ɛhɔ na ɔdi ne dwuma nyinaa na kura da biara ɛyɛ emergency ɛɛ counseling ɛno ɔhyɛ aseɛ 6 o'clock anɔpa na ɛwie ɛɛ pɔntɔ bɛyɛ 12 2 o'clock, sorry, na wɔbi 2 o'clock. Nti bɔ mmɔden kɔ Wednesday bi. Afei efieda hot prayers and counseling ɛno nso yɛ 9 2 na wɔawie. Sunday anointing service ɛno nso yɛ 9 12 p.m. na ɛno nso wɔawie. Bɔ mmɔden wobɛtumi afɛ Prophet Kingsley Gyamfi ne number yi ɛwɔ 0556 0556 94 94 90 90 87 87 059 059 164 164 9462 9462. Na ne last number 0243 0243 999 999 796. 796. Santase runabout ɔne Unity Oil no wɔ akyire pɛɛ. Ɛno nti bɔ mmɔden a na kɔ Prophet Kingsley Gyamfi hɔ ɛwɔ International Power Praise Chapel, God Bless Herbal Complex. Doctor, doctor, doctor God Bless wakɔkɔfa nnuro paa de aba adwama so yɛ ha nnuro paa bibiduro a yɛde ɛsɛ ekuo ekuo biara nkudaa a ɛtutu sɛ yɛ diabetes kuro anaasɛ ekuo a doctor akoa wa reject for 2 years ni wonya ho aduro ɛwɔ baabi a bra na ɔmo mmɔden a na ɔmoa wo na obetumi aboa wɔyi ne nyinaa de afiri hɔ ama wasum adwo. Afei nso sɛ ɔbɛrima no ntumi nyɛ adwuma wɔ low sperm count, bɔ mmɔden na bra. Asthma bosomi pɛpɛɛpɛ na oyi de afiri hɔ. Wɔni ɛyɛ oya, epilepsy ɛhaw, hernia ɛtwo ɛhaw, gonorrhea kaka, honam ani nsaa ne honam ani yareɛ biara ɔyɛ ho adwuma. Goiter kɔmpɔn so ɛne odi asie, hepatitis B ɛhaw adwene, bɔ mmɔden na bra. Nyinsɛn na apɛ sɛ ɔfa yɛfunu na apɛ sɛ ɔfa ɔne kunu, bɔ mmɔden na bɛfa fɔm. Wɔbɛfa fɔm no pɛ ɔno bɛto wuo so pepa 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 sɛ si yɛ yi na afei ɛba no ba asabra ɛha ɔba ama ne nyini mu ayɛ basa. Bra na ɔmfa aduro ɛnsɔw na onyini nyinaa ɛfimfiri hɔ ma wo. Nyame nhyira papaapa. God Bless Herbal Complex wɔ Asokwa wɔde Presbyterian Church no ɛna di nhwɛ no mu ɛnkan dansoma na hɔ no wɔwɔ. Frɛ 0243 0243 641 641 860 860 0277 0277 744 744 434 434 050 050 88 88 50 50 293. 293. Sister Hetty Frepɔ maame meka sɛ hɛ wadua de mu yi akyerɛ sɛ wɔtie akoma mu nsɛm dwumadie live. Sister Hetty Henry menim sɛ ne ho yɛ yie paa. Mavic ɛne ne kuru Mr Bosompem ɛwɔ Germany sɛ meka sɛ wɔn nso etie Growfine Herbal Tonic. Mogyaduro papapa ɔsɛ mogyaduro mu super ɛna yɛde brɛ wo no. Mogyaduro wei deɛ kyɛ sɛ sɛ walusu appetite, wontumi ne di a wontumi nte bɛyi, wontumi nte bi ntoma a ɛyɛ Growfine Herbal Tonic no ɛno na ɛbɛtumi aboa wo. Afei bɔ mmɔden sɛ wo nsa yɛ titiritii a wo nan ne wo nsa nyinara wosɔre anɔpa a wotumi sɛ wapere wapɔ no wapɔ so ɛdu anadwo nso a wontumi nna ɛ o menstrual ɛ ɛ problem no amanneɛ na wohunu menstruation no ɛmma yie. Afei deɛ ɛbɛba so a wobili saa mogya tum saa te sɛdeɛ sɛbi biribi ɛhaw no, bɔ mmɔden ara na bra na bɛgye mogya duro no bi wonom a ɛyɛ nwu adwuma. Afei nso sɛ wo wokɔ mfikyiri a wote yaw paa ne nyinara Dr. Grofine akɔfa Grofine tonic ɛde aba a ɛboa ɛma ɛwɔ saa kwan so sɛdeɛ aduro no ano nam nti yɛsɛ bɔ mmɔden ara sɛ wo nyina wontumi mfa saa aduro bi. Afei vitamins ahodoɔ bi a ɛwɔ Grofine mogyaduro no biara wo nsa bɛtumi aka. Sɛ wonom mogyaduro no nso a ɛsan bɔ nipadua no ho ban afiri nneɛma nketenkete ne nneɛma bi a ɛbɛtumi aha nipadua nti kɔgye Grofine mogyaduro no bi. Wobɛnya bi wɔ Missy Eba, Kɔlena Keba, Ashton Room, Smart Ebo, Boase, Fred Mensa Eba, Apidan, Pure Leaf, Chemical ne Herbal Shop mu. Mesɛ wada. Sɛ wohu sɛ yɛ kaa no ɛnam ne ɛpae Growth ne odin dɛ bɔ mmɔden ne gyina ne tɔ bi. Digital Herbal Clinic foɔ wɔ Kumasi Amakom Runabout, ɔbɛn Bank of Africa frɛ 0244 0244 59 59 65 65 32 32 0244 0244 59 59 65 65 32. 32. Marco, so I was say I think you need to meet both mothers, Francis Weje Germany, this sort of say. Ɛwɔ sɛ yɛhyia awofoɔ no mmienu, Afia ne ne kunu, ne maame nom, na kyerɛ sɛ yɛne wɔn kasa paa, ɛsiane sɛ wɔgye di sɛ Afia ɔda so dɔ ne kunu. Danny Herbal and Trading Center ne wɔn de Danny Herbal Mixture aba. Adwuma bɛn na ɛbɔ? Danny Herbal Mixture no deɛ, in fact, malaria, fever, typhoid, jaundice, general body weakness ne nyinaa no ɛyɛ ho adwuma. O joint no sɛ wowɔ ɔhaw asɛ wote yaw a, ne nyinaa ɛbɛyɛ ho adwuma kamakama deɛ. Okay, Danny Tone Herbal Mixture. Danny Tone nso ɛbɛ take care of menstrual pains ahodoɔ nyinaa, menstrual disorders. Afei ɛma wo appetite no ɛkɔ soro. Wɔyi so blood nso a, ɛboa wo paa. Nsa so ɛna Danny Natural Herbal Capsule. Danny Natural Herbal Capsule no yɛ mmarima nko a waist pains wontumi mmɔ adwuma yi a, ɛbɛboa wo paa di akanyina mu. Na Danny Herbal Ointment. Sɛ wo nipadua no nyinaa ɛyɛ wo ya, woayɛ mmerɛ, woapɔ no apɔ so a, wohia Danny Herbal Ointment. Danny Prostate O Capsules. Prostate O no yɛ o ɛyɛ prostate, ɛyɛ ho adwuma. Sɛ wodwo nso wotumi sɛ wo bɛma ɛyɛ wo ya, ɛno na wobɛtumi aboa wo. Afei wotumi sɛ wodwo nso wobɛnom hyehyew ne nyinaa, wobɛyɛ ho adwuma na ɔtumi aboa wo. Hyɛ ne so ma me sɛ saa mmerɛ yi ɔpemfoɔ deɛ ɔma abɔfra ne foɔ ne mu mfeɛ nkora wontumi nnom bi. Na wobɛhunu Danny Herbal and Trading Center ɛwɔ Ashtown Mmrom. Yɛne Danny Farmer na ɛbɔ fipam. Frɛ 0244 0244 344 344 651 651 ɛna 027 027 33 33 92 92 877. 877. Ɛyɛ Zet Natural Mineral Water. Nsu papapaa yɛde aba adwama so no, nsuo wei na obiara ɛgye bi yɛ kora no biara na yɛnom nsuo a nka biara ni akyire. Nsuo bi wɔ a wode gu mu na wobɛte kwa na yɛ sɛ biribi atɔ mu no, ɛwɔ deɛ ɛnte saa. Adwabuo biara, sɛ ɛyɛ ayie, sɛ ɛyɛ party, sɛ ɛyɛ wedding, ɛno na yɛkyɛ no aseɛ. Mmɔ mmɔden, obibini black man de aba adwaman so a ɔde ɛbrɛ nipa bibire bia. Nsuo deɛ ɛyɛ nkwa, water is life. Bɔ mmɔden ne kɔgye bi na fa serve wɔ ahohoɔ. Wopɛ sɛ wotu no dodoɔ nso tɔn a, akwanya ɛwɔ hɔ. Wobɛtumi afrɛ no wɔ saa numbers yi: 0244 0244 62 62 02 02 94 94 020 020 81 81 83 83 018. 018. Ɛyɛ Saviour Foods. Dr. Saviour akɔ akɔfa aduane nnuro de aba adwuma nso. Obi wɔ hɔ a osuro paneɛ bɔ, obi wɔ hɔ a osuro adwuma ɛnnom nti ontumi ɛnnom. Na Saviour ɛde nnuro aduane aba dwa so a saa yɛ nnuro ɛsa yareɛ bi te sɛ diabetes, ulcer, omini mu awo. Afei anadwo woda wontumi nna, ohonam nyinaa etutu, w'ani ehunu adeɛ papa wontumi, bɛrima no ntumi mmɔ adwuma yie, constipation akye wo nsa ne wo nan nyinaa wo so kyɛkyɛkyɛkyɛ. Ɛyɛ aduro wei na wobɛkɔ akɔgye bi ama saa yɛ aduro aduane nti ɛboa yɛn paa. Mr. Wada kɔ Dr. Saviour ka kyerɛ kɔgye Saviour Foods no bi. Frɛ no wɔ 0577 0577 201 201 495 495 0577 0577 201 201 495. 495. Ɛyɛ Tom Vita. Tom Vita for breakfast. Ɛsɛ wei deɛ anɔpa obiara noa obiara edie Tom Vita ɛboa papapa na ɔmba 5 minutes pɛpɛ wodi ara ne nsuo hyɛ no wodi ara si so na akyɛ sɛ ahiti kama. 5 minutes pɛpɛ na ayɛ, food is ready. Nutrition biara nipadua no hia bia ebi wɔ mu bi. Sugar no nso ɛyɛ less nti wobɛtumi de foforɔ agu mu. Sɛ wopɛ sɛ woma sugar no dɔɔso a, wobɛtumi foforɔ na wode milk awɔ no breakfast no wawie. The energy plus 18 minerals ɛwɔ mu, vitamins nyinaa, zinc, folic acid, calcium, iron, vitamin A, B, K, S ne nyinaa ɛwɔ mu bi. Ɛsɛ boost immune system no ɛma abusua no nyinaa. Bɔ mmɔden na kɔkɔ gye bi. Sɛ wo ba no de ɛyɛ Tom Vita no bi a wotu nsampa wɔwɔ wɔde yie pa, ɔyɛ intelligent. Frɛ 0542 0542 0540 0540 12 12 80 80 01 01. 0540 0540 12 12 80 80 01. 01. Tom Vita wɔ se ɛ wɔ ɔno nso ɛ ɛ ɛ ahyɛ aseɛ kɛkɛ. Ɔsɛ ɔno nso nsuo nsuhye kɛkɛ, wɔn nsuohyɛ kɛkɛ. Tom Vita wowɔ no nsuohyɛ na sɛ wo na wo korɔ. Na Agent Avenue Ventures nso mekafoɔ no deɛ ma ɔwie deɛ meka nyinaa no sɛ Agent Avenue Ventures deɛ bi a wɔnom tɔ agyapadeɛ san to agyapadeɛ. Wowɔ fie na wopɛ sɛ wotɔn, wowɔ asase wopɛ sɛ ɔtɔn wo a, ɛyɛ fa Agent Avenue Ventures bɛba abɛtɔ de ama wo. Ɛno akyi no, yɛwɔ furnished house hɔ yɛ a yɛtɔ wɔ, yɛwɔ complete house hɔ dan a yɛnsi nwieɛ, deɛ aduru lintel, deɛ aduru foundation stage ne nyinaa no yɛwɔ bi. Yɛwɔ asase yɛntam a yɛtɔn, ɛne ɛwɔ kakra bi a wobɛtɔ na afei wo ne w'abusua si dan si so akɔtena mu. Hyɛ no nso ma me sɛ efie no wɔ nsase no wɔ nua. Manso bia ɛna so, abrokyirefoɔ, henefoɔ, mo a mopɛ nsase, mo a mopɛ fie atɔ, ɛma momfa mfa yɛn akyi, mommra Urgent Avenue Ventures na yɛmmoa mo saa kwan no so. Wo sika nwie mu due koraa, wo deɛ kakra bi a ɛwɔ bɔtɔ mu fa ma yɛn, yɛbɛgye na kyerɛ sɛ ɛ, yɛ, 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 yɛadɛn agyapadeɛ no ama na watuatua deɛ aka no nyinaa nkakra nkakra. Wobɛbu ani tɔtorɔ na watua awie na nso ayɛ agyapadeɛ wura. Ebu kurom adeɛ bɛba Ahonkyere Atesema Nsesa Ntaase Buadi Mampɔnten Dumanafo Aduotia Ahemman Mpobi Adweso Sianimpɔn Ahenema Kɔkɔben Pɛkyekyɛ Dada Kwame na wobɛhunu Urgent Avenue Ventures yɛwɔ Buokrom Estate A-Line Abase Frɛ 0551 0551 21 21 91 91 93 93 0551 0551 21 21 91 91 93 93 Yɛbɛgye wo so. Yɛnkɔ ahoma no so na yɛn yɛne ɔfrɛfoɔ di nkan ni nkɔmmɔ. Yɛwie a, yɛbɛsan atoa so. Hello, wo din ne baabi afrɛ firi? Hello. Hello, ma. Wo din ne baabi afrɛ firi? Adwuma pa da ase. Na mo ti sɛ. Nyame adom yɛn kɔ ɛ. Ah, me eh wo nua bɛma ɛsɛ na wɔyɛ obi sɛ yɛn ma me ti na yɛn na meka ne sɛ ne nua bɛyɛ ɔkasa sisi a wasɛm ɔka ne sɛ so papapapapapa ma nkyɛn mmienu ɔbɛm ɛnna yɛbisa ne nua baa no wɔsɛ ɔpɛ bɛrima wɔsɛ ɛkyɛ ɛnɛ yɛbisa na wɔsɛ ɛkyerɛ ntɛm ɛba yi a nkyɛn no ɔmo fam na mo mmienu no yɛne awofoɔ no kasa in fact adeɛ me nua bɛrima no ka kyerɛ me nua baa no maame no wanyɛ adeɛ kɔkɔ wate saa bi bɛtɛ sɛ ɛde bɛyɛ ɔbaa ho adeɛ de nka bɛkɔ akɔyɛ akokɔ ho adeɛ ah sɛdeɛ yɛ nua baa no ka no atu akɔkuo ka ma ne maame no ka no ɔno akɔkɔ maame no sɛ maame no yɛ obi na ɔsɛ sɛ ɔbɛyɛ no ho adeɛ a wɔne ɛsɛ ɔno ɔyɛ anyɛ adeɛ ɔmo fa kyɛ no mu sese maa na ɔmo tena tena ɛsɛ ɔno ɔmo kɔ mu. Nyame ɔnhyira wo papaapa. Hello, wo din ne baabi afrɛ firi? Wantumi anyina so. Ɛyɛ Bentec o, Bentec. Bentec Connect Ventures. Ɛyɛ mekamfo wɔn de ama wate. Woyɛ sukuuni anaasɛ woyɛ odwumayɛni anaa ankorankoran. Anyɛ bia no wopɛ laptop yi a ne boɔ no da fam nanso so ɛyɛ papapa atɔdeɛ a ɛneɛ Bentec Connect Ventures Ɛna na awie mɛkamfo wɔnom de ama wɔ tutu mirika ma na mɔto yɛ laptops no deɛ onua bra wo deɛ bra na bɛhwɛ abɛɛfo laptops ɛne akɔ akɔfa ɛde abɛgu Bɛntɛ Connect Ventures nanso ne boɔ no ɛwɔ fam na ɛno nti tutu mirika ɛna bra na ɛbɛgye wo deɛ yɛwɔ a new and home use laptops nyinaa hɔ dual core laptops core i3 laptops ɛɛ wei nso yɛ dɛn ɛɛ quad core ɛneɛ quad core eh, laptops no ne nyinaa nso ebi ɛwɔ yɛsan repair laptops ne yɛafix laptops ne asɛe ne nyinaa ɛno nti he bɔ mmɔden asɛ wuwu screen no ɛna adwidwa a wodeɛ bra Bɛntɛ Connect Ventures na kyerɛ sɛ yɛhwɛ na yɛsiesie ɛma wobɛhunu Bɛntɛ ɛwɔ Adum PZ yɛbɛn Asɛmpa Pharmacy Frɛ 0540 36 36 0540 0540 36 36 83 83 62 62 0540 0540 36 36 83 83 62 62. Na Charlie Travel Consult nso bɛkafo wɔn deɛ ma I believe I can fly yɛde wo bɛfrɛ akɔ UK USA Turkey Dubai eh, Canada USA eh, Europe Ukraine wopɛ sɛ wokɔsua deɛ hɔ o yɛde wo bɛkɔ hɔ dodo eh, Schengen visa yɛbɛma obi eh, wohia mmoa a ɛdeɛ mmoa na ahia wo deɛ yɛbɛma obi dodo ɛno nti eh, sɛ wohia sɛ yɛma Canada working eh, permit visa no a ɛno nso wodeɛ bra ne bɛhu Charlotte eh, travel consult na akwantue pa deɛ hey, na sɛ wɔbi bɛba nso bɛsi ka sɛ ɔde mbɛtu kwa wɔgye me sika di wɔde mbɛtu kwa gye me sika di sɛ ne nyinaa no toɔ bɛtwa a na kyerɛ sɛ Charlotte travel consult Wɔn ɛhɔ na ɛwɔ sɛ yɛtumi korɔ. Biribiara mu wɔn bɛboa wo yie papaapa. Ɛno nti bɔ mmɔden ara na bra. Wo deɛ wopɛ sɛ wokɔtɔ wɔ Dubai October bosome yi mu a, Dubai ne Egypt Christmas bosome yi mu yɛde wo bɛkɔ dodo. Ɛno nti wo deɛ bɔ mmɔden ara na bra na biribiara bɛtumi akɔ yie de ama wo. Dubai tour no wobɛtumi akɔ wɔn nkurokuro ahodoɔ pii sɛ nkuro no a ɛwɔ Desert Safari ɛna afei deɛ aka wɔn a wɔakɔ hɔ no Edin wei deɛ agye sɛ mesrɛ da sua. Juma, Jumeirah ne beach hɔ no, Dubai city tour ne ɛhɔ nyinaa no, oh, yɛde wobɛkɔ. Ɛno nti wo deɛ frɛ yɛn, Jali Travel Consult, yɛwɔ Atonsu ɛserɛ so high tension hɔ a. Papa frɛ 0542 0542 96 96 15 15 79 79 0542 0542 96 96 15 15 79 79. Yɛbɛgye wo so. Hello. Hello. Wa aha ɔnkasa ogyina so so ɔnkasa. Hello, wodi ne baabi afɛfiri. Hello. Wodi ne baabi afɛfiri. But good afternoon. Yɛnkɔ. Hello, mi pakyɛ yɛn kasa wae. Mpakyɛ good afternoon. Good afternoon, yɛ tie o. Ah, na mi se nkɔmɔ bi na mo bɔ wɔ TV ni so ɛ ɛ ɛ m'ani agye kakra. Yɛ yɛ tie wa bi kyerɛ. Obi ne ne yere a mo se obi ne ne yere like ɔmo wɔ hɔ na. Hello. Ɛ mi wura. Mejo so. Ajampɔ brɔfi o baako ma we. Ajampɔ yɛn kɔ yi. Mi a bɔ fa se bɛɛ fia o. Aha dabere wa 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 te wa te pere kutɔ wa te bi na wɔwie na mi ti kyerɛ ɔbaa mi bi. Bi ka sɛ ɔbɛ bu ate. Aha na ɔbaa kɔ fia o zere. Kakra brɔfi mi ka ne sɛ yɛ bɛ sere wɔm. Yɛ wia so kɔ awale a ɛwɔ sɛ o bu adeɛ. Na wo bɛrima me boyfriend sɛ mesi bu me nhyere ho paa baasi bee wɔ dua kwanta ɛna wɔ baa nso wɔ adwesa bɛntuo macha post ebu a mede bu wɔn ne bu a wɔn nso bu mi no ɛ ɛ ɛtɔ wɔ yɛn ntɛm na wokɔ wɔn sɛ wode wode bɛyɛ mpɔnkye ho adeɛ a ɛne bɛrima no mesɛ sɛ sɛ ofiri hɔ a wɔ wokɔ bɛyɛ nka mpɔnkye na wɔwɔ ɔkɔdi wɔn ade makra wo. Example wobɛhwɛ yi wate ɛha yɛnya so ɛha ɔno nso ntumi nyina so. Hello, wodi ne baabi afrɛfiri? Hello, wodi ne baabi afrɛfiri? Amubate o, mefiri yi kuma se. Ɛɛ, kɔdeɛ, kɔdeɛ, mate bi nyina ne bi ano ɔkɔsan. Hello. Mepakyɛ me tie yɛn kɔ. Mepakyɛ yɛ bɛyi bɛrima ne ka ne nyinaa nso ɔwa ne yɛ ne ka ne sɛ ne nyinaa sɛ bɛrima ne ka sɛ wohwɛ abayɛ 32 years a ɔnyinam ɔsɛm sɛ deɛ 32 years kyerɛ sɛ ne nyinaa no ahokyerɛ ne nyinaa no na ne maa no ɛnyɛ yi deɛ bɛrima no ɔgya nkwa no di ne nyinaa no so a akɔrɔ no na brɛ ne ho saa ɔtene yɛ ɔtene yɛ yɛ ɛnɛ deɛ ka gya na ne nyinaa no di n'anim sɛ akɔrɔ no ɔbrɛ. Nti mesrɛ mo sɛ bi na frɛ me sɛ memfa nto onua pii bi na ne nua no ɛna odi m'akyi memfa nto onua hɔ no me ne ɔmo na ɛwɔ saa baabi a ɛteɛ yi ɛdan no a wɔte no bɛma no wɔn dan ama ɔbaa no obi bɛpɛɛpɛɛ no akoa no ti no a ɛna na akɔtena hɔ no na wɔyɛ saa deɛ no nti mepa mo kyɛw monhwɛ na monka nwie ma ne nua na sɛ biribi na wɔbɛgye ama akoa no a magye ama no bɛrima no maame no ɔmpɛ ne nua no asɛm. Nyame ɔnhyira wo papaapa ɛhɛ ɔno nso antumi anyina so ɛlɛ wodi ne baabi afrɛfiri. Maame ma dwe. Me gye osu me wura. Mosquito nim dodo atwuma ngo deɛ gyama me. Yo, yɛn kɔ. Na nsɛm bi wɔ hɔ a ɛha me. Ɛno a ababaawa no bɛtena hɔ, nsɛm a na wɔka no, na ama m'adwene mu ayɛ me bebree. Ɛka sɛ ne deɛ no yɛ dɛ. Na ɛnnɛ, bɛrima no abɛkyerɛ sɛ ababaawa no deɛ no a ɔbɛkaeɛ no, ɛyɛ turodoo a asikyire yɛ dɛ wom. Deɛ ɛbɛkyerɛ yɛ maame binom wɔ hɔ a, yɛ saa asɛm wei to mo na sɛ mobɛtumi ama pɛpɛɛpɛ yɛ ayɛ atɔ yi a yɛ pɛ. Like ɛka sɛ maame no bi wɔ hɔ a wɔn kasa a wɔn kasa kotodwe mu. Ɛka sɛ adwene no a wɔn de tete nkwadaa no wɔ asaseɛ no ayera. So abranteɛ wanyini ama wɔn nsa nom wii ɛno a wɔn yɛ frɛ wo a wɔkasa wose wɔyere kɔ nom wii nom mmerɛ ko a ɛnto fa wogu wɔ pɛ n'anim ase na wogu n'anim ase akɔsi da bɛn na wonim sɛ animguase na wogu no no ɛka wo ma no bɛma yɛbɛserɛ wo kasa dwenem na gya kotodwe no a wokasa mu no woyɛ bɛrima enti yɛ sɛ wokasa a woma nyansa no ɛdɔɔso ɛfiri gyimii no. Nyame nhyira wo papaapa. Hello, wo din ne baabi afrɛfrɛ? Pastor, good afternoon. Good afternoon. I'm happy anniversary. And thank you, thank you, thank you. Náà kò wá ní tíwájú ọmọ ní màá fún àwọn ọmọ ẹ̀ wà wà ní ìlú báyìí. Amen. Awadeɛ deɛ yɛ nnipa mmienu, nteaseɛ na mo nyinaa mo atena aka abom ayɛ baako ahwɛ nkwadaa no. Na afei wei maame te sei, wei maame te sei deɛ ɛmmoa. Na afei yɛ deɛ yɛnim sɛ mode asɛm ba mo hɔ a, deɛ ɛteɛ biara mobɛma no ayɛ mpo na biribiara atotɔ yie. Nti yɛsrɛ mo monhwɛ na monka na biribiara ntɔ yie. Nyame ɔnhyira wo papaapa. Hello, wo din ne baabi afrɛ firi? Me nua ba. Me nua ba ma. Papa sani ma so wɔ Asante Mampong Kofi ase North Anchorage. Yɛn kɔ yi. Yɛ me nua ba ma me ɛmɔ ma ba so dwumadi a mo di ɛsɔ ani fa ɔyɛ obi di a na adeɛ yɛ taxi driver ma me kyia no ɔba abɛsen kɔ. Me nua ba ɛɛ me deɛ me nua ba no deɛ me ka kyɛ no me deɛ me kɔ obi tie mi a kò ntie deɛ ɔmaame ka bɛɛma yi wo ne na kyerɛ 70 good years. Wɔwɔ ade papa bi de bɛma wo a, anka ne nkyɛ 70 years ko ayɛ biribi papa de ama wo. Ɛna ɔsan wɔnya sika nso a, bia baa nsa ne nneɛma bi na wɔyɛ. Nti me nua baa no nso ɔbɛtie me bia asɛm kɔ a ɔbusa sɛ bɛrima ɔno ɔda so dɔ no. Wɔn ntumi nka kyerɛ sɛ daabi. Kyɛ sɛ ɔda so dɔ bɛrima no. Enti me mehu sɛ me nuabaa no, sɛ bɛrima na ɔkɔ so dɔ no a, ɔmaame se ne nsa nni mu, ɔpapa nso ne nsa nni mu a, awadeɛ a wokɔ abusuafoɔ nso wɔn nsa nnim deɛ, wokɔ a megye di sɛ mmoa. Enti me nuabaa no, ɔntie n'awofoɔ no, na ɔntwe ne ho mfiri bɛrima no nkyɛn. Mede ase, me nuabaa. Nyame nhyira wo papaapa yɛmfa deɛ otwa toɔ koraa hello wo din ne baabi a wofrɛ firi. Naaso, Naaso, good afternoon. Good afternoon. Mpasɛ nkasa firi Kenya ase. Okay. Maako, mene okuro no mo bɔ adwuma paa, mo bɔ adwuma. Nti me radio no wɔsɛ no akoma se akoma FM amma kwa. Wei na sɛ sɛ Paul amma ntɛm sɔre a wɔsɛ adikanfoɔ. Kɔndɛm mesia wo ɔne Mr. Akua. Adwuma a mobɔ no monkɔ so ara mmɔ na mo mo sa tie deɛ menim sɛ ɛde nkunimdie bɛbrɛ ɔman Ghana. Marko, wei mɛ mɛkasa kakra de mɛfrɛ maame no, ɔbaa no maame sɛ wɔnyina aboterɛ. Na sɛbi akoma mu nsɛm deɛ Marko ne kɔndɛm mo ara mo na mo na mo na mo akoma mu nsɛm sɛ mobɛka biara mo nso na ɛmfa nkunimdie de ɛmmrɛ warefoɔ. Ɛnyina matena ase. Yɛn nso yɛda ase papaapa na mmom no eh, mebisa sɛ wowɔ haw, wowɔ amaneɛ, wowɔ problem, w'awareɛ, wo kunu, eh, wo yere anaa anaasɛ wo papa bi, ɛyɛ ɔsɔfoɔ bi, ɛyɛ kɔmfoɔ bi, ɛyɛ mallam bi, eh, bi a wowɔ su bi mu ɛna nnɛ yi eh, w'ani nye ho, wopɛ sɛ wogya, yɛbɔ mmɔden ne fa bra akoma mu nsɛm dwumadie so. Yɛwɔ Asokwa, yɛne mall no na ɛdi nhwɛanimu, Kumasi mall na ɛdi nhwɛanimu, nti woreba na woyera kwane a, Frɛ me producers wɔ 0246 824549, 0246 824549, 055 3672173, 055 3672173 ɛna 0246 903987, 0246 90 3987 Wofrɛ numbers yi a, yɛbɛgye wo so ne akyerɛ wo kwan. Sister Etty Frimpong maame wɔ Henry maame ɔse gye wo tuu. Sister Etty gye wo tuu wate. Yɛnkɔ yi na yɛnkɔ twetwe apɔmuden nkɔmmɔ. Yɛwie a dwumadie no yɛtoa so na yɛatoa so de ama mo. Me nuabaa fɛfɛ ɛɛm mmemme ha. Ɔbaa pa bɔkɔ deɛ yɛda nyame ase a ɛwɔ wo t-shirt yi fata.